Yeremia, Yeremia ti baako. Hilkia ba Yeremia a ɔfiri asɔfoɔ a wɔwɔ Anatot, Benyamin asase soɔ no mu no nsɛm nie. Ɔno na Awurade asɛm baa ne nkyɛn Yudahene Yosia a ɔyɛ Amon ba berɛ soɔ, n'ahennie afe a ɛtɔ so 13 mu. Na ɛbaa Yudahene Yehoiakim a ɔyɛ Yosia ba berɛ so nso, de besii Yudahene Sedekia a ɔyɛ Yosia ba afe a ɛtɔ so 11 awieeɛ, de besii Yerusalem tuo a wotuu wɔn kɔeɛ, bosome a ɛtɔ so num mu no so. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Minnya menwonoo wo ɔyafunu mu no, na minim wo. Na wunnya mfirii adi mfirii awotwaa mu no na metee wo ho misii wo odiyifoɔ memaa amanaman. Ɛnna mekaa sɛ, Ao, Awurade Nyankopɔn, hwɛ, minnim kasa na meyɛ abofra. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ. Nka sɛ, 'Meyɛ abofra, na mmom baabiara a mɛsoma woɔ no, kɔ, na asɛm biara a mɛka woɔ no, ka. Nsuro wɔn anim, na wo deɛ, mɛdi w'akyi, na mayi wo. Awurade asɛm nie. Na Awurade tenee ne nsa maa no kaa m'ano. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ. Hwɛ, mede me nsɛm mahyɛ w'anomu. Hwɛ, ɛnnɛ da yi mede wo asi amanaman so ne ahennie hodoɔ so, na woatutu na woabubu, na woasɛe na woadwiri, na woasi na woatɛ nso. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Yeremia, ɛdeɛn na wohunu? Na mese, Sorɔno kanyan abaa bi na mehunu yi. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ. Ampa, woahunu, na merekanyan me ho m'asɛm ho, na mayɔ. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn ne mprenu so sɛ. Ɛdeɛn na wohunu? Na mese, Ɛsɛn a tutuo retu wɔ mu na mehunu, na epue atifi fam. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ. Atifi fam nso na adebɔne bɛfiri aba asase no sofoɔ nyinaa soɔ. Na hwɛ, mɛfrɛ atifi fam ahennie mmusua nyinaa. Awurade asɛm nie. Na wɔn nyinaa aba de wɔn adwa abɛsisi Yerusalem apono akɛseɛ ano, ne n'afasuo nyinaa ho ahyia, ne Yuda nkuro nyinaa ho, na mabu wɔn wɔn bɔne nyinaa ho atɛn, sɛ wɔagya me, na wɔhye aduhwam ma anyame foforɔ, na wɔkoto sɔre wɔn nsa ano adwuma. Enti wo deɛ, bɔ w'asene, na sɔre ka deɛ mɛhyɛ woɔ nyinaa kyerɛ wɔn. Mma wo ho mmpopo wɔ wɔn anim, na mamma wo ho ampopo wɔ wɔn anim. Na me deɛ, hwɛ, ɛnnɛ mede wo mayɛ kuro a ɛyɛ den ne dadeɛ dum ne kɔbere afasuo atia asase nyinaa, Yuda ahemfo, wɔn asafohene, wɔn asɔfoɔ, ne asase no so nkurɔfoɔ. Na ɔne wo bɛdi ako, nanso ɔrentumi wo, ɛfiri sɛ medi w'akyi. Awurade asɛm nie. Na mɛgye wo. Yeremia ti mmienu. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Kɔ na kɔpae gu Yerusalem asom sɛ, 'Sɛ Awurade seɛ nie. Mekae wo mmabaaberɛ mu adɔeɛ, w'ayeforɔ berɛ mu dɔ no, m'akyiri a wodiiɛ wɔ serɛ soɔ, asase a wɔnnua so adeɛ no so mema wo. Israel, yɛ kronkron ma Awurade, ɛyɛ ne nnɔbaeɛ mu aduanekan. Wɔn a wɔbɛfa no adie nyinaa bɛdi soo, adebɔne bɛba wɔn so. Awurade asɛm nie. Muntie Awurade asɛm, Yakob fie ne Israel fie mmusua nyinaa. Sɛ Awurade seɛ nie, Bɔne bɛn na mo agyanom hunuu no me ho a enti wofirii me ho kɔɔ akyirikyiri na wokodii ahuhude akyi na wɔadanedane hunu yi? Na wɔanka sɛ, 'Awurade wɔ he, deɛ oyii yɛn firii Misraim asase soɔ, na ɔmaa yɛfaa serɛ soɔ, nkyɛkyerɛ ne amena asase soɔ, pɛsɛɛyɛ ne esum kabii asase soɔ, asase a obi mfa soɔ na onipa bi nte hɔ soɔ no? Na mede mo mebaa turo asase so, sɛ munni ɛso aba ne ɛso nnepa, na mobae. Na mobeguu m'asase ho fi, na mode m'agyapadeɛ yɛɛ akyiwadeɛ. Asɔfoɔ no anka sɛ, 'Ɛhe na Awurade wɔ? Na mmaratwerɛfoɔ no anhu me, na ahwɛfoɔ no afom me, na adiyifoɔ no nam Baal so hyɛɛ nkɔm, na wɔdii nneɛma a ɛho nni mfasoɔ akyi. Enti me ne mo da so ham. Awurade asɛm nie. Na me ne mo mma mma bɛham. Na montwam nkɔ Kitifoɔ nsupɔ so nkɔhwɛ, na monsoma nkɔ Kedar nkɔpeepee mu yie, na monhwɛ sɛ adeɛ a ɛte sɛ yie aba pɛn anaa. Ɔman bi asakyera wɔn anyame? Nso wɔn mpo deɛ, wɔnyɛ anyame. Na me man de n'animuonyam asesa deɛ ɛho nni mfasoɔ. Momma yei nyɛ mo nwanwa, ɔsoro, ahodwirie ne nketenkete nkuta mo. Awurade asɛm nie. Na bɔne mmienu na me man ayɛ, Wɔagya me a meyɛ nkwa asutire no, sɛ wɔrekɔbɔre mmura a apaapae a ɛntumi nnyina nsuo. Israel yɛ akoa anaa efienipa? Adɛn nti na wadane fomfa adeɛ yi? Gyataburuwa bobom, na wɔpɔ so wɔ ne so, na wɔayɛ n'asase amamfõ, wɔahyehye ne nkuro, na obi nte mu. Memfis ne Tapanhes mma nso bɛma wo mpampam apa. Ɛnyɛ ɛno na ɛyɛɛ wo saa, sɛ wugyaa Awurade wo Nyankopɔn, bere a wɔde wo nam ɔkwan no soɔ no? Na afei ɛdeɛn na wobɛnya no Misraim kuro mu a enti worekɔ akɔnom Nile mu nsuo yi? Anaa ɛdeɛn na wobɛnya no Asiria kuro mu a enti worekɔ akɔnom Eufrate mu nsuo yi? Wo bɔne bɛtwe w'aso, na wo nsaneakyire atwi w'anim. Na hunu na hwɛ gya a wugyaa Awurade wo Nyankopɔn, ne me ho hu a wunnie no mu bɔne ne awerɛhoɔ. Awurade, Asafo Awurade asɛm nie. Na mifiri teteete na mibubuu wo konnua tetee wo nkyehoma mu, na wokaa sɛ, 'Merensom, efisɛ nkokoɔ a ɛkorɔn nyinaa so ne nnua frɔmfrɔm nyinaa ase na woda bɔ adwaman. Na me deɛ, matɛ wo bobe pa, wofiri deɛ ɛyɛ nko ara mu, na ɛyɛɛ dɛn na woadane me amannɔne bobe nhoma yi? Na sɛ wode dɔw dware, na wofa samina ma no dɔɔso a, w'amumuyɛ yɛ m'anim nkekaeɛ ara. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛyɛ dɛn na woka sɛ, 'Me ho nguu fi, Baalim akyiri nso minnii'? Hwɛ wo kwan bɔnhwa no mu, hunu deɛ woayɔ, yoma bereɛ a wagyigya a ɔkontonkonton ne kwan. Ha mu afunumu a ɛserɛ so akokwa no a ne kra akɔnnɔ mu ɔsɔ mframa no, hwan na obesianka no? Wɔn a wɔhwehwɛ no nyinaa remmrɛ, ne bosome mu na wohu no. Kata wo nan ano, na anna hɔ ne wo mene nso, na sukɔm anne wo. Na wo deɛ, wokaa sɛ, 'Ɔkwa! Dabi, na mepɛ ananafoɔ, na wɔn akyiri na medie. Sɛdeɛ wɔkyere owifoɔ a n'ani wuo no, saa na Israel fie ani awuo, wɔn, wɔn ahemfo, wɔn asafohene ne wɔn asɔfoɔ ne wɔn adiyifoɔ a wɔka kyerɛ dua sɛ, 'M'agya ne wo, ne ɔboɔ nso sɛ, Wo na wowoo me no. Ɛfiri sɛ wɔadanedane wɔn akyiri akyerɛ me, na ɛnyɛ wɔn anim, na wɔn amanehunu berɛ mu deɛ, wɔka sɛ, Sɔre na gye yɛn! Na ɛhe na w'anyame a woyɔ faeɛ no wɔ? Ma wɔnsɔre, sɛ wɔbɛgye wo w'amanehunu berɛ mu anaa? Na sɛdeɛ wo nkuro dodoɔ teɛ no, saa ara na w'anyame dodoɔ teɛ, O Yuda. Ɛdeɛn nti na mo ne me ham ara? Mo nyinaa moafomfom me. Awurade asɛm nie. Kwa ara kwa na mede adeɛ bobɔɔ mo mma, wɔanyɛ atenetene. Mo afena akunkum mo adiyifoɔ sɛ gyata a ɔsɛe adeɛ. Mo nnɛmma, monhwɛ Awurade asɛm. Madane Israel ɛserɛ so anaa asase a aduru sum kabii. Ɛdeɛn nti na me man ka sɛ, Yɛato yɛn ho sraha, yɛremma wo nkyɛn bio. Ababaa werɛ bɛfiri n'ahyehyɛdeɛ, ayeforɔ werɛ bɛfiri n'abɔsoɔ, nanso me man deɛ, wɔn werɛ afiri me nna a ɔntumi nkan. Hwɛ sɛdeɛ wosiesie wo kwan de pɛ adɔfoɔ! Ɛno nti nso, mmaa bɔne mpo woakyerɛ wɔn w'akwan, nso w'atadeɛ mmuano na wɔhunu ahiafoɔ a wɔdi bem no mogya. Nso wɔanhunu sɛ wobubu adan kɔ mu. Nanso yeinom nyinaa akyiri no, woka sɛ, 'Medi bem. Ampa, n'abufuo adane afiri me so. Hwɛ, me ne wo bɛdi, deɛ woka no sɛ, 'Menyɛɛ bɔne' no nti. Hwɛ sɛdeɛ wonenam kwa danedane wo kwan. Misraim ho nso w'ani bɛwu sɛdeɛ w'ani wuu Asiria ho no. Ɛhɔ nso na wobɛfiri aba a wode wo nsa asoa wo tire, ɛfiri sɛ Awurade apa wɔn a wode wo ho to wɔn soɔ no, na worenni yie wɔn nkyɛn. Yeremia ti mmiɛnsa. Wɔse, Sɛ ɔbarima bi ko ne yere, na ofiri ne nkyɛn kɔyɛ ɔbarima foforɔ deɛ a, ɔbɛsan aba ne nkyɛn bio anaa? Anka ɛnyɛ efi na ɛbɛka asase no anaa? Na wo deɛ, wo ne adɔfo pii abɔ adwaman deɛ, nanso san bra me nkyɛn, Awurade asɛm nie. Ma w'ani so kyerɛ nkokoɔ pataa so, na hwɛ, ɛhe na wonguu wo ho fi? Akwankyɛn na wote twɛn wɔn, sɛ ɛserɛ so Arabiani, na wode w'adwamammɔ ne wo nnebɔne agu asase no ho fi. Enti asusɔ ano asi na bereamporɔsuo ntɔ. Nanso w'anim te sɛ ɔbaa dwamanfoɔ deɛ ara, na wonnim aniwuo. Afei deɛ womfrɛɛ me sɛ, 'M'agya, me mmabaaberɛ mu adamfo ne wo. Ɔde bɛhyɛ ne yam akosi daa? Ɔbɛfa abufuw akosi aseɛ? Hwɛ, woka no saa deɛ, nanso woayɛ nnebɔne a wubetumi nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ me ɔhene Yosia berɛ so sɛ. Woahunu deɛ ɔkobɔfoɔ Israel ayɔ yi? Wakɔ bepɔ biara a ɛkorɔn so ne dua biara a ayɛ frɔmm ase akɔbɔ adwaman wɔ hɔ. Na mese, Wɔyɔ yeinom nyinaa wie a, ɔbɛsane aba me nkyɛn. Nanso wansane, na ne nuabaa kɔnkɔnsani Yuda hunui. Ɔhunuu sɛ ɔkobɔfoɔ Israel awaresɛeɛ, enti ara na mekoo no maa no ɔko nwoma deɛ. Nanso ne nuabaa kɔnkɔnsani Yuda ansuro, na ɔno nso kɔ kɔbɔɔ adwaman. Na adwamammɔ a wɔammu no hwee nti, ɔguu asase no ho fi. Na ɔne ɔboɔ ne dua too awadeɛ. Na yei nyinaa mu mpo, ne nuabaa kɔnkɔnsani Yuda amfa n'akoma nyinaa ansane amma me nkyɛn, ɔbɛdaadaa me. Awurade asɛm nie. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ. Ɔkobɔfoɔ Israel kra tene sene ɔkɔnkɔnsani Yuda. Kɔ na kɔpae saa nsɛm yi kyerɛ atifi fam sɛ, 'Sane w'akyi, ɔkobɔfoɔ Israel. Awurade asɛm nie. Meremmuna menkyerɛ mo bio, na ɔdomfoɔ ne me. Awurade asɛm nie. Meremfa menhyɛ me yam nkosi daa. Hunu w'amumuyɔ no nko, sɛ Awurade wo Nyankopɔn na woafom no, na woakɔ anwan aduru ananafoɔ nkyɛn, dua biara a ɛyɛ frɔmm ase, na me nne deɛ, montiee. Awurade asɛm nie. Mma akyirisanefoɔ, monsane mmra. Awurade asɛm nie. Na mene mo wura, na mɛfa mo, kuro biara mu, ɔbaako, na abusua biara mu, baanu, na mede mo aba Sion. Na mɛma mo ahwɛfoɔ sɛdeɛ m'akoma pɛ, na wɔde nhunumu ne nimdeɛ ayɛne mo. Na modɔɔso na mo ase kyene asase no so a, saa berɛ no, Awurade asɛm nie, wɔrenka bio sɛ, Awurade apam adaka. Na ɛremma akoma mu, na wɔrenkae, na wɔrenhwehwɛ, na wɔrenyɔ bi bio. Ɛberɛ no mu na wɔbɛfrɛ Yerusalem sɛ Awurade ahennwa, na amanaman nyinaa abehyiam ne nkyɛn, ama Awurade din wɔ Yerusalem. Na wɔrenni wɔn akoma bɔne denyɛ akyiri bio. Nna no mu na Yuda fie ne Israel fie bɛbom ananteɛ, na wɔafiri atifi fam asase so aba asase a mede memaa wɔn agyanom dii soɔ no so. Na mise, Mede wo besi me mma mu, na mede asase a ɛyɛ fɛ, amanaman asafo animuonyam apɛgyadeɛ mama wo. Na mise, Mobɛfrɛ me sɛ, 'M'agya', na morensane mfiri m'akyiri bio. Ampa, sɛdeɛ ɔbaa twa ne dɔfoɔ nkontompo no, sɛdeɛ mo, Israel fie, moatwa me nkontompo ne no, Awurade asɛm nie. Wɔte nne bi nkokoɔ pataa so, Israel mma su ne nkotɔsrɛ, sɛ wɔakonton wɔn kwan, wɔn werɛ afiri Awurade wɔn Nyankopɔn no. Monsane mo akyi, mma akyirisanefoɔ, mɛyɛ mo akyirisane no aduro. Hwɛ, yɛn nie, yɛreba wo nkyɛn, na wone Awurade yɛn Nyankopɔn. Ampa ara, nkokoɔ ne mmepɔ so hooyɛ yɛ ɔkwa. Ampa ara, Awurade yɛn Nyankopɔn mu na Israel nkwagyeɛ wɔ. Na aniwudeɛ no amene deɛ yɛn agyanom brɛɛ ho no firi yɛn mmɔfraaseɛ, wɔn nnwan ne wɔn anantwie ne wɔn mmabanin ne wɔn mmammaa. Momma yɛnneda yɛn aniwuo mu, na yɛn ahohora nkata yɛn so, sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn na yɛayɛ no bɔne. Yɛne yɛn agyanom firi yɛn mmɔfraase de abɛduru nnɛ da yi, na yɛantie Awurade yɛn Nyankopɔn nne. Yeremia ti nan. Israel, Sɛ wosane w'akyiri a. Awurade asɛm nie. Me nkyɛn na sane bra, na sɛ wuyi w'akyiwadeɛ firi m'anim a, worenhinhim. Na ka Awurade teasefoɔ ho ntam nokorɛ mu, atemmuo ne tenenee mu, na amanaman ahyirahyira wɔn ho wɔ ne mu, na wɔ no mu wɔahyehyɛ wɔn ho. Na sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ Yudafoɔ ne Yerusalem nie, Monnɔ adɔ foforɔ mfa, na mongu nwerɛ wɔ mu. Muntwitwa mo ho twetia mma Awurade, na munyi mo akoma momonoto, Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ, na m'abufuo amfiri sɛ ogya ammɛhye a obiara nni hɔ a obedum, mo nneyɔe mu bɔne ntira. Monka wɔ Yuda, momma wɔnte wɔ Yerusalem, mommɔ din, monhyɛne totorobɛnto asase no so, monteɛ mu mma no nyɛ den, na monka sɛ, 'Mommoaboa mo ano mma yɛnkɔ nkuro a ɛyɛ den mu. Monsi frankaa nkyerɛ Sion fam. Mommɔ mo ho adwaa, monnyina hɔ, na adebɔne na merema no afiri atifi fam aba ne ɔsɛeɛ kɛseɛ. Gyata bi afiri ne dɔtɔ mu reba, na amanaman sɛefoɔ atu afiri ne tenabea reba, sɛ ɔrebɛyɛ w'asase no amamfõ, na wo nkuro abobɔ a obi nte mu bio. Yei nti, momfira ayitoma, muntwa agyaadwo na muntwa adwo dennen, ɛfiri sɛ Awurade abufuhyeɛ no nnane mfirii yɛn ho. Na ɛbɛba da no, Awurade asɛm nie, sɛ ɔhene ne asafohene akoma betu, na asɔfoɔ no ho adwiri wɔn, na adiyifoɔ ani so ayɛ wɔn yaa. Na mese, Ao Awurade Nyankopɔn, ampa ara woadi ɔman yi ne Yerusalem hwammɔ sɛ woka sɛ, 'Asomdwoe bɛba ama mo, nanso afena da mene mu. Ɛberɛ no mu na wɔbɛka akyerɛ ɔman yi ne Yerusalem sɛ. Mframa a emu yɛ hyeɛ bɛfiri ɛserɛ so mpampa so afa me man babaa kwan so aba, ɛnyɛ deɛ ɛbɛpo soɔ anaa deɛ ɛbɛhu soɔ. Mframa a emu yɛ dene sene saa firi hɔnom ara bɛba ama me. Afei na me nso mɛka atemmusɛm agu wɔn soɔ. Hwɛ! Ɔreforo aba sɛ mununkum, na ne nteaseɛnam te sɛ mframa a edi kyinhyia. N'apɔnkɔ ho yɛ hare sene akɔdeɛ. Yennue! Na yɛawie sɛe. Hohoro w'akoma ho firi bɔne mu, Yerusalem, na wɔagye wo. Da bɛn na w'abusudwene ntena wo mu nkosie? Na obi nne teɛm firi Dan, na ɔma wɔte mmusuo nka firi Efraim bepɔ so. Mommɔ din nkyerɛ amanaman. Hwɛ, momma wɔnte nka Yerusalem, Atɛfoɔ firi akyirikyiri asase so reba, na ɔrebɛma wɔn nne so Yuda nkuro so. Wɔasɔre atia no atwa ne ho ahyia sɛ mfuo awɛmfoɔ, ɛfiri sɛ wɔate me so atua. Awurade asɛm nie. Wo kwan ne wo nneyɔɛ na ama yeinom aba wo soɔ. Yei ne w'atemmuo, na ɛyɛ nwono, na ɛduru w'akoma mu pɛɛ. Me yam, me yam, mete m'akoma mpia mu yea, m'akoma pere me, mentumi memmua m'ano, ɛfiri sɛ me kra te totorobɛntohyɛn, ɔko mu sebɔ. Wɔteam sɛ abuo bɔ abuo so, asase no nyinaa asɛe. Mpofirim na me ntomadan asɛe, me ntwamutam asɛe amonom. Enkosi da bɛn na minhunu frankaa na mente totorobɛntohyɛn? Ɛfiri sɛ me man agyi me, wɔnni me, wɔyɛ mma nkwaseafoɔ, na wɔnni nhunumu, wɔyɛ bɔne ho anyansafoɔ, na papayɛ deɛ, wɔnnim. Mehwɛɛ asase, na hwɛ, na ɛyɛ sakasaka ne amamfõ. Na mehwɛɛ ɔsoro, na ne hann nni hɔ. Mehwɛɛ mmepɔ, na hwɛ, na ɛrewoso, na nkokoɔ nyinaa rehinhim. Mehwɛe, na hwɛ, na onipa biara nni hɔ, na ewiem nnomaa nyinaa atutu kɔ. Mehwɛe, na hwɛ, na mfuo adanedane ɛserɛ, na ɛso nkuro nyinaa abubu, Awurade anim, n'abufuo a emu yɛ hyeɛ no anim. Na sɛ Awurade seɛ nie. Asase no nyinaa bɛdane amamfõ, nso wie deɛ, merenwie no sɛe. Ɛno nti na asase di abooboo na ɔsoro biri tumm wɔ soɔ, ɛfiri sɛ maka, mabɔ me tirim, na merennu me ho, na merensane memfiri ho. Apɔnkɔfoɔ ne agyantofoɔ kitikitiyɛ nti kuro no nyinaa dwane. Wɔhyɛnehyɛne adɔtɔ mu na wɔforo abotan. Nkuro nyinaa adeda mpan na obiara nte mu bio. Na wo nso, wo a wɔasɛe woɔ yi, woreyɛ no dɛn ni? na wofira ɔtankɔkɔɔ, na wode sika ahyehyɛdeɛ hyehyɛ wo ho na wode adubire keka w'ani yi? Ɔkwa ara kwa na wokeka wo ho fɛfɛ. Adɔfo apo wo, wɔrepɛ wo aku wo. Na mete nne a ɛte sɛ ɔbaa a ɔko awo deɛ, ahohiahia a ɛte sɛ ɔbaa a ɔrebone awoɔ deɛ. Sion babaa nne, osi apini, ɔtrɛ ne nsam sɛ. Minnue, na me kra atɔ awudifoɔ nsam piti. Yeremia ti num. Monkyini Yerusalem mmorɔno so, na monhwɛ ɛ, na monhunu, na monhwehwɛ ne mmɔntene so, sɛ mobɛhunu onipa bi, sɛ obi wɔ hɔ a ɔdi asɛntenenee, na ɔhwehwɛ nokorɛ, na memfa mfiri no. Ɛwom sɛ wɔka sɛ, 'Sɛ Awurade te aseɛ yi deɛ, nanso ntanhunu na wɔkeka. Awurade, w'ani nsa nokorɛ? Wobobɔ wɔn, na ɛnte wɔn. Wodwerɛ wɔn, wɔpo atenetene. Wɔahyɛ wɔn ani den sene ɔbotan, wɔmpɛ sɛ wɔnu wɔn ho. Ɛnna mese, Yeinom yɛ mmɔborɔfoɔ, nkwaseafoɔ ne wɔn, ɛfiri sɛ wɔnnim Awurade kwan ne wɔn Nyankopɔn atemmuo. Mɛkɔ nnipa akɛseɛ nkyɛn makɔkasa akyerɛ wɔn, ɛfiri sɛ wɔn na wɔnim Awurade kwan ne wɔn Nyankopɔn atemmuo no. Nanso wɔn nyinaa abubu kɔnnua no atete nkyehoma no mu. Saa nti, kwaeɛ mu gyata bɛku wɔn, ɛserɛ so pataku bɛsɛe wɔn. Ɔsebɔ rewɛn wɔn nkuro ho. Obiara a ɔbɛfiri adie no, wɔbɛtete no asinasini. Na wɔn mmarato dɔɔso, na wɔn akyirisane no aso. Yei deɛ, ɛbɛyɛ dɛn na mede bɛfiri woɔ? Wo mma agya me, na wɔkeka wɔn a wɔnyɛ anyame ho ntam, na mema wɔmee mpo a, wɔsɛe awadeɛ ara, na wɔbɔ yuu kɔ nnwamanfoɔ fie. Ɔte sɛ apɔnkɔnini abrane a wɔkɔ anwan, ɔporo wɔn hwene mu wɔ wɔn mfɛfoɔ yerenom ho. Merentua yeinom so ka? Awurade asɛm nie. Anaasɛ merentɔ werɛ ɔman a ɛte sɛɛ so anaa? Momforo n'afasuo na monsɛe no, nanso monnsɛe no nnwie. Mompempane ne mman, na ɔnyɛ Awurade dea, ɛfiri sɛ Israel fie ne Yuda fie atwa me nkontompo. Awurade asɛm nie. Wɔapa Awurade akyi, na wɔka sɛ, Ɛnyɛ ɔno ne no, na bɔne biara remma yɛn so, na yɛrenhunu afena ne ɛkɔm. Na adiyifoɔ no bɛdanedane mframa a asɛm biara nni wɔn anomu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn ne no. Enti sɛ Awurade asafo Nyankopɔn no seɛ nie, Esiane sɛ moka saa asɛm yi nti, hwɛ, merema me nsɛm ayɛ ogya w'anomu, na ɔman yi adane nnyina, na ahye wɔn. Hwɛ, mede ɔman bi mefiri akyirikyiri mereba mo so, Israel fie, Awurade asɛm nie, ɔman a wɔyɛ ɔman ntease, ɔman a wɔfiri teteete, ɔman a wonnim wɔn kasa na wonte deɛ wɔka no aseɛ. Wɔn agyan kotokuo te sɛ damena a ano da hɔ, wɔn nyinaa yɛ nnɔmmarima. Na wɔbɛdi wo nnɔbaeɛ ne w'aduane a anka wo mmabarima ne wo mmammaa bɛdie, na wɔbɛdi wo nnwan ne w'anantwie. Wɔbɛdi wo bobe ne w'aborɔdɔma, na wɔde afena abobɔ wo nkuro a ɛyɛ den a wode wo ho too soɔ no. Nanso saa nna no mu nso. Awurade asɛm nie. Merensɛe mo nwiinwii. Na sɛ moka sɛ, 'Adɛn nti na Awurade yɛn Nyankopɔn ayɛ yɛn saa adeɛ yi nyinaa a', wobɛka akyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛdeɛ moagya me na moakɔsom amanɔne anyame mo asase soɔ no, saa ara nso na mobɛsom ahɔhoɔ asase bi a ɛnyɛ mo deɛ soɔ. Monka yei Yakob fie, na momma wɔnte no Yuda sɛ, 'Montie yei ɛ, ɔman nkwaseafoɔ a wɔnni tire. Wɔwɔ ani, nso wɔnhunu adeɛ, wɔwɔ aso, nso wɔnte asɛm. Monnsuro me. Awurade asɛm nie. Anaasɛ mo akoma antu m'anim, me a mede anwea meto po ano hyeɛ, daa hyeɛ a ɛntumi ntra, na sɛ mpo n'asorɔkye bɔ a, ɛntumi no, na sɛ ɛhuru sɛ deɛn ara a, ɛntumi ntra. Na ɔman yi wɔ atuateɛ ne asoɔden akoma, wɔte atua, na wɔkɔ, na wɔnka no wɔn akoma mu sɛ, 'Momma yɛnsuro Awurade yɛn Nyankopɔn, na ɔno na ɔma asusɔ ne bereamporɔnsuo tɔ wɔ ne berɛ mu. Ɔhwɛ twa berɛ adapɛn a wahyɛ no so ma yɛn. Mo amumuyɔ na ama yeinom adane, na mo bɔne na ama adepa abɔ mo. Ɛfiri sɛ, Wɔhunuu abɔnefoɔ, me man mu. Wɔtetɛ sɛ deɛ nnomaayifoɔ butubutuo. Osunsum mfidie yiyi nnipa, sɛdeɛ nnomaa hyɛ nkyerɛnkyɛ ma no, sɛ nsisie ayeyɛ wɔn afie mu amaamane no. Enti wɔayɛ akɛse, na wɔanya wɔn ho. Wɔadodɔre sradeɛ, wɔn ho srasra, nso wɔdi nsɛmmɔne tra so. Wɔmmu atɛntenenee. Wɔnni nwisiaa asɛm, na ama wɔadi yie, na ahiafoɔ nso, wɔmmu atɛn mma wɔn. Meremmetua yeinom so ka. Awurade asɛm nie. Anaasɛ me kra rentɔ ɔman a ɛte seyie so werɛ, ahobodeɛ ne ahodwirideɛ na wɔyɔ no asase no soɔ. Adiyifoɔ hyɛ nkɔmtorɔ, na asɔfoɔ nam wɔn ara so di wɔn koko so asɛm. Me man nso pɛ no sa, nanso n'awieeɛ no mobɛyɛ no dɛn? Yeremia ti nsia. Benyamin mma, mommɔ mo ho adwaa mfiri Yerusalem, na monhyɛne totorobɛnto Tekoa, na munsi frankaa Bet-Hakerem, na adebɔne bi ne ɔsɛeɛ kɛseɛ repue afiri atifi fam. Ahoɔfɛni a ɔdɔ ne ho no, Sion babaa no, mɛtwa no atwene. Mmoahwɛfoɔ ne wɔn mmoakuo bɛba ne so. Wɔbɛsisi wɔn ntomadan atwa ne ho ahyia, na wɔn mu biara adidi n'afa. Monkyere ne so ɔsa. Monsɔre mma yɛnkɔtoa no awia ketee. Yennue, na adeɛ resa, na anwummerɛ sunsum mu atwe. Monsɔre mma yɛnkɔtoa no anadwo, na yɛnkɔsɛe n'aban afɛfɛ no. Na sɛ Awurade, asafo Nyankopɔn seɛ nie, Mommu Yerusalem nnua ngu, na monhɔre ho epie. Ɛyɛ kuro a ɛsɛ asotwe. Amimdie nko ara na ɛwɔ mu. Sɛdeɛ asubura mu nsuo pu ba no, sɛ ne bɔne nso pu ba ne no. Wɔte atirimuɔden ne nhyɛsoɔ nka wɔ mu, yadeɛ ne akuro wɔ m'anim daa. Yerusalem, ma wɔnkyerɛkyerɛ wo, na me kra antwe amfiri wo ho, na mamma woannane amamfõ, asase a obiara nte soɔ. Sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Obedi Israel nkaeɛ ho mpɛpɛ sɛ obobe ho. Himahima wo nsa kɔ nkyerɛnkyɛ mu sɛ obobe abatefoɔ. Hwan na menkasa menkyerɛ no, na minni adanseɛ, na watie? Hwɛ, wɔn aso asisi, na wontumi ntie asɛm. Hwɛ, Awurade asɛm adane wɔn ahohoradeɛ, ɛnyɛ wɔn dɛ. Enti Awurade abufuhyeɛ ahyɛ me ma. Mabrɛ ne me ho so hyɛ. Hwie gu mmorɔno so mmotafowa ne mmeranteɛ asafo no nyinaa so. Na wɔbɛkyere ekunu ne ɛyerɛ nyinaa, akwakoraa ne deɛ wadi nna ameeɛ. Na wɔn afie bɛyɛ afoforɔ deɛ, nsase ne ɛyerenom nyinaa. Na mɛtene me nsa maka asase no sofoɔ no, Awurade asɛm nie. Na ɛfiri wɔn mu akumaa so kosi wɔn mu ɔkɛseɛ soɔ, wɔn nyinaa yɛ adufudepɛfoɔ. Na ɛfiri odiyifoɔ so kosi ɔsɔfoɔ soɔ, wɔn nyinaa yɛ nkontompofoɔ. Na wɔsa me man kuro adwenhɛre so ka sɛ, Asomdwoe, asomdwoe! Nso asomdwoe nni hɔ. Wɔn ani wuu akyiwadeɛ a wɔyɔeɛ no ho. Dabi, wɔn ani anwu koraa, na wɔn anim nso ansiam. Saa nti wɔbɛtotɔ atɔfoɔ mu. Bere a mɛba mabɛtwe wɔn aso no, wɔbɛhwehwe ase, Awurade na ɔseɛ. Sɛ Awurade seɛ nie, Munkogyina akwan so na monhwɛ, na mummisa tete atempɔn no, deɛ ɔkwan pa no wɔ na momfa so. Na munnya home mma mo kra, nanso wɔse, 'Yɛremfa so. Na masisi mo so awɛmfoɔ sɛ, 'Monyɛ aso mma totorobɛnto hyɛne no, nanso wɔse, 'Yɛrenyɛ aso. Ɛno nti, amanaman, muntie, na mo, asafo, munhunu deɛ ɛrebɛyɛ wɔn. Asase tie! Hwɛ! Me na mede bɔne mereba ɔman yi soɔ, wɔn nneyɔɛ so aba no, ɛfiri sɛ wɔanyɛ aso amma me nsɛm, na me mmara nso, wɔapo. Ɛdeɛn na aduhwam a wɔde firi Saba ba ne ahwedeɛ pa a ɛfiri akyirikyiri asase soɔ no yɔ ma me? Mo hyeɛ afɔdeɛ nsɔ m'ani, na mo kum afɔdeɛ nyɛ me dɛ. Enti sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, mede suntidua mereto ɔman yi anim, na wɔasuntisunti wɔ so, agyanom ne mma nyinaa, na fipamfoɔ ne ɔyɔnko ayera. Sɛ Awurade seɛ nie. Hwɛ, ɔman bi firi atifi fam asase so reba, na ɔman kɛseɛ bi kanyan ne ho firi asase anoano tɔnn. Wɔkurakura tadua ne pɛmɛ, wɔn tirim yɛ den na wɔnni ntimmɔborɔ, wɔn nne te sɛ ɛpo huuyɛ, na wɔtete apɔnkɔ so. Wɔamia sɛ akofofoɔ, sɛ wɔne wo, Sion babaa rebɛko. Yɛate wɔn nka, yɛn nsam ago, yɛn ho yera yɛn, awoko a ɛte sɛ ɔbaa wofoɔ deɛ. Mfiri adi nkɔ wuram, na nnante ɔkwan so, na ɔtamfo kura afena, ehu atwa wo ho ahyia. Me man babaa, fira ayitoma na yantam nsõ mu. Twa adwo a ɛte sɛ ɔbakorɔ ho deɛ, twa agyaadwo a ɛyɛ ya, ɛfiri sɛ mpofirim na ɔsɛefoɔ bɛba yɛn soɔ. Mede wo masi me man a ɛyɛ sikatwa boɔ so twahwɛfoɔ, sɛ hunu na sɔ wɔn akwan hwɛ. Wɔn nyinaa yɛ asoɔdenfoɔ atuatefoɔ. Wɔnenam di nsekuro. Wɔyɛ kɔbere ne dadeɛ ara nko. Wɔn nyinaa yɛ nkontompofoɔ. Afa rehu, ogya rehye sum pii. Wɔnanenane no kwa, ɛfiri sɛ wɔnyii abɔnefoɔ mfirii wɔn mu. Wɔfrɛ wɔn dwetɛ a wɔapoɔ, ɛfiri sɛ Awurade apo wɔn. Yeremia ti nson. Asɛm a ɛfiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn sɛ. Kɔgyina Awurade fie ponkɛseɛ mu, na kɔpae asɛm yi hɔ ka sɛ. Montie Awurade asɛm, mo Yudafoɔ nyinaa a mofa aponkɛseɛ yi mu bɛsɔre Awurade nyinaa. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Momma mo akwan ne mo nneyɔeɛ nyɛ yie, na mama moatena ha yi. Mommfa mo ho nto atorosɛm so sɛ, 'Awurade asɔrefie, Awurade asɔrefie, Awurade asɔrefie nie. Na sɛ moma mo akwan ne mo nneyɔeɛ yɛ yie ampa, sɛ mubu onipa ne ne yɔnko ntam atɛntenenee, sɛ monhyɛ ɔhɔhoɔ, awisiaa ne okunafoɔ so, na monhwie mogya a ɛdi bem ngu ha yi, na munni anyame afoforo akyi mfa nyɛ mo ho bɔne a, ɛno na mɛma moatena ha yi, asase a mede memaa mo agyanom sɛ emfiri daa nkosi daa no so. Hwɛ, mode mo ho to atorosɛm a ɛnyɛ mma hwee no so. Mobɛbɔ korɔno adi awu, asɛe awadeɛ akeka ntanhunu, akɔhye aduhwam ama Baal, akodi anyame afoforo a munni wɔn akyi, ansa na moaba abegyina m'anim efie yi a wɔde me din ato no yi mu na moaka sɛ, ‘Wɔayi yɛn afiri mu ama moakɔ so ayɛ akyiwadeɛ yi nyinaa anaa?’ Adwotwafoɔ tu na efie a wɔde me din ato no yi ayɛ mo ani soɔ anaa? Me nso, hwɛ, mahunu, Awurade asɛm nie. Na monkɔ me tenabea a ɛwɔ Silo a meyii no akane sɛ me din ntena hɔ no, na monkɔhwɛ deɛ me man Israel bɔne no nti mayɛ no. Na afei, esiane sɛ moayɔ yeinom nyinaa, Awurade asɛm nie, na matua nhema makasa makyerɛ mo, makasa na moantie, na mafrɛ mo nso na moannye soɔ nti, mɛyɛ efie a wɔde me din atoɔ no a mode mo ho to soɔ no ne tenabea a mede memaa mo ne mo agyanom no sɛdeɛ meyɛɛ Silo no ara, na matoto mo afiri m'anim agu sɛdeɛ metoo mo nuanom nyinaa, Efraim asefoɔ nyinaa guiɛ no. Enti wo deɛ, mpa kyɛw biara mma ɔman yi, nsoma wɔn ho abooboodie ne mpaebɔ so, na nsrɛ mma wɔn, ɛfiri sɛ merentie wo. Wonhunu deɛ wɔreyɛ Yuda nkuro mu ne Yerusalem mmorɔno soɔ no anaa? Mma tase nnyina, na agyanom sɔ ogya, na mafete mmɔre sɛ ɔreyɔ taterɛ ama ɔsoro hemmaa no, na wɔagu anyame foforɔ ahwiesa de yi me abufuo. Me na wɔyi me abufuo. Awurade asɛm nie. Ɛnyɛ wɔn ho na wɔhyɛ. Enti, sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Hwɛ, wɔbɛhwie m'abufuo ne m'aboɔhyeɛ agu ɛha yi, nnipa ne mmoa, wura mu nnua ne asase so aba so, na adɛre a ɛrennum. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Momfa mo hyeɛ afɔdeɛ nka mo kum afɔdeɛ ho, na munni nam, ɛfiri sɛ da a meyii mo agyanom firii Misraim asase soɔ no, manka wɔn ɔhyeɛ afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ ho asɛm, na manhyɛ wɔn ɛho mmara biara. Na mmom asɛm yi ho mmara na mehyɛɛ wɔn sɛ, Montie me, na mɛyɛ mo Nyankopɔn, na mo nso moayɛ me ɔman. Na monnante me kwan a mahyɛ mo ho mmara nyinaa so, na awie mo yie. Nanso wɔantie, na wɔammrɛ wɔn aso ase, na wɔfaa wɔn ara wɔn akwan so dii wɔn akoma bɔne denyɛ akyi, na wɔsan wɔn akyi na wɔankɔ anim. Ɛfiri da a mo agyanom firii Misraim asase so de bɛsi nnɛ da yi, masoma me nkoa nyinaa, adiyifoɔ no aba mo nkyɛn. Daa na metuaa nhema mesomaa wɔn, nanso wɔantie me, na wɔammrɛ wɔn aso ase. Na wɔsenee wɔn kɔn yɛɛ bɔne sene wɔn agyanom. Na woka nsɛm yi nyinaa kyerɛ wɔn a, wɔrentie wo, na wofrɛ wɔn a, wɔrennye wo so. Na ka kyerɛ wɔn sɛ. Yei ne ɔman a wontie Awurade wɔn Nyankopɔn na wɔnnye atenetene no. Nokorɛ asa, na atu afiri wɔn anom. Yi wo tiri nwi gu, na twa mpampa pataa so agyaadwo. Na Awurade apo nnɛmma a ne bo afu wɔn no asum wɔn agu. Na Yuda mma ayɛ m'ani so bɔne, sɛ Awurade seɛ nie. Wɔde wɔn akyiwadeɛ asisi efie a wɔde me din atoɔ no mu de agu ho fi, na wɔasisi Tofet sorɔnsorɔmmea a ɛwɔ Hinom ba bɔnhwa mu no, de hye wɔn mmabanin ne wɔn mmammaa ogya mu. Nso menhyɛɛ wɔn saa, na ɛmmaa m'akoma mu da. Enti sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, nna reba a wɔremfrɛ no Tofet anaa Hinom ba bɔnhwa bio, na mmom Okum Bɔnhwa, na wobesie nnipa Tofet hɔ, amusiebea a wonya nti. Na ɔman yi afunu bɛyɛ aduane ama ewiem nnomaa ne asase so mmoa, na wɔrennya obi mpam wɔn. Na megu Yuda nkurow mu ne Yerusalem mmorɔno so ahosɛpɛ nne ne anigyeɛ nne, ayeforɔkunu nne ne ayeforɔ nne, ɛfiri sɛ asase no bɛdane amamfõ. Yeremia ti 8. Ɛberɛ no mu no, Awurade asɛm nie, wɔbɛsa Yuda ahemfo nnompe ne n'asafohene nnompe ne asɔfoɔ nnompe ne adiyifoɔ nnompe ne Yerusalemfoɔ nnompe afiri wɔn adamena mu, na wɔahata wɔn owia ne srane ne ɔsoro asafo nyinaa a wɔdɔɔ wɔn na wɔsom wɔn na wodii akyire na wɔpɛɛ akyire kwan na wɔsɔree wɔn no anim. Wɔremmoa ano na wɔrenkora. Ɛbɛyɛ sumina wɔ asase ani, na abusua bɔne yi mu nkae a wɔbɛka nyinaa bɛpɛ owuo asene nkwa. Wɔn a ɛkaa mmaa nyinaa a mituu wɔn mekɔeɛ no, Asafo Awurade asɛm nie. Na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ Awurade seɛ nie. Wɔhwe ase a, wɔnsɔre? Anaasɛ wɔdane kɔ a wɔnsane mma? Ɛdeɛn nti na Yerusalem man yi adane wɔn ho a wɔnsan da? Wokura nnaadaa kwan mu pintinn, wɔmpɛ sɛ wɔsan ba. Mawɛn m'aso matie, nso deɛ ɛntene na wɔka. Obiara nni hɔ a onu ne ho ne bɔne ho ka sɛ, 'Ɛdeɛn na mayɔ yi? Obiara asi ne kwan so sɛ ɔpɔnkɔ a ɔrebɔ ahyia dɔm. Asukɔnkɔn a ɔwɔ wiem mpo nim ne bere. Anyankuku ne asomfra katakyi ne nantwi noma wɛn wɔn ba bere. Nanso me man nnim Awurade ahyɛdeɛ. Adɛn na moka sɛ, 'Yɛyɛ anyansafoɔ'? Awurade mmara wɔ yɛn ho. Ampa, hwɛ, atwerɛfoɔ pɛnsere torofoɔ ama no adane atorɔ. Anyansafoɔ ani bɛwu. Wɔbɛbɔ binim na wɔakye wɔn. Hwɛ, Awurade asɛm na wɔapoɔ yi, na nyansa bɛn na wɔwɔ? Ɛno nti mede wɔn yerenom bɛma afoforɔ, na mama ahɔhoɔ afa wɔn mfuo adi. Na ɛfiri akumaa so akɔsi ɔkɛseɛ soɔ, wɔn nyinaa yɛ adufudepɛfoɔ. Ɛfiri odiyifoɔ so kɔsi ɔsɔfoɔ soɔ, wɔn nyinaa yɛ nkontompofoɔ. Na wɔsaa me man babaa kuro adwenhare so sɛ, Asomdwoe! Asomdwoe! Nso asomdwoe nni hɔ. Wɔn ani wuu akyiwade a wɔyɛeɛ no ho? Dabi, wɔn ani anwu koraa, na wɔn anim nso ansam. Saa nti, wɔbɛtotɔ atɔfoɔ mu. Bere a mɛba abɛtwe wɔn aso no, wɔbɛhwehwe ase, Awurade na ɔseɛ. Sesa na mɛsesa wɔn akorɔ. Awurade asɛm nie. Wɔrenhunu esa-esa bobe ho, anaa borɔdɔma wɔ borɔdɔma nnua so, na ahahan no bɛdwindwan, na deɛ mede mama wɔn no bɛfiri wɔn nsa. Yɛda so tete hɔ yɛ dɛn? Mommoaboa mo ano na yɛnhyɛne nkuro a ɛyɛ den mu, na yɛnkɔwuwu wɔ hɔ, na Awurade yɛn Nyankopɔn rema yɛawuwu, na wama yɛn nsuo a borɔ wɔ mu anom, ɛfiri sɛ yɛayɛ Awurade bɔne. Yɛhwɛ asomdwoeɛ kwan, nso yie biara mma, ne ɔyaresa berɛ nso, na hwɛ, akomatuo nko. Wɔte wɔn apɔnkɔ home foofoo firi Dan. Wɔn apɔnkɔnini su dede nti asase no nyinaa popo, ɛfiri sɛ wɔreba abɛdi asase ne ɛso adeɛ nyinaa, nkuro ne wɔn a wɔte mu. Na hwɛ, merema awɔ, nhuritia a ntafowayie biara ntumi wɔn aba mo mu, na wɔabɛkeka mo. Awurade asɛm nie. Minnya m'awerɛhoɔ mu awerɛkyekyerɛ, m'akoma aboto wɔ me mu. Hwɛ! Me man babaa sufrɛ nne firi akyirikyiri asase so. Awurade nni Sion? Anaasɛ ne hene no nni mu bio? Ɛdeɛn nti na wɔde wɔn ahoni ne amannɔne ahuhudeɛ no ahuru me boɔ? Twaberɛ atwam, aduabateɛberɛ asa, na yɛn deɛ wɔnnyee yɛn. Me man babaa kuro nti mayɛ samoo, mayɛ kusuu, ahodwirie akuta me. Aneneduhwam biara nni Gilead, anaasɛ ɔsafoɔ biara nni hɔ, na adɛn nti na wonnya nsaa me man babaa no yadeɛ? Yeremia ti nkron. Sɛ me tiri yɛ nsuo na m'ani yɛ nisuo abura ɛ, anka mɛsu me man babaa atɔfoɔ no awia ne anadwo. Sɛ merenya akwantemfoɔ asoɛeɛ ɛserɛ so ɛ, anka mɛgya me man hɔ na mafiri wɔn nkyɛn makɔ, ɛfiri sɛ wɔn nyinaa yɛ awaresɛefoɔ, nkɔnkɔnsafoɔ asafo. Na wɔkuntunu wɔn tɛkyerɛma de yɛ wɔn tadua di atorɔ, na wɔdi asase so tumi a wɔnni ma nokorɛ, na wɔfiri bɔne mu kɔ bɔne mu, na me deɛ, wɔnni me. Awurade asɛm nie. Monhwɛ mo ho yie mo yɔnkonom ho, na obiara mfa ne ho nto onua biara so, na onua biara, nsisie ara na osisie, na ɔyɔnko biara nam di nsekuro. Na wɔn nyinaa twitwa wɔn mfɛfoɔ nkontompo, na nokorɛ deɛ, wɔnka. Wɔma atorɔsɛm ka kokwa wɔn tɛkyerɛma. Wɔde nkontonkyisɛm hyɛ wɔn ho brɛ. Wo tenabea wɔ nnaadaa ntam, nnaadaa nti wɔmpɛ sɛ wobu me. Awurade asɛm nie. Enti sɛ Asafo Awurade seɛ nie. Hwɛ, mɛnane wɔn na masɔ wɔn mahwɛ, na menyɛ dɛn me man babaa no ho? Wɔn tɛkyerɛma yɛ agyan a ekum nnipa, nnaadaasɛm na ɛka. Wɔde wɔn ano ka asomdwoesɛm kyerɛ ɔyɔnko, na wɔn mu deɛ, ɔtetɛ no. Meremmɛtwe wɔn aso wɔ yei nti? Awurade asɛm nie. Anaasɛ me kra rentɔ ɔman a wɔte sɛɛ no so werɛ? Mmepɔ no nti mitue esu ne abooboo, na ɛserɛ so adidibea no nti meto esu dwom, ɛfiri sɛ ahye na obiara mfa hɔ, na wɔnte mmoakuo nne bio. Ewiem nnomaa ne afieboa nyinaa atutu kɔ. Na mɛyɛ Yerusalem nkunkumaboɔ akuakuo, habɔdɔm tenabea, na madane Yuda nkuro amamfõ a obiara nte hɔ. Hwan ne ɔba nyansafoɔ a ɔbɛte yei aseɛ? Na hwan ne deɛ Awurade ano akasa akyerɛ no a ɔbɛka? Ɛdeɛn nti na asase no asɛeɛ, ahye sɛ ɛserɛ na obiara mfa soɔ? Na Awurade se. Ɛfiri sɛ wɔagya me mmara a mede mesii wɔn anim, na wɔantie me, na wɔannante mu ntra, na wɔdii wɔn akoma denyɛ akyi, ne Baalim akyi, sɛdeɛ wɔn agyanom kyerɛɛ wɔn no. Enti sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn no seɛ nie. Hwɛ, mede wɔn nwono bɛma ɔman yi adi, na mede nsuo a ɛborɔ wɔ mu ama wɔanom, na mabɔ wɔn apete amanaman a wɔne wɔn agyanom nhunuu wɔn da mu, na mama afena adi wɔn akyi akɔsi sɛ mɛwie wɔn sɛeɛ. Sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Monnwene ho na momfrɛ mmaa a wɔnim su mmra, na monsoma mma wɔnkɔhyia mmaa anyansafoɔ na wɔmmra, na wɔnyɛ ntɛm ntue yɛn ho su, na yɛn ani mporoporo nisuo, na yɛn anisuatɛtɛ nsene nsuo, na wɔte esu nka firi Sion. Sɛnea yɛasi asɛe afa, yɛn ani awu pii, efiri sɛ yɛagya asase no, na wɔasunsum yɛn tenabea agu. Na mo mmaa, muntie Awurade asɛm, na n'anom asɛm nkɔ mo asom, na monkyerɛ mo mma mmaa su na monkyerɛkyerɛ mo ho kwadwom. Na owuo aforo afa yɛn mpomma mu atia yɛn aban afɛɛfɛ mu, sɛ ebetwa mmɔtafowa afiri mmorɔno so ne mmeranteɛ afiri mmɔntene so. Ka sɛ, Sɛ Awurade seɛ nie, Nnipa afunu bɛgugu hɔ sɛ mfuo so nwura dodoɔ, sɛ ayutwafoɔ akyiri afiafi, na obiara remmoa ano. Sɛ Awurade seɛ nie. Mma onyansafoɔ nhyehyɛ ne ho ne nyansa ho, na ɔhoɔdenfoɔ nhyehyɛ ne ho n'ahoɔden ho, na ɔdefoɔ nso nhyehyɛ ne ho n'adeɛ ho, na yei ho mmom na ma deɛ ɔhyehyɛ ne ho no nhyehyɛ ne ho, sɛ ɔnim de, na wahu me, sɛ mene Awurade a ɔyɛ adɔeɛ, na ɔbu atɛntenenee, yɛ adetenenee asase soɔ, na yei na ɛsɔ m'ani. Awurade asɛm nie. Hwɛ, nna bi reba, Awurade na ɔseɛ, a mɛba mabɛtwe twetiafoɔ a wɔyɛ momonotofoɔ no nyinaa aso, Misrifoɔ ne Yudafoɔ ne Edomfoɔ ne Amonfoɔ ne Moabfoɔ ne wɔn a wɔte anwea pradadaa soɔ na wɔtwitwa wɔn bɔdwesɛ nyinaa. Ɛfiri sɛ amanaman nyinaa yɛ momonotofoɔ, na Israel fie nyinaa yɛ akoma mu momonotofoɔ. Yeremia ti du. Israel fie, muntie asɛm a Awurade reka akyerɛ mo. Sɛ Awurade seɛ nie, Munnsua amanaman kwan, na munnsuro ɔsoro nsɛnkyerɛnneɛ, na amanaman na esuro ɔnonom. Na aman no atorɔmudeɛ yɛ ahuhudeɛ, na ɛyɛ dua a wɔatwa no kwaeɛ mu, odwumfoɔ nsa ano adwuma a ɔde dadeɛ yɔeɛ. Ɔde dwetɛ ne sika hyehyɛ no, ɔde nnadewa ne asaeɛ bobom, na ampɔne. Wɔte sɛ ɛferɛ afuo mu kaakaamotobi, na wɔnkasa. Soa na wɔsoa wɔn, ɛfiri sɛ wɔntu anammɔn. Munnsuro wɔn, na wontumi nyɛ bɔne biara, na papayɛ nso nni wɔn hɔ. Obiara nni hɔ a ɔte sɛ wo, Awurade. Wo na woyɛ kɛseɛ na wo din nso so mmaninyɛ mu. Hwan na ɔrensuro woɔ, amanaman hene? Ɛfiri sɛ wo na ɛfata woɔ. Na amanaman anyansafoɔ nyinaa mu ne wɔn ahennie nyinaa mu, obiara nni hɔ a ɔte sɛ woɔ. Na wɔn nyinaa yɛ mmoa ne nkwaseafoɔ. Ahoni nkyerɛkyerɛ, ɛyɛ dua. Wɔde dwetɛ a wɔaborɔ firi Tarsis ba, ne sika nso firi Ufas. Ɛyɛ odwumfoɔ ne sikadwumfoɔ nsa ano adwuma. Bibitoma ne ntoma a ɛbere dum na efira wɔn. Wɔn nyinaa yɛ adwumfoɔ nsa ano adwuma. Na Awurade ne nokorɛ Nyankopɔn no. Ɔne Onyankopɔn teasefoɔ ne daa Hene. N'abufuo nti asase woso, na amanaman ntumi n'abufuhyeɛ. Sɛdeɛ monse wɔn nie, Anyame a ɛnyɛ wɔn na ɛyɛɛ ɔsoro ne asase no bɛyera afiri asase so ne ɔsoro yi ase. Ɔno na ɔde ne tumi yɛɛ asase, de ne nyansa maa wiase tim hɔ, na ɔde ne nhunumu trɛɛ ɔsoro mu. Ɔma ne nne so a, nsuo pii ba ɔsoro, na ɔma suwisie tu firi asase ano nohoa. Ɔyɛ anyinam ka osuo ho, otu mframa firi n'adekorabea. Nnipa nyinaa yɛ mmoa a wonni nimdeɛ. Sikadwumfoɔ nyinaa ani wuwu wɔn ahoni ho, ɛfiri sɛ wɔn agudeɛ no yɛ atorɔ, na ahome nni wɔn mu. Wɔyɛ ahuhudeɛ nko, ahwammɔdwuma. Wɔn asotweberɛ no mu, wɔbɛyera. Yakob kyɛfa nte sɛ yeinom, na ade nyinaa yɛfoɔ ne no. Na Israel ne n'apɛgyadeɛ a ne poma di soɔ, Asafo Awurade ne ne din. Boaboa w'ahodeɛ ano firi asase so, wo a wote kuro a wɔatua ho no mu, na sɛ Awurade seɛ nie. Hwɛ, mereto asase no sofoɔ ntɔmmoɔ, berɛ yi mu, na mahiahia wɔn ho, na wɔahunu. M'amaneɛ nti mennue, me pira yɛ me ya, nanso mese, Me yea ara ne no. na mɛsɔ mu. Me ntomadan asɛe, na me ntampehoma nyinaa mu atete. Me mma afiri me ho kɔ, na wonni hɔ. Obiara nni hɔ a ɔbɛyere me ntomadan mu bio, na wasi me ntwamutam. Na ahwɛfoɔ no adane mmoa, na wommisa Awurade akyiri kwan. Ɛno nti wɔanni yie, na wɔn mmoakuo no nyinaa abɔ apete. Muntie ɛnne bi! Hwɛ! Ɛreba, na gyegyeegye kɛse afiri atifi fam asase so reba, sɛ wɔrebɛyɛ Yuda nkuro no amamfo, habɔdɔm tenabea. Awurade, mahunu sɛ onipa kwan nni ne nsam, enni ɔbarima nsam sɛdeɛ ɔnam a obetutu n'anammɔn. Awurade, tea me, nso yɛ no sɛdeɛ ɛfata nko. Ɛnyɛ w'abufuo so, na woannwerɛ me. Ma w'abufuhyeɛ ngu amanaman a wɔnni woɔ, ne mmusua a wɔmmɔ wo din no so, ɛfiri sɛ wɔatete Yakob mu. Wɔatete ne mu amene no, na wɔayɛ ne tenabea no amamfõ. Yeremia ti dubaako. Asɛm a ɛfiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn nie. Montie apam yi mu nsɛm, na monka nkyerɛ Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ, na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Wɔadome deɛ ɔnte apam yi mu nsɛm a mehyɛɛ mo agyanom, da a meyii wɔn firii Misraim asase so firii dadeɛ fononoo no mu sɛ, Montie me, na monyɛ nnoɔma a mahyɛ mo no nyinaa, na moayɛ me ɔman, na me nso mayɛ mo Onyankopɔn, na mama ntam a mekaa mo agyanom no agyina, sɛ mede asase a ɛsene nufosuo ne ɛwoɔ bɛma wɔn, sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Na megyee so sɛ, Amen, Awurade. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Pae nsɛm yi nyinaa Yuda nkuro ne Yerusalem mmorɔno so sɛ. Montie apam yi mu nsɛm na munni so. Ɛfiri sɛ mehyɛɛ mo agyanom da a meyii wɔn firii Misraim asase so baeɛ, na ɛde bɛsi nnɛ, metua nhema mehyɛ wɔn daa sɛ, 'Montie me! Nanso wɔantie, na wɔammrɛ wɔn aso ase, na wɔn nyinaa dii wɔn akoma bɔne denyɛ so. Enti mede apam yi a mehyɛɛ wɔn sɛ wɔnni soɔ na wɔanni soɔ no nsɛm nyinaa aba wɔn so. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ. Atuateɛ aba Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ mu. Wɔasane kɔ wɔn tete agyanom a wɔampɛ sɛ wɔtie me nsɛm no amumuyɔ mu, na wɔdi anyame foforɔ akyi som wɔn. Israel fie ne Yuda fie ato m'apam a me ne wɔn agyanom pameeɛ no. Enti sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, mede bɔne a wɔrentumi mfiri mu mereba wɔn so, na sɛ wosu frɛ me a, merentie wɔn. Ɛnna Yuda nkuro ne Yerusalemfoɔ bɛkɔ akɔsu afrɛ anyame a wɔrehye aduhwam ama wɔn no, nanso wɔrennye wɔn, wɔn amanehunu bere no mu. Na sɛdeɛ wo nkuro dodoɔ teɛ no, sɛdeɛ w'anyame nso dodoɔ teɛ ne no, O Yuda. Na sɛ Yerusalem mmorɔno dodoɔ teɛ no, saa ara na moasisi afɔrebukyia ama aniwudeɛ. Afɔrebukyia a wɔhye so aduhwam ma Baal. Enti wo deɛ, mpa kyɛw ma ɔman yi, na ma wɔn ho su ne mpaebɔ so, ɛfiri sɛ wɔn amanehunu berɛ no mu, wɔsu frɛ me a, merentie. Me dɔfo adi asɛmmɔne yi, ɛdeɛn na ɔwɔ yɔ wɔ me fie? Mpaeɛyie ne afɔrebɔ nnam bɛyi wɔn mmusuo no. Sɛ w'amaneɛ no ba a, wobɛdi ahurisie. Anka Awurade frɛ wo ngodua frɔmfrɔm fɛfɛ a ɛso aba pa. Nanso afei ɔde ahum kɛseɛ huuyɛ asɔ ne ho gya, na wabubu ne mman. Na Asafo Awurade a ɔtɛ woɔ no akyerɛ mmusuo a ɛreba wo soɔ, bɔne a Israel fie ne Yuda fie ayeyɛ, sɛ wɔhyee aduhwam maa Baal de huruu me boɔ no nti. Na Awurade maa mihunui, na mihunui nso. Ɛno mu na wokyerɛɛ me wɔn nneyɔe. Nanso me deɛ, na mete sɛ odwamma a ɔdwo a wɔde no rekɔ akumyɛ. Na minnim sɛ wɔapam me tiri so sɛ, Momma yɛnsɛe dua no ne n'aba, na yentwa mfiri ateasefoɔ asase so, na wɔankae ne din bio. Asafo Awurade a woyɛ otemmufoɔ trenee a wosɔ sawa ne akoma hwɛ, ma minhunu m'awerɛtɔ wɔ wɔn so, na wo na mayi m'asɛm adi akyerɛ woɔ. Enti sɛ Awurade ka no Anatot mmarima a wɔrehwehwɛ wo aku woɔ na wɔka sɛ, 'Nhyɛ Awurade din mu nkɔm na woangu yɛn nsa ano' no ho nie. Ɛno nti sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Hwɛ, merebɛtwe wɔn aso. Mmeranteɛ bɛtotɔ afena ano, na ɛkɔm akunkum wɔn mmabarima ne wɔn mmammaa. Na nkaeɛ biara renka ma wɔn, na mede bɔne bɛba Anatot mmarima so, wɔn asotwe afe no mu. Yeremia ti 12. Awurade, sɛ me ne wo bɔ nkuro a, wudi bem ara. Nanso me ne wo bɛkasa ara. Adɛn nti na abɔnefoɔ kwan si yie na nkɔnkɔnsafoɔ nyinaa nso ho dwo wɔn? Wotɛ wɔn, na wɔgye nhini, wɔnyinyini na wɔsoso aba nso. Wobɛn wɔn ano, na wo ne wɔn sawa ntam twe. Nanso wo, Awurade, wunim me, wuhu me, na wosɔ m'akoma hwɛ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ wo fam. Tutu wɔn sɛ nnwan a wɔrekoku wɔn, na hyira wɔn so sie okum da. Enkosi da bɛn na asase no nni abooboo, na afuom ahahan ntwintwam? Ɛsofoɔ bɔne no nti, mmoa ne nnomaa awie sa, efisɛ wɔka sɛ, 'Ɔrenhunu yɛn awieɛ. Sɛ wo ne anammɔnfoɔ mpo tu mmirika, na wɔma wo brɛ a, ɛnneɛ, ɛbɛyɛ dɛn na wo ne apɔnkɔ bɛsi ammirikakane? Na sɛ asase a ɛso da hɔ no so mpo wohwe ase a, ɛnneɛ wobɛyɛ dɛn Yordan kwaeɛ no mu? Na wo nuanom nso ne w'agya fie, wɔn mpo twa wo nkontompo. Wɔn nso wɔteam denden di w'akyi. Sɛ wɔka nnɔkɔnnɔkɔsɛm kyerɛ wo a, nnye wɔn nni. Magya me fie, mato m'agyapadeɛ agu, mede me kra adɔdeɛ mahyɛ n'atamfo nsa. M'agyapadeɛ adane me sɛ kwaeɛ mu gyata, wama ne nne so atia me, enti na makyiri no. M'agyapadeɛ adane me ɔkɔdeɛ a ɔdɛnso, akɔdeɛ atwa ho ahyia. Monkɔ nkɔboaboa wuram mmoadoma nyinaa ano mmra na wɔmmɛdidi. Mmoahwɛfoɔ pii asɛe me bobeturo atiatia me kyɛfa so. Wɔadane me kyɛfa fɛfɛ no ayɛ no ɛserɛ pataa. Wɔasɛe no pasaa, ayɛ dworobɛɛ di me ho abooboo. Wɔasɛe asase no nyinaa, nso obiara nni hɔ a ɔde sie n'akoma mu. Asɛefoɔ aba serɛ so mpampa nyinaa so, na Awurade afena retwitwa afiri asase ano akosi asase ano. Asomdwoe nni hɔ mma ɔhonam biara. Woguu ayuo, na otwaa nwerɛ. Wɔbrɛe, na wɔannya mu hwee. Na mo ani bewuwu mo nnɔbae ho, Awurade abufuhyeɛ no ano. Sei na Awurade ka no wɔn a wɔtete me ho no nyinaa ho. Nnipa bɔne a wɔde wɔn nsa aka agyapadeɛ a mede memaa me man Israel sɛ wonnie no, hwɛ, meretutu wɔn afiri wɔn asase so, na mɛtu Yuda fie afiri wɔn mu. Na ɛbɛba sɛ mɛtu wɔn no akyiri no, mɛsane mahu wɔn mmɔbɔ, na mede wɔn nyinaa asane aba wɔn agyapadeɛ mu ne wɔn asase so mmaako mmaako. Na sɛ wɔbɛsua me man akwan yie aka me din ho ntam sɛ, 'Sɛ Awurade te ase yi,' sɛdeɛ wɔkyerɛɛ me man sɛ wɔnka Baal ntam no a, ɛnneɛ wɔde wɔn bɛsisi me man mu. Na sɛ wɔantie a, ɛnneɛ mɛtutu saa man no agu, mɛtutu na masɛe wɔn. Awurade asɛm nie. Yeremia ti 13. Sɛ Awurade ka kyerɛɛ me nie. Kɔ na kɔtɔ nwera abɔsoɔ na fa bɔ w'asene, na mfa mmɔ nsuo mu. Ɛnna midii Awurade asɛm no soɔ kɔtɔɔ abɔsoɔ no, na mede mebɔɔ m'asene. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn ne mprenu soɔ sɛ. Fa abɔsoɔ a wotɔeɛ a ɛbɔ w'asene no, na sɔre kɔ Eufrate, na fa kɔkora ɔbotan tokuro mu. Na misiim mede mekɔkoraa Eufrate, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ me no. Na nna pii akyiri no, Awurade ka kyerɛɛ me sɛ. Sɔre kɔ Eufrate, na kɔfa abɔsoɔ a mehyɛɛ wo sɛ fa kɔkora hɔ no bra. Na misiim mekɔɔ Eufrate, na mekɔbɔre mefaa abɔsoɔ no firii deɛ mede mekoraeɛ no, na hwɛ, na abɔsoɔ no asu, ɛnyɛ mma hwee. Ɛnna Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Sɛ Awurade seɛ nie, Saa ara na mɛsɛe Yuda ahantan ne Yerusalem ahantan bebrebe no. Ɔmammɔne yi a ɔmpɛ sɛ otie me nsɛm, na wɔnam wɔn akoma denyɛ mu na wodi anyame foforo akyiri som wɔn sɔre wɔn no, wɔbɛyɛ sɛ saa abɔsoɔ a ɛnyɛ mma hwee yi. Na sɛdeɛ abɔsoɔ fam onipa asene no, saa ara na mama Israel fie nyinaa ne Yuda fie nyinaa afam me ho. Awurade asɛm nie. Sɛ wɔnyɛ me ɔman, ne din, ne ayeyie, ne animuonyam, nanso wɔantie. Enti ka asɛm yi kyerɛ wɔn sɛ. Sɛ Awurade Israel Nyankopɔn seɛ nie, Nsã bɛyɛ mpɔre nyinaa amaama. Na wɔbɛka akyerɛ wo sɛ, 'Nim na yenim sɛ nsã bɛyɛ mpɔre nyinaa amaama. Na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, mɛma asase yi sofoɔ nyinaa ne ahemfo a wɔtete Dawid adwa soɔ ne asɔfoɔ ne adiyifoɔ ne Yerusalemfoɔ nyinaa aboboro titaa, na mede wɔn bɛbobɔ wɔn ho wɔn ho, agyanom ne mma nyinaa, Awurade asɛm nie. Merenhu wɔn mmɔbɔ, na merennya tema mma wɔn, na me yam renhyehye me sɛ merensɛe wɔn. Muntie na monyɛ aso. Monnyɛ ahantan, na Awurade na akasa. Monhyɛ Awurade mo Nyankopɔn animuonyam ansa na wama sum aduru, ansa na mo nan asunti mmepɔ kusuu no, na morehwɛ hann kwan a wadane no sunsum, na wama sum kabii aduru. Na sɛ moantie a, me kra besu kokoam, mo ahantan nti, na m'ani afiri nisuo ara, na nisuo aporepore me, sɛ wɔafa Awurade nnwankuo no nnommum. Se ɔhene ne ɔhemmaa no sɛ, Mommrɛ mo ho ase ntena ase, na mo animuonyam abotire afiri mo atifi atɔ. Wɔatoto anafoɔ fam nkuro no mu, na obiara nni hɔ a obehini. Wɔatu Yuda nyinaa kɔ, wɔatu wɔn kɔ korakora. Ma w'ani so na hwɛ, wɔn a wɔfiri atifi fam reba yi. Ɛhe na wo mmoakuo a wɔde maa woɔ, w'animuonyam nnwankuo no wɔ? Sɛ ɔde wɔn a wo ara woayɛne wɔn sɛ wo nnamfonom si wo so atitire a, ɛdeɛn na wobɛka? Awoɔ renka wo sɛ ɔbaa wofo anaa? Na sɛ wose no w'akoma mu sɛ, 'Ɛdeɛn nti na yeinom ato me yi a?' W'amumuyɔ bebree nti na wɔayi w'atadeɛ nhyɛaseɛ adie. Wɔahyɛ wo nantin yea a, Etiopiani betumi asakyera ne wedeɛ? Anaasɛ ɔsebɔ bɛsakyera ne ho nworonnworan? Ɛnneɛ mo nso mobɛtumi ayɛ papa, mo a bɔneyɛ akokwa mo. Enti mɛbɔ wɔn apete sɛ ntɛtɛ a ɛserɛ so mframa de no korɔ. Yei ne w'adeɛ a wobɛnya. Wo kyɛfa a masusu mama woɔ. Awurade asɛm nie. Ɛfiri sɛ wo werɛ afiri me, na wode wo ho ato atorɔ so. Na me nso mɛyi w'atadeɛ nhyɛaseɛ mabua w'anim, na wɔahunu w'ahohora no. W'akyiwadeɛ a ɛne w'awaresɛeɛ, ne wo hwene mporeɛ, w'adwamammɔ atantanneɛ. Wura mu nkokoɔ so na mahunu w'akyiwadeɛ. Kosɛ Yerusalem, ɛnkɔsi da bɛn na wo ho bɛte bio? Yeremia ti 14. Awurade asɛm a ɛbaa Yeremia nkyɛn osuo a antɔ ho no nie. Yuda di abooboo, na n'aponkɛseɛ agogo. Wɔboa fam si wɔn tiri ase twann, na Yerusalem nteamu foro kɔ soro. Na wɔn mu akɛseɛ soma nkumaa no nsuo sa. Wɔba nsubɔnhwa ano, wɔnnya nsuo. Wɔde wɔn nhina hunu san ba. Wɔn ani awuwu, wɔn anim agu ase, wɔkatakata wɔn ti. Osuo a ɛntɔ asase no soɔ na fam awo pɛsɛɛ nti, akuafoɔ ani awuwu, wɔakatakata wɔn ti. Na mfofowa so forotebereɛ nso, ɔwo a, ogya ne mma, ɛfiri sɛ wura biara nni hɔ. Na ɛserɛ so mfunumu gyinagyina mpampa so, wɔsom mframa sɛ habɔdɔm. Wɔn ani ayɛ samoo, ɛfiri sɛ nhahan biara nni hɔ. Sɛ yɛn amumuyɔ kasa tia yɛn mpo a, Awurade, wo din nti yɛ ɛho biara, na yɛn nsaneakyire adɔɔso. Wo na yɛayɛ wo bɔne. Wo a Israel hwɛ wo kwan, wo a wogye wɔn ohia bere mu. Ɛdeɛn nti na woyɛ sɛ asase yi so hɔhoɔ, sɛ ɔkwantuni a ɔsoɛ anadwo? Ɛdeɛn nti na woyɛ sɛ ɔbarima a watu n'akoma, sɛ dɔmmarima a ontumi nnye nkwa? Nso wo ara na wowɔ yɛn mfimfini, Awurade, na wɔde wo din ato yɛn. Nnya yɛn hɔ. Sɛ Awurade ka kyerɛɛ ɔman yi nie. Saa ara na wɔpɛ sɛ wɔwɔ ntwɛtwɛdɛ, wɔansi wɔn nan kwan. Enti Awurade nso ani nsɔ wɔn. Afei na wakae wɔn amumuyɔ rebetua wɔn bɔne so ka. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ. Mpa kyɛw nsrɛ papa mma ɔman yi. Sɛ wodi mmuada a, merentie wɔn nkotosrɛ. Na sɛ wɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ a, m'ani rensɔ wɔn. Na afena ne ɛkɔm ne awuyadeɛ na mede bɛdwerɛ wɔn koraa. Na mise, A, Awurade Nyankopɔn, hwɛ, adiyifoɔ no ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Morenhunu afena, na ɛkɔm remma mo so, na nokorɛ asomdwoeɛ na mede bɛma mo ɛha yi. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ. Atorɔ na adiyifoɔ no de hyɛ me din mu nkɔm. Mensomaa wɔn, na menhyɛɛ wɔn, na menkasa menkyerɛɛ wɔn. Atorɔ anisoadehunu ne nkɔmhyɛ ne asɛnhunu ne wɔn akoma mu nnaadaa na wɔka kyerɛ mo yi. Ɛno nti, sɛ Awurade ka adiyifo a wɔde me din hyɛ nkɔm nanso ɛnyɛ me na mesomaa wɔn na wɔn deɛ, wɔka sɛ, 'Afena ne ɛkɔm remma asase yi so' no ho nie. Afena ne ɛkɔm ara na ɛbɛdwerɛ adiyifoɔ no, na ɔman a wɔhyɛ nkɔm kyerɛ wɔn no, ɛkɔm ne afena no nti wɔbɛgugu Yerusalem mmorɔno so, na obiara biara nni hɔ a obesie wɔn. Wɔn ne wɔn yerenom ne wɔn mmabanin ne wɔn mmammaa nyinaa, na mɛma wɔn bɔne abua wɔn atifi. Enti ka nsɛm yi kyerɛ wɔn sɛ. M'ani porepore nisuo anadwo ne awia, na ennyae, ɛfiri sɛ wɔde bobɔ kɛseɛ abobɔ me man babaa ababaa a wɔapira no ma no ayɛ ya sɛ. Sɛ mefiri mekɔ wuram a, hwɛ, afena ano atɔfoɔ nie! Na sɛ meba kuro mu a, hwɛ, ɛkɔm ano atɔfoɔ nie! Na odiyifoɔ ne ɔsɔfoɔ nyinaa kyinkyini asase no so, nso ɔnnim deɛ wɔrekorɔ. Toɔ na woato Yuda atwene anaasɛ Sion ho ayɛ wo kra nwunu? Ɛdeɛn nti na woabɔ yɛn na yenni ɔyaresafoɔ yi? Yɛhwɛ asomdwoe kwan, nso papa biara nni hɔ. Yɛhwɛ ɔyaresa berɛ kwan nso, na hwɛ, akomatuo na ɛwɔ hɔ. Awurade, yɛahunu yɛn abususɛm, yɛn agyanom amumuyɔ, sɛ yɛayɛ wo bɔne. Wo din nti mpa yɛn. Ngu w'animuonyam adwa no anim ase. Kae, mmubu w'apam a ɛda yɛne wo ntam no. Amanaman ahuhudeɛ no mu bi wɔ hɔ a wɔma osuo trɔ? Anaasɛ ɔsoro betumi ama asuso atue? Ɛnyɛ wo, Awurade yɛn Nyankopɔn? Wo na yɛhwɛ wo kwan, efisɛ wo ara na woayɛ yeinom nyinaa. Yeremia ti 15. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ. Sɛ Mose ne Samuel mpo begyina m'anim a, me kra renkom nkɔ ɔman yi so. Ma womfiri m'anim na wɔnkɔ. Na sɛ wɔka kyerɛ wo sɛ, 'Ɛhefa na yɛmfiri nkorɔ' a, ɛnneɛ ka kyerɛ wɔn sɛ. Sɛ Awurade seɛ nie, Deɛ ɔsɛ wuo no nkɔ wuo mu, na deɛ ɔsɛ afena ano no nkɔ afena ano, na deɛ ɔsɛ ɛkɔm no nkɔ ɛkɔm mu, na deɛ ɔsɛ nnommumfa no nkɔ nnommumfa mu. Na nnoɔma ahodoɔ nnan na mɛma no aba wɔn soɔ, Awurade asɛm nie, afena a wɔde bɛku wɔn, ne akraman a wɔbɛtwetwe wɔn, ne ewiem nnomaa ne asase so mmoa a wɔbɛdi wɔn nam asɛe wɔn. Na mɛma wɔadwane wɔn ho, asase so ahennie nyinaa mu, Yudahene Manase a ɔyɛ Hesekia ba ne deɛ ɔyɛɛ Yerusalem no nti. Na hwan na ɔbɛhu wo mmɔbɔ, Yerusalem? Na hwan na ɔbɛma wo due? Na hwan na ɔbɛmane akɔbisa deɛ w'asomdwoeɛ no wɔ? Woapa me. Awurade asɛm nie. Na wo nsaneakyire no kɔ so ara. Enti na metenee me nsa wo soɔ, na mesɛee woɔ. Mabrɛ ne mmɔborɔhunu, na mede nhusoɔ apaawa bɛgu wɔn so. Asase no mmoboano, mɛkunkum wɔn mma. Mɛsɛe me man a wɔnsane mfiri wɔn akwan soɔ no. Wɔn akunafoɔ dɔɔso ma me sene mpoano anwea. Mede ɔsɛefoɔ maba mmeranteɛ nna so awia ketee. Mama binimbɔ ne nketenkete agu ne so mpofirim. Ɔbaa a wawo nson ahodwo, wagyaa mu. Adeɛ nnya nsaeɛ na ne wia atɔ. N'ani awu na n'anim agu ase, na mɛyi wɔn nkaeɛ mama afenaa, wɔn atamfoɔ anim. Awurade asɛm nie. Minnue, me na, sɛ wowoo me, onipa a asase no nyinaa ne me ham yiyi atɛn. Memfɛm nyee mfɛntom na obiara mfɛm me bi, nanso wɔn nyinaa dome me. Awurade se, Ampa ara, mɛgye wo ama no ayɛ yie, ampa ara, mɛma ɔtamfo abɛpa wo kyɛw, brɛ bɔne ne ahohiahia brɛ mu. Dadeɛ bi betumi abu dadeɛ a efiri atifi fam ne kɔbere? Mɛma wɔafom mo ahodeɛ ne mo akoradeɛ, na wɔrentua ka, mo bɔne a moayɛ no mo asase no nyinaa soɔ no nyinaa nti. Na mɛma mo ne mo atamfo no asene akɔ asase bi a munnim soɔ so, ɛfiri sɛ ogya bi asɔ m'abufuo mu a ɛrebɛdɛre mo soɔ. Wo, Awurade, wunim. Kae me na bɛhwɛ me, na tɔ me werɛ ma me m'atifoɔ so. Wo bo a ɛkyɛre fuo no nti, mfa me nkɔ. Hunu sɛ wo nti na mesoa ahohora. Wo nsɛm ba a, na ɛyɛ me aduane, na wo nsɛm yɛ me ahosɛpɛ ne akomatɔyam. Na wɔde wo din ato me, Awurade, asafo Nyankopɔn. Mantena aserefoɔ dwabɔ mu manni ahurisie. Wo nsa nti me nko na metenae, ɛfiri sɛ wode abufuo ahyɛ me ma. Adɛn nti na me yea wɔ hɔ daa yi, na me kuro ayɛ nkudaa a wɔsa a ɛnsa yi? Wobɛyɛ sɛ asuo a ɛdi hwammɔ a ɛnnyina ma me anaa? Enti sɛ Awurade seɛ nie, Sɛ wosane a, mede wo bɛsane aba, na woabɛgyina m'anim, na sɛ woyi aboɔdenne firi ahuhudeɛ mu a, wobɛyɛ sɛ m'ano. Wɔn deɛ, wɔbɛdane aba wo nkyɛn, na wo deɛ, worensane nkɔ wɔn nkyɛn. Na mede wo bɛsi hɔ mama ɔman yi sɛ kɔbere fasuo denden, na wɔne wo ko a, wɔrentumi wo, na me na medi w'akyiri, na magye wo, na mayi wo. Awurade asɛm nie. Na mɛyi wo afiri abɔnefoɔ nsam, na magye wo afiri atirimuɔdenfoɔ nsam. Yeremia ti dunsia. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Nware yere, na nnya mmabanin ne mmammaa wɔ ha yi. Na sɛ Awurade ka no mmabanin ne mmammaa a wɔwo wɔn ha yi ne wɔn nanom a wɔwo wɔn ne wɔn agyanom a wɔwo wɔn asase yi soɔ no ho nie, Owuyadeɛ bɛbobɔ wɔn ama wɔawuwu. Wɔrenyɛ wɔn ayie na wɔrensie wɔn. Wɔbɛdanedane sumina wɔ asase ani, na afena ne ɛkɔm bɛdwerɛ wɔn, na wɔn afunu ayeyɛ ewiem nnomaa ne asase so mmoa aduane. Na sɛ Awurade seɛ nie. Nhyɛne efie a wɔsu mu mu, na nkɔ ayie ase ne nyam wɔn, ɛfiri sɛ mayi m'asomdwoeɛ afiri ɔman yi so. Awurade asɛm nie. Mayi adɔeɛ ne mmɔborɔhunu. Na nnipa akɛseɛ ne nkumaa bɛwuwu asase yi so. Wɔrensie wɔn na wɔrenyɛ wɔn ayie. Na obiara remmɔ ne ho akam, obiara remmɔ tikwa mma wɔn, na wɔremmubu aboodoo mma wɔn, ayi ase, sɛ wɔde rema wɔn due, owufoɔ no ho, na wɔremma wɔn awerɛkyekyerɛ kuruwa, obi n'agya ne ne na ho. Na nkɔ nsanom fie nso ne wɔn nkɔtena ase nnidi nnom. Na sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn no seɛ nie. Hwɛ, merema ahosɛpɛ nne ne anigyeɛ nne, ayeforɔkunu nne ne ayeforɔ nne to atwa ɛha yi. Mo ani so ne mo bere yi so. Na sɛ woka nsɛm yi nyinaa kyerɛ ɔman yi, na wɔka kyerɛ wo sɛ, 'Adɛn nti na Awurade ka ade bɔne kɛseɛ yi gu yɛn soɔ yi, na ɛdeɛn ne yɛn amumuyɔ, anaasɛ ɛdeɛn ne yɛn bɔne a yɛayɛ Awurade yɛn Nyankopɔn no a, ɛnneɛ ka kyerɛ wɔn sɛ. Esiane sɛ mo agyanom agya me, Awurade asɛm nie, na wɔakɔdi anyame foforɔ akyi asom wɔn asɔre wɔn, na me deɛ wɔagya me, na me mmara nso wɔanni so. Na mo deɛ, modi asɛmmɔne sene mo agyanom, na hwɛ, mo nyinaa monam di mo akoma bɔne denyɛ akyi a montie me. Enti mɛto mo afiri asase yi so agu asase bi a mo ne mo agyanom nnim soɔ so, na moakɔsom anyame foforɔ hɔ awia ne anadwo, ɛfiri sɛ merenhu mo mmɔbɔ. Saa nti, hwɛ, Awurade asɛm nie, nna bi reba a wɔrenka bio sɛ, 'Sɛ Awurade a oyii Israelfoɔ firii Misraim asase so baeɛ no te aseɛ yi, na mmom wɔbɛka sɛ, 'Sɛ Awurade a oyii Israelfoɔ firii atifi fam asase so ne nsase a ɔpamoo wɔn kɔɔ hɔ nyinaa soɔ no te aseɛ yi. Na mede wɔn bɛsane aba wɔn asase a mede memaa wɔn agyanom no so. Hwɛ, mɛma wɔakɔfa apofofoɔ pii aba. Awurade asɛm nie. Na wɔakɔyi wɔn, na yei akyiri no, mɛma wɔakɔfa abɔmmɔfoɔ pii aba, na wɔakɔtwe wɔn afiri mmepɔ nyinaa so, ne nkokoɔ nyinaa so, ne abotan ntokuro mu, na m'ani hwɛ wɔn akwan nyinaa. Ɛnhunta me, na wɔn amumuyɔ nso, ɛso nkataa m'anim, na mɛtua wɔn amumuyɔ ne wɔn bɔne ka mmɔho kane, sɛ wɔagu m'asase ho fi, wɔde wɔn atantanneɛ ne wɔn akyiwadeɛ funu ahyɛ m'agyapadeɛ no ma. Awurade, m'ahoɔden ne m'aban dennen ne me dwanekɔbea ahohiahia da mu. Wo nkyɛn na amanaman bɛfiri asase anoano aba abɛka sɛ, Atorɔ nko ne yɛn agyanom awunnyadeɛ no, ahuhudeɛ a mfasoɔ nni mu. Onipa bɛyɛ anyame a wɔnyɛ anyame afa? Ɛno nti, hwɛ, mɛma wɔahunu prɛko yi, mɛma wɔahunu m'ahoɔden ne me tumi, na wɔahunu sɛ me din ne Awurade. Yeremia ti dunson. Yuda bɔne no, wɔde dadeɛ pɛnsere ne hyerɛmmoɔ hweti na atwerɛ. Wɔakurukyire no wɔn akoma apono so ne wɔn afɔrebukyia mmɛn so. Berɛ a wɔn mma kae wɔn afɔrebukyia ne wɔn Asera nnua, dua frɔmfrɔm ne nkokoɔ sorɔnsorɔn soɔ no. Me bepɔ ne ɛho asase, mede w'ahodeɛ ne w'akoradeɛ nyinaa bɛma na wɔafom, ne wo sorɔnsorɔmmea no nso, w'asase yi nyinaa so bɔne nti. Na wobɛgya w'agyapadeɛ a mede memaa woɔ no ato hɔ, na mɛma woasom w'atamfo, asase a wonnim soɔ so, ɛfiri sɛ moasɔ m'abufuo mu gya a ɛbɛdɛre daa. Sɛ Awurade seɛ nie, Wɔadome onii ko a ɔde ne ho to onipa soɔ, na ɔde honam yɛ ne basa, na n'akoma atwe afiri Awurade ho. Na ɔbɛyɛ sɛ dua kwatikwati anwea pradada so, na ɔrenhunu sɛ papa reba. Na ɔbɛtena ɛserɛ so nkyɛkyerɛ so ne nkyene asase a obiara nte soɔ so. Nhyira ne onii ko a ɔde ne ho to Awurade soɔ, na Awurade yɛ n'anidasoɔ. Na ɔbɛyɛ sɛ dua a wɔatɛ no nsunoa, na ne nhini tentene kɔ asuo no ho. Na sɛ ahuhuro ba a, ɛnyɛ no hu, na ɛso ahahan bɛyɛ frɔmfrɔm, na sukɔm afe mu nso, ɛrempo, na ɛrennyae aba soɔ. Akoma wɔ hɔ yi, ɛyɛ nkontomponi sene adeɛ nyinaa, na ɛyɛ nsɛmmɔne pa ara. Hwan na ɔbɛnya mu ahunuyɛ? Me Awurade na mehwehwɛ akoma mu, mesɔ sawa mehwɛ, na mɛma obiara sɛdeɛ n'akwan teɛ, sɛdeɛ ne nneyɔeɛ aba no teɛ. Deɛ ɔrepɛ adeɛ anya na ɔnnya no tenenee soɔ no te sɛ akokɔhwedeɛ a ɔbutu nkosua a ɛnyɛ ɔno na ɔtoeɛ soɔ. Ɔbɛbu ne nna mu fa agya, na n'awieeɛ mu ɔbɛyɛ ɔkwasea. Animuonyam ahennwa a ɛsi sorɔnsorɔn soɔ firi teteete ne yɛn kronkronbea. Awurade, Israel anidasoɔ, wɔn a wɔgya woɔ nyinaa ani bɛwuwu. Wɔn a wɔsane firi m'akyire no, wɔbɛtwerɛ wɔn din asase so, ɛfiri sɛ wɔagya nkwa asutire, Awurade. Awurade, sa me yadeɛ na me ho asan, gye me na manya nkwa, na wo ne m'ayɛyie. Hwɛ, wɔn deɛ, wɔka kyerɛ me sɛ, Ɛhe na Awurade asɛm no wɔ? Ma no mmra ɛ! Nso me deɛ, Menhyɛɛ wo sɛ ma bɔne mmra, na menhwɛɛ mmusuo da no kwan. Wo ara wunim. Deɛ ɛfiri m'anom no, ɛda w'anim hɔ. Nyɛ me deɛ oyi me hu, me dwanekɔbea ne wo, ɛda bɔne mu. Ma m'atifoɔ ani nwuwu, na me deɛ, mma m'ani nnwu. Wɔn deɛ, ma wɔn akoma ntu, na me deɛ, mma m'akoma nntu. Fa da bɔne no bra wɔn so. Fa obubuo mmɔho bubu wɔn. Sɛ Awurade ka kyerɛɛ me nie. Kɔ kogyina ɔmanfoɔ ponkɛseɛ a Yuda ahemfo di mu ahyɛmfire no mu ne Yerusalem aponkɛseɛ nyinaa mu, na ka kyerɛ wɔn sɛ. Montie Awurade asɛm, Yuda ahemfo ne Yuda man nyinaa ne Yerusalemfoɔ a mofa apono yi mu ba mu nyinaa. Sɛ Awurade seɛ nie, Monhwɛ mo kra so yie, na monnsoa adesoa biara homeda mmfa mmfa Yerusalem apono mu mma mu. Na monnsoa adesoa biara nso mmfiri mo afie mu mmfiri adi homeda, na monnyɔ adwuma biara, na munni homeda no kronkron, sɛdeɛ mehyɛɛ mo agyanom no. Nanso wɔantie, na wɔammrɛ wɔn aso ase, na wɔsenee wɔn kɔn kyenkyerenn, deɛ ɛbɛyɛ na wɔantie na wɔampene atenetene. Na ɛbɛba sɛ, Awurade asɛm nie, sɛ mutie me na momfa adesoa biara mfa kuro yi apono mu mma mu homeda, na mudi homeda no kronkron, nyɛ mu adwuma biara a, ɛnneɛ ahemfo ne asafohene a wɔbɛtena Dawid adwa soɔ bɛtena nteaseɛnam mu ne apɔnkɔ so. Wɔne wɔn asafohene, Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ, wɔbɛfa kuro yi apono mu aba mu. Na nnipa bɛtena kuro yi mu daa, na wɔbɛfiri Yuda nkuro mu ne deɛ ɛwowɔ Yerusalem ho ne Benyamin asase soɔ ne mmepɔ ase ne mmepɔ so ne anafoɔ fam aba de ɔhyeɛ afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ ne aduane ayɛyɛdeɛ ne aduhwam aba, na wɔde ayɛyie afɔdeɛ aba Awurade fie. Nanso sɛ moantie me anni homeda no kronkron na mosoa adesoa bi fa Yerusalem apono mu homeda a, ɛnneɛ mɛsɔ n'apono mu gya, na ahye Yerusalem aban afɛɛfɛ no, na wɔrennum. Yeremia ti dunwɔtwe. Asɛm a ɛfiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn nie. Sɔre siane kɔ ɔnwomfoɔ fie, na mɛma woate me nsɛm hɔ. Ɛnna misiane kɔɔ ɔnwomfoɔ fie, na hwɛ, na ɔreyɔ n'aboɔ so adwuma. Na adeɛ a ɔreyɔ no sɛee, sɛ ɔnwomfoɔ nsam dɔteɛ, na ɔsane de yɔɔ ade foforɔ, sɛdeɛ ɛtene ɔnwomfoɔ no ani soɔ sɛ ɔbɛyɔ no. Ɛnna Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Merentumi nyɛ mo, Israel fie, sɛ ɔnwomfoɔ yi? Awurade asɛm nie. Hwɛ, sɛdeɛ dɔteɛ teɛ wɔ ɔnwomfoɔ nsam no, saa ara na mo, Israel fie, nso moteɛ wɔ me nsam. Mpofirim na mekasa ɔman anaa ahennie bi ho, sɛ mɛtu, na madwerɛ, na masɛe no. Na sɛ ɔman no sane firi ne bɔne a mekaa ho asɛm no mu a, ɛnneɛ mɛnu me ho adebɔne a mesusuu sɛ mɛyɛ wɔn no ho. Na mpofirim nso na mekasa ɔman anaa ahennie bi ho, sɛ mede bɛsi hɔ na matɛ. Na sɛ wɔyɛ m'ani so bɔne ntie me a, ɛnneɛ mɛnu me ho yie a mekaa sɛ mɛyɛ wɔn no ho. Na afei ka kyerɛ Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ sɛ. Sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, meredwene mo ho bɔne na mapam mo ho apam. Mo nyinaa monsane mo akyi mfiri mo kwammɔne so, na momma mo akwan ne mo nneyɔe nyɛ yie. Na wɔbɛka sɛ, 'Ɔkwa! Na mmom yebedi yɛn tirim asɛm akyi, na yɛayeyɛ yɛn akoma bɔne denyɛ no ho adeɛ. Enti sɛ Awurade seɛ nie, Monkɔbisa amanaman no mu ɛ, hwan na wate saa adeɛ yi bi pɛn? Ahodwirideɛ pa ara na Israel ababaa no ayɔ. Lebanon sukyerɛmma pa asase so botantim no so. Amanɔne nsuwansuwa wiridudu a ɛsene no bɛwe. Na me man werɛ afiri me. Wɔahye aduhwam ama adehunu, na wɔmaa wosuntisuntii wɔn akwan so, teteete atempɔn so, sɛ wɔnante akwan a ɛnyɛ akwammɔeɛ so, sɛ wɔnane wɔn asase no amamfõ ne daa fɛdie. Obiara a obetwam hɔnom no ho bedwiri no na wawoso ne ti. Mɛyɛ sɛ apueeɛ mframa mabɔ wɔn mapete wɔn atamfoɔ anim, akyire mmom, na ɛnyɛ anim na mede bɛkyerɛ wɔn wɔn sɛeɛ da no. Na wɔkaa sɛ. Mommra mma yɛnkɔpam Yeremia tiri so, na mmara rennyina mfiri ɔsɔfoɔ hɔ, na afotuo rempa onyansafoɔ anomu, na asɛm remmɔ odiyifoɔ. Mommra mma yɛmfa tɛkyerɛma nku no, na momma yɛnyɛ aso ntie ne nsɛm no biara. Yɛ aso ma me ɛ, Awurade, na tie wɔn a wɔne me ham no. Wɔmfa bɔne nhyɛ papa ananmu, sɛ wɔafuni amena ama me kra. Kae sɛ migyinaa w'anim sɛ mereka papa ama wɔn, sɛ meresane w'abufuo afiri wɔn soɔ no. Enti yiyi wɔn mma ma ɛkɔm, na yi wɔn to afena ano, na wɔn yerenom nni mmasugya na wɔnnanedane akunafoɔ. Na owuo nkum wɔn mmarima, na wɔmfa afena mmobɔ wɔn mmeranteɛ ɛdɔm ano. Ma wɔnte esu nka mfiri wɔn afie mu, bere a wode asafo bi bɛba wɔn so mpofirim no, ɛfiri sɛ wɔafuni amena sɛ wɔde reyi me, na wɔasunsum me nan afidie. Na wo, Awurade, wunim wɔn agyina a wɔkɔ no me ho repɛ me wuo no nyinaa. Nkata wɔn amumuyɔ so, na mpepa wɔn bɔne mfiri w'anim. Na wɔnhwehwe w'anim ase, w'abufuo berɛ mu na ɛne wɔn nnie. Yeremia ti dunkron. Sɛ Awurade kaeɛ nie. Kɔ na kɔtɔ ɔnwomfoɔ nkyɛn kuruwa bi, na fa ɔman no mu mpanimfoɔ ne asɔfoɔ mu mpanimfoɔ no bi ka wo ho, na firi adi kɔ Hinom ba bɔnhwa a ɛwɔ anwomfoɔ pono ano no mu, na pae nsɛm a mɛka akyerɛ woɔ no wɔ hɔ, na ka sɛ, Montie Awurade asɛm, Yuda ahemfo ne Yerusalemfoɔ, sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Hwɛ, mede adebɔne mereba ɛha yi a obiara a ɔbɛteɛ no, n'asom bɛyɛ no kyeww. Esiane sɛ wɔagya me, na wɔadi ananafoɔ asɛm ɛha yi, na wɔahye aduhwam wɔ ha ama anyame foforɔ a wɔne wɔn agyanom ne Yuda ahemfo nhunuu wɔn pɛn, na wɔde bemdifoɔ mogya ahyɛ ɛha yi ma, na wɔasisi Baal sorɔnsorɔmmea sɛ wɔde ogya bɛhye wɔn mma abobɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ama Baal. Nso menhyɛɛ wɔn nsa na ɛmmaa m'akoma mu da. Saa nti, hwɛ, Awurade asɛm nie, nna bi reba a wɔremfrɛ ha yi sɛ Tofet anaasɛ Hinom ba Bonhwa bio, na mmom wɔbɛfrɛ no Okum Bonhwa. Na mɛma Yuda ne Yerusalem agyina ayɛ hunu ɛha yi, na mama wɔatotɔ afena ano, wɔn atamfo anim ne wɔn a wɔhwehwɛ wɔn kra no nsam. Na mede wɔn afunu mama ewiem nnomaa ne wuram mmoa adi. Na mɛyɛ kuro yi amamfõ ne fɛdie. Obiara a obetwam wɔ ho no, ne sɛeɛ no nyinaa nti ne ho bedwiri no na wabɔ hwerɛma hweehwee. Na mɛma wɔadi wɔn mmabarima nam ne wɔn mmammaa nam, na wobedi wɔn ho wɔn ho nam, ahohiahia ne ahodwan a wɔn atamfo ne wɔn a wɔrehwehwɛ wɔn aku wɔn no de bedwan wɔn ho no mu. Na bɔ kuruwa no mmarima a wɔne wo bɛkorɔ no anim, na ka kyerɛ wɔn sɛ. Sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Sɛdeɛ ɔbɔ ɔnwomfoɔ kukuo a wɔntumi nyɛ no yie bio no, saa ara na mɛbɔ ɔman yi ne kuro yi, na Tofet ara na wɔbɛsie wɔn, ɛfiri sɛ ɔrennya baabi nsie bio. Saa na mɛyɛ ɛha yi ne ɛhafoɔ, Awurade asɛm nie, na mede kuro yi bɛyɛ sɛ Tofet. Na Yerusalem afie ne Yuda ahemfo afie no ho begu fi sɛ Tofet hɔ, adan a wɔahyehye atifi aduhuam ama ɔsoro asafo nyinaa no nyinaa, na wɔahwie ahwiesa ama anyame foforo no. Ɛnna Yeremia firii Tofet, deɛ Awurade somaa no adiyisɛm ka hɔ baeɛ, na ɔkɔgyinaa Awurade fie abannwa mu, na ɔka kyerɛɛ ɔman no nyinaa sɛ. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Hwɛ, mede bɔne a maka agu kuro yi soɔ no nyinaa bɛba ɛno ne ɛho nkuro nyinaa so, ɛfiri sɛ wɔasene wɔn kɔn, deɛ ɛbɛyɛ na wɔantie me nsɛm. Yeremia ti 20. Na Imer ba Pashur, ɔsɔfoɔ a ɔyɛ Awurade fie so titire no tee sɛ Yeremia reka adiyisɛm yi no, Pashur boroo odiyifoɔ Yeremia, na ɔde no bɔɔ duam, Benyamin ponkɛseɛ a ɛdi soro Awurade fie mu no mu. Na adeɛ kyeeɛ no, Pashur tuu Yeremia firii dua no mu, na Yeremia ka kyerɛɛ no sɛ. Ɛnyɛ Pashur, aseɛ ne Ahosɛpɛ, na Awurade ato wo din, na mmom Magor-Misabib, aseɛ ne Ehu wɔ afa nyinaa. Na sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, mereyɛ wo ehuyideɛ ama wo ho ne w'adɔfo nyinaa anim, na wɔatotɔ wɔn atamfo afena ano, na w'ani bɛhunu, na mede Yuda nyinaa bɛhyɛ Babel hene nsa, na watu wɔn akɔ Babel, na wɔde afena akuku wɔn. Na mɛyi kuro yi adedodoɔ ne emu mfasoɔ aboɔdenneɛ nyinaa mama, na mede Yuda ahemfo akoradeɛ nyinaa mahyɛ wɔn atamfo nsa, na wɔafomfom afa akɔ Babel. Na wo, Pashur, ne wo fiefoɔ nyinaa, mobɛkɔ nnommumfa mu, na wobɛkɔ Babel akɔwu wɔ hɔ, na wɔasie wo wɔ hɔ, wo ne w'adɔfo a wohyɛɛ wɔn nkɔntorɔ no nyinaa. Woagyegye me, Awurade, na mapene nnyegyeɛ no so. Woatintim me so, na woatu me. Madane aseredeɛ daa nyinaa, wɔn nyinaa di me ho fɛw, na daa merekasa a, ɛma meteam. Atiritirasɛm ne ɔsɛeɛ na ɛma misu mefrɛ. Na Awurade asɛm adane me ahohora ne nsopa daa nyinaa. Na sɛ mese, Merenkae no na meremmɔ ne din menkasa bio a, na ɛyɛ m'akoma mu sɛ ogya a ɛrederɛ a wɔato mu me nnompe mu. Mesɔ mu a mebrɛ ho, na mintumi. Na mate nnipa pii nsekudie, ehu wɔ afa nyinaa. Wɔse, Monkɔka, na yɛbɛkɔ akɔka atia no. Nnipa a me ne wɔn nni asɛm biara a wɔtete me ho nyinaa ka sɛ, Ebia ɔbɛma wɔagyegye no, na yɛatumi no, na yɛatɔ yɛn werɛ ne so. Na Awurade gyina m'akyiri sɛ dɔmmarima a ne ho yɛ hu. Ɛno nti m'atifoɔ bɛhwehwe ase, na wɔrentumi. Wɔn ani bewuwu sɛ, efiri sɛ ansi wɔn yie. Ɛyɛ daa nsopa a werɛ remfire. Na Asafo Awurade sɔ ɔteneneeni hwɛ, ɔhwɛ sawa ne akoma mu. Wɔn so na mehunu wo aweretɔ, na wo na mede m'asɛm madane woɔ. Monto dwom mma Awurade! Munyi Awurade ayɛ! Na wayi ohiani kra afiri nnipa bɔne nsam. Nnome ne da a wɔwoo me wɔ mu no, ɛda a me na woo me no, ma wonhyira no. Nnome ne onipa a ɔde asɛmpa brɛɛ m'agya sɛ, “Wɔawo ɔbabarima ama wo!” na ɔde maa n'ani gyee pii no. Ma onii no nyɛ sɛ nkuro a Awurade abutubutu a onnuu ne ho no. Ma no nte esu anɔpa ne gyegyeegye awia ketee. Sɛ wanku me ɔyafunu mu, na me na annane me damena na manka ne yafunum daa nti. Adɛn nti mpo na mifirii yafunu mu firii adie, sɛ merebɛhunu mmusuo ne ahometeɛ, na me nna ahi aniwuo mu? Yeremia ti 21. Asɛm a ɛfiri Awurade hɔ baa Yeremia nkyɛn, berɛ a ɔhene Sedekia somaa Malkia ba Pashur ne Maaseia ba ɔsɔfoɔ Sefania baa ne nkyɛn sɛ. Bisa Awurade hɔ adeɛ ma yɛn, ɛfiri sɛ Babel hene Nebukadnesar ne yɛn redi ako. Ebia Awurade ne yɛn bedi no sɛdeɛ n'anwanwadeɛ no nyinaa teɛ no, na wafiri yɛn so akɔ. Ɛnna Yeremia ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Monka nkyerɛ Sedekia sɛ, 'Sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Hwɛ, meredane mo nsam akodeɛ a mode ne Babel hene ne Kaldeafoɔ a wɔabetua mo ɔfasuo akyire reko no, na maboa ano maba kuro yi mfimfini. Na me ara mede nsa a atene ne basa a ɛyɛ den ne abufuo ne abohuro ne anibereɛ kɛseɛ ne mo bɛko, na mabɔ kuro yi mufoɔ, nnipa ne mmoa. Owuyadeɛ kɛseɛ ano na wɔbɛwuwuo, na ɛno akyiri no, Awurade asɛm nie, mɛyi Yudahene Sedekia ne ne nkoa ne ɔman no ne nnipa a wɔaka kuro yi mu a wɔafiri owuyadeɛ ne afena ne ɛkɔm mu no mahyɛ Babelhene Nebukadnesar nsa, ne wɔn atamfo nsa, ne wɔn a wɔhwehwɛ wɔn kra no nsa, na wɔakuku wɔn afena ano. Ɔrenkame wɔn, na ɔrente mma wɔn, na ɔrenhu wɔn mmɔbɔ. Na ɔman yi nso, ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, mede nkwa kwan ne owuo kwan meregu mo anim. Deɛ ɔtena kuro yi mu no bɛwu afena ne ɛkɔm ne owuyadeɛ ano. Na deɛ ɔfiri adie na ɔkɔbɔ Kaldeafoɔ a wɔbɛtua mo no soɔ no, ɔbɛnya nkwa, na ne kra adane no asadeɛ. Na mede m'ani makari kuro yi sɛ bɔne na ɛmmra ne soɔ, na ɛnyɛ papa. Awurade asɛm nie. Wɔde bɛhyɛ Babel hene nsa na ɔde ogya ahye. Na ka kyerɛ Yuda hene fie sɛ, 'Muntie Awurade asɛm. Dawid fie, sɛ Awurade seɛ nie. Munni asɛntenenee anɔpa, na munyi deɛ wɔafom no afa mfiri omimfoɔ nsam, na m'abufuhyeɛ amfiri sɛ ogya ammɛhye a obi rennum, mo nneyɔɛ bɔne nti. Hwɛ, me ne mo a mote bɔnhwa mu asaseta so botan soɔ no anya, Awurade asɛm nie, mo a moka sɛ, 'Hwan na ɔbɛsiane aba yɛn soɔ, na hwan na ɔbɛba yɛn tenabea no? Na mɛba mabetua mo ka sɛ mo nneyɔe aba no teɛ, Awurade asɛm nie. Na mɛsɔ ogya ne kwaeɛ mu, na ahye ne nneɛma nyinaa ahyia. Yeremia ti 22. Sɛ Awurade seɛ nie. Siane kɔ Yuda hene fie na kɔka asɛm yi hɔ sɛ. Tie Awurade asɛm, Yuda hene a wote Dawid akonnwa soɔ no, wo ne wo nkoa ne wo man a wɔfa apono yi mu ba mu no. Sɛ Awurade seɛ nie, Mummu atɛntrenee nyɔ adetenenee, na munyi deɛ wɔafom no afa mfiri omimfoɔ nsam, na ɔhɔhoɔ, awisiaa ne okunafoɔ, monnhom wɔn so. Mommmɔ wɔn atirimuɔden, na mogya a edi bem nso, munnhwie ngu wɔ ha yi. Na sɛ mudi asɛm yi so ampa a, ɛnne ahemfo a ɛtete Dawid akonnwa soɔ bɛtena nteaseɛnam mu ne apɔnkɔ so abɛfa efie yi apono akɛseɛ mu aba mu, ɔno ne ne nkoa ne ne man. Na sɛ moantie nsɛm yi a, Ɛnneɛ maka me ho ntam, Awurade asɛm nie, sɛ efie yi bɛdane fituo, na sɛ Awurade ka Yuda hene fie ho nie, Anka woyɛ me Gilead ne Lebanon atifi, nanso mɛdane wo ɛserɛ so nkuraa a wɔnte mu. Na mereyi asɛefo atia wo, wɔn akodeɛ kurakura wɔn, na wɔabubu wo ntweneduro a wɔayie no de agu ogya mu. Na amanaman pii betwam kuro yi ho na wɔasese wɔn ho wɔn ho sɛ. Ɛnam deɛn ho na Awurade ayɛ kuro kɛseɛ yi seyie? Na wɔbɛka sɛ. Ɛfiri sɛ wɔagya Awurade wɔn Nyankopɔn apam, na wɔakɔsɔre anyame foforɔ asom wɔn. Monnsu owufoɔ na monnyam no. Esu mmom na munsu deɛ ɔrekorɔ no, na ɔrensane mma bio mmehunu n'awoɔ asase. Na sɛ Awurade ka no Salum a ɔyɛ Yuda hene Yosia ba a odi n'agya Yosia ananmu hene a ofiri ha kɔeɛ no ho nie. Ɔrensane mma ha bio, na deɛ wɔto no korɔ no, ɛhɔ na ɔbɛwuo, na ɔrenhunu asase yi bio. Deɛ ɔfa ɔkwan a ɛntene so kyekyere ne fie, na ɔde asisie si n'abansoro, na ɔma ne yɔnko yɛ adwuma kwa, na ɔmfa n'akatua mma no no nnue! Deɛ ɔka sɛ, Mɛsi dan a emu baeɛ ayɔ mu abansoro adan a ɛsoso pii mafa, na otwitwa mu mpomma na ɔde ntweneduro sam mu, na ɔde adukɔkɔɔ sra mu. W'ani abere ntweneduro ho yi nti wubedi hene ne no? W'agya annidi annom ammu atɛntrenee anyɔ adetenenee? Ɛno nti nso na esii no yie. Odii mmɔborɔni ne ohiani asɛm maa no, enti nso na esii no yie. Ɛnyɛ yei ne me ho nimdeɛ? Awurade asɛm nie. Nanso w'ani ne w'akoma nni hwee so sɛ wo mfasoɔ so, ne mogya a ɛdi bem so sɛ ɛngu fam, ne amim ne nhyɛsoɔ so sɛ wobɛyɔ. Ɛno nti sɛ Awurade ka no Yudahene Yehoiakim a ɔyɛ Yosia ba no ho nie, Wɔrennyam no sɛ, 'Due, me nuabarima' ne 'Due, onuabaa. Ɔrennyam no sɛ, 'Due, owura' ne 'Due, n'animuonyam. Afunumu sie na wɔde besie no. Wɔbɛtwe no ato no atwene Yerusalem apono akyiri. Foro kɔ Lebanon kosu, na ma wo nne so Basan, na teɛm firi Abarim, ɛfiri sɛ wɔadwerɛ w'adɔfo nyinaa. Wodii yie no, mekasa mekyerɛɛ wo, na wose, 'Merentie. Wo kwan ne no firi wo mmabaaberɛ mu sɛ worentie me. Mframa bɛyɛne w'ayɛnfo nyinaa, na w'adɔfo bɛkɔ nnommumfa mu. Ɛno ansa na w'ani bewuo na w'anim agu ase, wo bɔne nyinaa ho. Wo a wote Lebanon ayɛ wo pirebuo ntweneduro soɔ no, sɛ ɔyea ne awoko a ɛte sɛ ɔbaa wofoɔ deɛ ba wo so a, sɛdeɛ wobesi ayɛ mmɔbɔ afa! Sɛ mete ase yi. Awurade asɛm nie. Sɛ Yuda hene Konia a ɔyɛ Yehoiakim ba no yɛ me nifa so nsɔanokaa mpo a, anka mɛte no afiri hɔ. Na mede wo bɛhyɛ wɔn a wɔhwehwɛ wo kra no nsa, ne wɔn a wusuro wɔn anim no nsa, ne Babelhene Nebukadresar ne Kaldeafoɔ nsa. Na mɛpra wo ne wo na a wɔwoo woɔ no akɔ asase bi a ɛnyɛ hɔ na wɔwoo mo so, na ɛhɔ ara na mobɛwuwuo. Na asase a wɔn kra pɛ sɛ wɔbɛsane aba soɔ no, ɔrensane mma hɔ bio. Ɔbarima Konia yi ayɛ sɛ anwenne a abɔ na wɔmmuo, anaa adeɛ bi a obiara ani nnye ho. Adɛn nti na wɔto no ne n'asefoɔ gu asase a wonnim soɔ so yi? Asase, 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 tie Awurade asɛm! Sɛ Awurade seɛ nie. Montwerɛ wɔ ɔbarima yi ho sɛ ɔyɛ deɛ ɔnni ba, ɔbarima a ɔrenni yie ne nna mu, na n'asefoɔ mu obiara a ɔbɛtena Dawid ahennwa soɔ na wadi Yuda so bio no renni yie. Yeremia ti 23. Nnwanhwɛfoɔ a wɔsɛe me nnwankuo bɔ wɔn pete no nnue! Awurade asɛm nie. Enti sɛ Awurade Israel Nyankopɔn seɛ wɔ ahwɛfoɔ a wɔhwɛ me man no ho nie, Mo na moabɔ me nnwankuo no apete, na moapansam wɔn, na moanhwɛ wɔn. Hwɛ! Mo na merebetua mo mo nneyɔe mu bɔne no so ka, Awurade asɛm nie. Na me ara mɛboa me nnwan nkaeɛ ano afiri nsase a mapamo wɔn akɔ soɔ no nyinaa so, na mede wɔn bɛsane aba wɔn adidibea bio, na wɔbɛwowo na wɔadɔ, na mɛsisi wɔn so ahwɛfoɔ na wɔahwɛ wɔn, na wɔrensuro bio, na wɔn akoma rentu, na wɔn mu bi renka. Awurade asɛm nie. Hwɛ, nna bi reba. Awurade asɛm nie. Sɛ mɛma tenenee dubɛn bi so mama Dawid, na ɔhene bi abedi hene nimdeɛ so, na wabu atɛntrenee ayɔ adetenenee asase so. Ne berɛ so na wɔbɛgye Yuda nkwa, na Israel atena ase dwoodwoo. Na yei ne ne din a wɔde bɛfrɛ no, Awurade Yɛn Trenee. Ɛno nti, hwɛ, Awurade asɛm nie, nna bi reba a ɔrenka bio sɛ, 'Sɛ Awurade a oyii Israel firii Misraim asase so baeɛ no te aseɛ yi,' na mmom, 'Sɛ Awurade a ɔkɔyii Israel fie asefoɔ firii atifi fam asase ne nsase a mepamoo wɔn kɔɔ soɔ no nyinaa so baeɛ no te aseɛ yi,' na wɔbɛtena wɔn asase so. Adiyifoɔ no ho asɛm nie: M'akoma abubu me yam, me nnompe nyinaa sɛ biribiri. Mayɛ sɛ nsaboni ne ɔbarima a nsã afa ne soɔ, Awurade ne ne nsɛm kronkron no nti. Na awaresɛefoɔ ahyɛ asase no so ma, na nnome nti asase no di abooboo. Ɛserɛ so adidibea akusa, na wɔn mmirikatuo yɛ bɔne, na wɔn mmaninyɛ nso ntene. Na odiyifoɔ ne ɔsɔfoɔ nyinaa yɛ nkɔnkɔnsafoɔ. Me fie mpo na mahunu wɔn bɔne, Awurade asɛm nie. Ɛno nti wɔn kwan bɛyɛ wɔn sɛ esum kabii mu kwan torotorɔ. Obesunsum wɔn na wɔahwehwe ɛso ase, ɛfiri sɛ wɔn asotwe afe no mu, mede bɔne bɛba wɔn so, Awurade asɛm nie. Na Samaria adiyifoɔ no mu, mahunu nkwaseasɛm. Wɔde Baal hyɛɛ nkɔm de maa me man Israel fomee. Na Yerusalem adiyifoɔ no mu nso, mahunu ahodwirideɛ, awaresɛeɛ ne atorɔ mu nanteɛ, na wɔhyɛ nnebɔneyɛfoɔ nsa den, sɛdeɛ ɛbɛyɔ na obiara ansane amfiri ne bɔne mu. Wɔn nyinaa adane me sɛ Sodom, na emufoɔ ayɛ sɛ Gomora. Enti sɛ Asafo Awurade ka no adiyifoɔ no ho nie. Hwɛ, merema wɔn bɔnwono adi, mama wɔn ɛborɔ nsuo anom, ɛfiri sɛ Yerusalem adiyifoɔ mu nkɔnkɔnsasɛm afiri kɔ asase no nyinaa so. Sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Monntie adiyifoɔ a wɔhyɛ mo nkɔm no nsɛm. Wɔde mo kɔ ahuhudeɛ mu. Wɔn akomam anisoadehunu na wɔka, ɛmfiri Awurade anom. Ka na wɔka kyerɛ wɔn a wɔpo me no sɛ, Awurade se, 'Asomdwoe bɛba ama mo. Na obiara nante n'akoma denyɛ mu a, wɔse, Bɔne biara remma mo so. Na hwan na wagyina Awurade agyina no mu, na wahunu na wate n'asɛm? Anaa hwan na wawan n'aso atie n'asɛm? Hwɛ, Awurade ahum, abufuhyeɛ afiri adi, na ahum a edi kyinhyia betwa ne ho abesi abɔnefoɔ tiri so. Awurade abufuo no rensane kosi sɛ ebewie na ama n'akoma mu adwene agyina. Nna a edi akyire no mu no na mobehunu mu pefee. Mansoma adiyifoɔ no, nso wɔtuu mmirika, mankasa mankyerɛ wɔn, nso wɔhyɛɛ nkɔm. Na sɛ wɔgyinaa m'agyina mu a, anka wɔmaa me man tiee me nsɛm, na wɔasane wɔn afiri wɔn kwammɔne so ne wɔn nneyɔɔ bɔne no ho. Meyɛ Onyankopɔn a ɔwɔ mpinkyɛeɛ mu. Awurade asɛm nie. Na menyɛ Onyankopɔn a ɔwɔ akyirikyiri anaa? Sɛ obi de ne ho hunta huntabea bi a, merenhu no anaa? Awurade asɛm nie. Ɛnyɛ ɔsoro ne asase na mehyɛ no mama anaa? Awurade asɛm nie. Mate deɛ adiyifoɔ a wɔde me din hyɛ nkɔntorɔ no keka sɛ, 'Maso daeɛ, maso daeɛ' no. Enkosi da bɛn? Ɛwɔ adiyifoɔ a wɔka atorɔ adiyisɛm na wɔka wɔn akomam nnaadaa nkɔm no akomam. Wɔdwene sɛ wɔbɛma me man werɛ afiri me din, wɔn adaeɛ a wɔkeka kyerɛkyerɛ wɔn ho no nti. Sɛdeɛ Baal nti wɔn agyanom werɛ firii me din no, odiyifoɔ a ɔso daeɛ no, ma no nka adaeɛso, na deɛ m'asɛm wɔ ne hɔ no, ma no nka m'asɛm nokorɛ mu. Ɛdeɛn na ntɛtɛ ne ayuo wɔ yɔ? Awurade asɛm nie. M'asɛm te sɛ ogya. Awurade asɛm nie. Na ɛnte sɛ asaeɛ a ɛbobɔ ɔbotan anaa? Enti, hwɛ, me ne adiyifoɔ no anya. Awurade asɛm nie. Nnipa a wɔwiawia me nsɛm wɔn yɔnkonom nkyɛn no. Hwɛ, me ne adiyifoɔ no anya, Awurade asɛm nie, wɔn a wɔde wɔn tɛkyerɛma keka sɛ, 'N'asɛm nie' no. Hwɛ, me ne adiyifoɔ a wɔsoso atorɔ adaeɛ no anya, Awurade asɛm nie. Wɔn deɛ wɔkeka adaeɛ no, na wɔde wɔn atorosɛm ne wɔn adweneherɛsɛm daadaa me man no. Nanso mensomaa wɔn, na menhyɛɛ wɔn, na wɔn ho renyɛ ɔman yi mfasoɔ biara, Awurade asɛm nie. Na sɛ ɔman yi, anaa odiyifoɔ, anaa ɔsɔfoɔ bi bisa wo sɛ, 'Awurade atemmusɛm ne sɛn a, ɛnneɛ kyerɛ wɔn atemmusɛm ko no, na mɛsum mo agu. Awurade asɛm nie. Na odiyifoɔ ne ɔsɔfoɔ ne ɔman a wɔka sɛ, 'Awurade atemmusɛm no, na mɛba mabɛtwe onii ko no ne ne fie aso. Sei na monkeka nkyerɛ mo mfɛfoɔ, na onua nka nkyerɛ ne nua, 'Ɛdeɛn na Awurade buaeɛ? Na ɛdeɛn na Awurade aka? Na Awurade atemmusɛm no deɛ, mommmɔ din bio, na obiara asɛm bɛdane no adesoa, ɛfiri sɛ moadanedane Onyankopɔn teasefoɔ, Asafo Awurade, yɛn Nyankopɔn nsɛm ani. Sei na ka kyerɛ odiyifoɔ no, 'Ɛdeɛn na Awurade de buaa woɔ, na ɛdeɛn na Awurade aka? Na sɛ moka sɛ, Awurade atemmusɛm no nti, sɛ Awurade seɛ nie, Ɛsiane sɛ moka asɛm yi sɛ Awurade atemmusɛm no, na mesomaa mo nkyɛn sɛ, Monnka sɛ Awurade atemmusɛm no. Enti hwɛ, me werɛ bɛfiri mo koraa, na mato mo ne kuro a mede memaa mo ne mo agyanom no mafiri m'anim agu. Na mede daa ahohora ne daa nsopa a werɛ remfiri da ato mo so. Yeremia ti 24. Awurade maa mehwɛe, na hwɛ, mmorɔdɔma nkyerɛnkyɛ mmienu a wɔde asisi Awurade asɔredan anim nie. Ɛberɛ a Babelhene Nebukadresar tuu Yudahene Yekonia a ɔyɛ Yehoiakim ba ne Yuda asafohene ne adwumfoɔ ne atomfoɔ firii Yerusalem kɔɔ Babel no, Kyerɛnkyɛ biako mu wɔ mmorɔdɔma pa ara a ɛte sɛ mmorɔdɔma a abere kane, na kyerɛnkyɛ biako no mu wɔ mmorɔdɔma a ɛnyɛ koraa a yɛ a ɛnyɛ no nti ontumi nnie. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ. Yeremia, ɛdeɛn na wohunu yi? Na mese, Mmorɔdɔma, mmorɔdɔma pa no deɛ, ɛyɛ sɛ, na deɛ ɛnyɛ no, ɛnyɛ koraa, na yɛ a ɛnyɛ nti, wontumi nni. Ɛnna Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Sɛ mmorɔdɔma pa yi teɛ no, saa na mɛkari Yuda tukɔfoɔ a memaa wɔfirii ha yi kɔɔ Kaldeafoɔ asase soɔ no mayɛ wɔn yie. Na mede m'ani bɛhwɛ wɔn papa so, na mede wɔn masane aba asase yi so. Na mede wɔn besisi hɔ, na meremmuri wɔn, na medua wɔn, na merentutu wɔn. Na mɛma wɔn akoma a wɔde behu me sɛ mene Awurade, na wɔadane me ɔman, na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn. Na wɔde wɔn akoma nyinaa bɛsane aba me nkyɛn. Na sɛ mmorɔdɔma bɔne a yɛ a ɛnyɛ nti wɔntumi nnie no teɛ no, sɛ Awurade se no nie, Saa ara na mɛyi Yuda hene Sedekia ne n'asafohene ne Yerusalem nkaeɛ a wɔaka asase yi soɔ no ne wɔn a wɔte Misraim asase soɔ no mama, na mama wɔadwane wɔn ho ayɛ wɔn bɔne. Asase so ahenni nyinaa mu, na wɔadanedane ahohora ne akasabebuo, ɛfene ne nnome baabiara a mɛsunsum wɔn akorɔ, na mɛma afena, ɛkɔm ne owuyadeɛ aba wɔn mu akɔsi sɛ wɔbɛsa koraa afiri asase a mede memaa wɔn ne wɔn agyanom no soɔ. Yeremia ti 25. Asɛm a ɛbaa Yeremia nkyɛn Yuda man nyinaa ho, Yuda hene Yehoiakim a ɔyɛ Yosia ba afe a ɛtɔ so nan a ɛne Babel hene Nebukadresar afe a edi kan no mu a odiyifoɔ Yeremia kaeɛ Yuda man no nyinaa ho kyerɛɛ Yerusalemfoɔ nyinaa nie. Ɛfiri Yudahene Yosia a ɔyɛ Amon ba afe a ɛtɔ so dumiɛnsa soɔ de bɛduru nnɛ da yi, mfirinhyia 23 yi mu, Awurade asɛm baa me nkyɛn maa metuaa nhema meka kyerɛɛ mo, na moantie. Na Awurade asoma ne nkoa adiyifoɔ nyinaa aba mo nkyɛn. Ɔtuaa nhema somaa wɔn, na moantie. Na moammrɛ mo aso ase antie. Wɔse, Monsan mfiri mo akwammɔne so ne mo nneyɔe bɔne mu. na moatena asase a Awurade de ama mo ne mo agyanom no so afiri daapem akosi daapem. Na munni anyame foforo akyi nkɔsom wɔn nsɔre wɔn, na mommfa mo nsa ano nnwuma nhuru me bo, na merenyɛ mo bɔne biara. Na moantie me. Awurade asɛm nie. Na mode mo nsa ano nnwuma huruu me bo maa no danee mo bɔne. Enti sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Esiane sɛ moantie me nsɛm nti, hwɛ, meresoma ma wɔakɔfa atifi fam mmusua nyinaa, Awurade asɛm nie, ne m'akoa Babelhene Nebukadresar, na mede wɔn aba asase yi ne ɛsotefoɔ so ne amanaman yi a wɔatwa ahyia nyinaa so, na masɛe wɔn pasapasa, na mama wɔadane ahodwirideɛ ne fɛdie ne daa amamfõ, na mama ahosan nne ne anigyeɛ nne ne ayefokunu nne ne ayeforɔ nne, oyuyammoɔ nkateɛ ne kanea hann ayera wɔn mu. Na asase yi nyinaa bɛdane amamfõ ne ahodwirideɛ. na amanaman yi asom Babelhene mfirinhyia 70. Na sɛ mfirinhyia 70 wie duru a, mɛba mabetua Babelhene ne ɔman no, Kaldeafo asase no amumɔyɛ so ka, na madane no daa amamfõ. Na mɛma me nsɛm a meka miguu asase no soɔ no nyinaa aba mu wɔ so, ade a wɔatwerɛ no nwoma yi mu a Yeremia hyɛɛ ho nkɔm guu amanaman nyinaa soɔ no nyinaa. Na amanaman bebree ne ahemfo akɛseɛ de wɔn bɛyɛ nkoa, na mɛtua wɔn wɔn nneyɔe ne wɔn nsa ano adwuma so ka. Na sɛ Awurade Israel Nyankopɔn aka akyerɛ me nie. Gye abufuhyeɛ nsã kuruwa yi me nsam, na ma amanaman a meresoma wo wɔn nkyɛn no nyinaa nnom, na wɔanom atɔ ntentan abobɔ adam, afena a meresoma aba wɔn mu no ano. Ɛnna migyee kuruwa no Awurade nsam, na memaa amanaman a Awurade somaa me wɔn nkyɛn no nyinaa nomee. Yerusalem ne Yuda nkuro ne emu ahemfo ne emu asafohene sɛ wɔnyɛ amamfõ, ahodwirideɛ, fɛdie ne nnome sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ da yi. Misraimhene Farao ne ne nkoa ne n'asafohene ne ne man nyinaa, ne amamfrafoɔ no nyinaa ne Us asase so ahemfo nyinaa ne Filistifoɔ asase so ahemfo nyinaa ne Askelon ne Gasa ne Ekron ne Asdod nkaeɛ no. Edom ne Moab ne Amonfoɔ, ne Tiro ahemfo nyinaa ne Sidon ahemfo nyinaa ne ɛpo akyiri nohoa asase so ahemfo, Dedan ne Tema ne Bus ne wɔn a wɔatwitwa wɔn bɔgyesɛ putuo no nyinaa, ne Arabia ahemfo nyinaa, ne afrafrafoɔ ahemfo a wɔte serɛ soɔ no nyinaa, ne Simri ahemfo nyinaa, ne Elam ahemfo nyinaa ne Media ahemfo nyinaa, ne atifi fam ahemfo nyinaa, wɔn a wɔbɛn ne wɔn a wɔwɔ akyirikyiri no mu biara, ne asase so ahenni hodoɔ a ɛwowɔ asase ani nyinaa no, na Sesak hene na ɔbɛka wɔn nyinaa akyiri anom. Na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn seɛ nie, Monnom, na mommobo, na momfefe, na monhwehwe ase, na monnsɔre afena a merema no aba mo mu no ano. Na wɔampɛ sɛ wɔgye wo nsam kuruwa no nom a, ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Nom ara na monnom, na hwɛ, kuro a wɔde me din atoɔ no so na merefiri ama bɔne aba yi, na mo deɛ, mobɛfa mo ho adi sɔnn anaa? Moremfa mo ho nni sɔnn, na mmom afena na merefrɛ aba asase sofoɔ nyinaa soɔ. Asafo Awurade asɛm nie. Enti hyɛ nsɛm yi nyinaa ho nkɔm kyerɛ wɔn, na se wɔn sɛ. Awurade firi sorosoro bobom, na ɔma ne nne so firi tenabea kronkron hɔ. Paeɛ na ɔpaapae mu gu ne nnwan yɛmmea soɔ. Ɔbɔ ose sɛ bobe abawɔfoɔ de tia asase no sofoɔ nyinaa. Hooyɛ no beduru asase ano nohoa, na Awurade ne amanaman reham. Ɔrebu honam nyinaa atɛn, ɔde abɔnefoɔ ato afena ano, Awurade asɛm nie. Sɛ Asafo Awurade seɛ nie. Hwɛ, bɔne firi ɔman so kɔ ɔman so, na ahum kɛseɛ tu firi asase ano ano. Na da no na Awurade bɛma atɔfoɔ adeda hɔ firi asase awieeɛ kɔsi asase awieeɛ. Ɔrenyɛ wɔn ayie, na ɔremmoa wɔn ano, na wɔrensie wɔn. Wɔbɛyeyɛ sumina asase ani. Mommɔ abubuo, nnwanhwɛfoɔ, na monteɛteɛm, na mommunimuni, nnwankuo mu akunini, na mo kum nna adu. Na mɛpansam mo na moabobɔ fam sɛ kuruwa a ne bo yɛ den, na nnwanhwɛfoɔ no rennya kwan nnwane, na nnwankuo mu akunini nso rennya kwan mfiri mu. Wɔte nnwanhwɛfoɔ su ne nnwankuo no mu akunini abububɔ, ɛfiri sɛ Awurade resɛe wɔn yɛmmea, na asomdwoeɛ tenabea no ayɛ komm. Awurade abufuhyehyɛ no anim, wagya ne daberɛ sɛ gyataburuwa, na wɔn asase adane amamfõ. N'afena nnamnam no ne n'abufuhyehyɛ no anim. Yeremia ti 26. Yudahene Yehoiakim a ɔyɛ Yosia ba ahenni mfitiaseɛ na asɛm yi firii Awurade nkyɛn baa sɛ. Sɛ Awurade seɛ nie. Kogyina Awurade fie abannwa mu, na Yuda nkuro a wɔba Awurade fie asɔre no nyinaa, ka nsɛm a mehyɛ wo sɛ ka kyerɛ wɔn no nyinaa gu wɔn so. Nyi mu asɛm biara. Ebia wɔbɛtie, na wɔasane afiri wɔn akwammɔne so, na manu me ho, bɔne a ɛwɔ me tirim sɛ wɔn nneyɔeɛ bɔne nti mɛyɔ wɔn no ho. Na ka kyerɛ wɔn sɛ. Sɛ Awurade seɛ nie, Sɛ muntie me nni me mmara a mede misii mo anim no so, na muntie me nkoa adiyifo a meresoma wɔn mo nkyɛn a mitua nhema mesoma wɔn na moantie wɔn nsɛm no a, ɛno deɛ mɛyɛ efie yi sɛ Silo, na mede kuro yi bɛyɛ nnome mama asase so amanaman nyinaa. Na asɔfoɔ ne adiyifoɔ ne ɔman no nyinaa tee sɛ Yeremia reka nsɛm yi Awurade fie. Na Yeremia wiee nsɛm yi nyinaa a Awurade hyɛɛ no sɛ ɔnka nkyerɛ ɔman no nyinaa ka no, asɔfoɔ ne adiyifoɔ ne ɔman no nyinaa bumaa no kaa sɛ. Wuo na wobɛwuo! Adɛn nti na wode Awurade din hyɛ nkɔm sɛ, efie yi bɛyɛ sɛ Silo na kuro yi bɛsɛe a obi rentena mu? Na ɔman no nyinaa behyiaa Awurade fie tiaa Yeremia. Na Yuda mmapɔmma tee nsɛm yi no, wɔfiri ahemfie foro baa Awurade fie, na wɔbɛtenaa ase Awurade ponkɛseɛ foforɔ no ano. Na asɔfoɔ ne adiyifoɔ no ka kyerɛɛ mmapɔmma ne ɔman no nyinaa sɛ. Wɔmmu ɔbarima yi kumfɔ, ɛfiri sɛ wahyɛ kuro yi ho nkɔm sɛdeɛ mo aso teeɛ no. Ɛnna Yeremia ka kyerɛɛ mmapɔmma no nyinaa ne ɔman no nyinaa sɛ. Awurade na asoma me sɛ memmɛhyɛ efie yi ne kuro yi ho nkɔm menka nsɛm a moteeɛ no nyinaa. Na afei momma mo akwan ne mo nneyɔɛ nyɛ yie, na montie Awurade mo Nyankopɔn, na Awurade nnu ne ho bɔne a ɔkaa no mo ho no ho. Na me deɛ, hwɛ, mewɔ mo nsam. Monyɛ me sɛdeɛ ɛyɛ na ɛtene mo ani soɔ. Hunu nko na monhunu sɛ, sɛ moku me a, mogya a ɛdi bem na mobɛsesa agu mo ne kuro yi ne emu tefoɔ so, na nokorɛm, Awurade na asoma me mo nkyɛn sɛ memmɛka nsɛm yi nyinaa ngu mo aso mu. Ɛnna mmapɔmma ne ɔman no nyinaa ka kyerɛɛ asɔfoɔ ne adiyifoɔ no sɛ. Ɔbarima yi nsɛ wuo, ɛfiri sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn din mu na ɔkasa kyerɛɛ yɛn. Na mmarima bi firi asase no so mpanimfoɔ mu sɔree, na wɔka kyerɛɛ ɔman badwafoɔ no nyinaa sɛ. Mika a ofiri Moreset hyɛɛ nkɔm Yudahene Hesekia berɛ so, na ɔka kyerɛɛ Yuda man nyinaa sɛ, Sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Obefuntum Sion sɛ afuo, na Yerusalem adane nkunkumaboɔ akuroakuro, na efie no bepɔ no adane kwaeɛ mu sorɔnsorɔmmea. Kum na Yudahene Hesekia ne Yuda nyinaa kum no anaa? Ɛnyɛ Awurade na osuroo no, na ɔkoto srɛɛ Awurade? Na Awurade nso nuu ne ho bɔne a ɔka guu wɔn soɔ no ho. Na yɛn deɛ, yɛreyɛ bɔne kɛseɛ atia yɛn kra yi. Na ɔbarima bi nso wɔ hɔ a ɔbɛkaa adiyisɛm Awurade din mu, Semaia ba Uria a ɔfiri Kiriat-Yearim, na ɔhyɛɛ kuro yi ne asase yi ho nkɔm sɛ Yeremia deɛ no ara. Na ɔhene Yehoiakim ne ne nnɔmmarima nyinaa ne asafohene no nyinaa tee ne nsɛm no, anka ɔhene rehwehwɛ no aku no. Na Uria tee, na osuroe, na odwane kɔɔ Misraim. Na ɔhene Yehoiakim somaa mmarima bi kɔɔ Misraim, Akbor ba Elnatan ne mmarima bi a wɔka ne ho, na wɔkɔɔ Misraim. Na wɔfaa Uria firii Misraim de no brɛɛ ɔhene Yehoiakim, na ɔde afena kum no. Na ɔtoo ne funu twenee nkurɔfoɔ mma ada so. Nso Safat ba Ahikam nsa na na ɛda Yeremia ho, deɛ ɛbɛyɛ na wɔamfa no anhyɛ ɔman no nsa na wɔanku no. Yeremia ti 27. Yudahene Yehoiakim a ɔyɛ Yosia ba ahenni mfitiaseɛ na asɛm yi firii Awurade nkyɛn baa Yeremia hɔ sɛ. Sɛ Awurade ka kyerɛɛ me nie, Yɛ nkyehoma ne konnua fa, na fa bɔ wo kɔn. Na fa fa abɔfo a wɔbaa Yudahene Sedekia nkyɛn Yerusalem no so ma ne Edom hene ne Moab hene ne Amon mma hene ne Tiro hene ne Sidon hene, na hyɛ wɔn na wɔnkɔka nkyerɛ wɔn wuranom sɛ, 'Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie. Sɛ monkɔka nkyerɛ mo wuranom nie, 'Me na mede me tumi kɛseɛ ne me basa a atene meyɔɔ asase, nnipa ne mmoa a wɔwɔ asase ani, na mede mema obiara sɛdeɛ ɛtene wɔ m'ani soɔ. Na afei mede nsase yi nyinaa mahyɛ m'akoa Nebukadnesar, Babelhene no nsa. Na mede wuram mmoa mpo mama no sɛ wɔnsom no. Na amanaman nyinaa bɛsom no, ne ne ba ne ne ba ba ara kosi sɛ ɔno nso n'asase bere beduro, na amanaman bebree ne ahemfo akɛseɛ ama no asom bie. Na ɔman ne ahenni a wɔnsom ɔno Babelhene Nebukadnesar na wɔmfa wɔn kɔn nhyɛ Babelhene konnua aseɛ no, afena ne ɛkɔm ne ewuyadeɛ na mede bɛba abɛtwe ɔman no aso, Awurade asɛm nie, akosi sɛ mɛdwerɛ wɔn ne nsam. Enti munntie mo adiyifoɔ ne mo nkɔnhyɛfoɔ ne mo daeɛ ne mo akɔmfoɔ ne mo ntafowayifoɔ a wɔka kyerɛ mo sɛ, Morensom Babel hene no, na nkɔntorɔ na wɔhyɛ mo, deɛ ɛbɛyɛ na wɔayi mo afiri mo asase so akɔ akyirikyirie, na masunsum mo na moayera. Na ɔman a ɛde ne kɔn hyɛ Babel kɔnnua aseɛ na ɛsom no no, mɛma no aka n'asase so. Awurade asɛm nie. Na wadɔ so atena so. Na mekasa mekyerɛɛ Yuda hene Sedekia sɛdeɛ nsɛm yi nyinaa teɛ sɛ, Momfa mo kɔn nhyɛ Babel kɔnnua ase, na monsom no ne ne man, na moanya nkwa. Adɛn nti na wo ne wo man rebewuwu afena, ɛkɔm ne ewuyadeɛ ano, sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ ɔman a ɛrensom Babel hene no? Na munntie adiyifo a wɔse mo sɛ, 'Morensom Babel hene no,' ɛfiri sɛ nkɔntorɔ na wɔhyɛ mo. Na mensomaa wɔn, Awurade asɛm nie. Na wɔn ara na wɔde me din hyɛ nkɔntorɔ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na masunsum mo na moayera, mo ne mo adiyifo a wɔhyɛ mo nkɔm no. Na asɔfoɔ no ne ɔman yi nyinaa, meka mekyerɛɛ wɔn sɛ, Sɛ Awurade seɛ nie, Munntie adiyifo a wɔhyɛ mo nkɔm sɛ, 'Hwɛ! Ɛrenkyɛre koraa na wɔde Awurade fie nneɛma no bɛsan afiri Babel aba no nsɛm. Na nkɔntorɔ na wɔhyɛ mo. Munntie wɔn! Monsom Babel hene na munnya nkwa. Adɛn nti na kuro yi nane akurofo? Na sɛ wɔyɛ adiyifoɔ, na sɛ Awurade asɛm wɔ wɔn hɔ a, ma wɔnkoto nsrɛ Asafo Awurade, na nneɛma a aka Awurade fie ne Yuda hene fie ne Yerusalem no ankɔ Babel. Na sei na Asafo Awurade ka no adum ne ɛpo ne nsugyeɛ nnaka ne nneɛma a aka kuro yi mu nkaeɛ no ho, nneɛma a Babelhene Nebukadnesar tuu Yuda hene Yekonia a ɔyɛ Yehoiakim ba ne Yuda ne Yerusalem mmapɔmma firi Yerusalem kɔɔ Babel no wɔamfa ankorɔ no. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn ka wɔ nneɛma a ɛkaa Awurade fie ne Yuda hene fie ne Yerusalem ho nie, Wɔde bɛkɔ Babel, na ɛhɔ na ɛbɛtena akosi da a mɛba mabɛhwɛ wɔn, Awurade asɛm nie, na mede wɔn asane aba ha. Yeremia ti 28. Na afe no ara mu, Yuda hene Sedekia ahenni mfitiase afe a ɛtɔ so nan no bosome a ɛtɔ so num so, Asur ba odiyifo Hanania a ofiri Gibeon no ka kyerɛɛ me Awurade fie, asɔfoɔ ne ɔman no nyinaa anim sɛ. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn se nie: Mabubu Babelhene konnua no. Ɛha mfinhyia mmienu pɛ, mede Awurade fie nneɛma a Babelhene Nebukadnesar bɛfa firi ha yi de kɔɔ Babel no nyinaa bɛsane aba ha yi. Na Yudahene Yekonia a ɔyɛ Yehoiakim ba ne Yuda atukɔfo a wɔkɔɔ Babel no nyinaa, mede wɔn bɛsan aba ha yi bio, Awurade asɛm nie, na mebubu Babelhene konnua no. Na odiyifoɔ Yeremia ka kyerɛɛ odiyifoɔ Hanania, asɔfoɔ no ne ɔman a wɔgyinagyina Awurade fie no nyinaa anim, na odiyifoɔ Yeremia kaa sɛ. Amen! Awurade nyɛ sa. Awurade ma wo nsɛm a worehyɛ nkɔm sɛ wɔde Awurade fie nneɛma ne atukɔfoɔ nyinaa bɛfiri Babel asan aba ɛha yi no mmra mu. Nanso tie asɛm a mereka wo ne ɔman no nyinaa asom yi ɛ. Adiyifoɔ a wɔdii m'anim ne w'anim firi teteete no, wɔhyehyɛɛ nsase bebree ne ahennie akɛseɛ akodie ne bɔne ne owuyadeɛ ho nkɔm. Odiyifoɔ a ɔhyɛ asomdwoeɛ ho nkɔm no, Sɛ odiyifoɔ no asɛm nya ba mu a, ɛno na wɔhunu odiyifoɔ a Awurade somaa no nokorɛ mu. Ɛnna odiyifoɔ Hanania yii kɔnnua no firii odiyifoɔ Yeremia kɔn mu bubuu mu. Na Hanania kaa no ɔman no nyinaa anim sɛ. Sɛ Awurade seɛ nie, Saa ara na mɛbubu Babelhene Nebukadnesar kɔnnua no afiri amanaman nyinaa kɔn mu, ɛha mfeɛ mmienu pɛ. Na Yeremia siim kɔɔ ne kwan. Na odiyifoɔ Hanania bubuu kɔnnua no firii odiyifoɔ Yeremia kɔn mu no akyiri no, Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ. Kɔ na kɔka kyerɛ Hanania sɛ, 'Sɛ Awurade seɛ nie, Dua kɔnnua na woabubu mu, na yɔ dadeɛ kɔnnua si ananmu. Na sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Dadeɛ kɔnnua na mede mato amanaman nyinaa kɔn mu, sɛ wɔnsom Babelhene Nebukadnesar, nso wɔbɛsom no, na mede wuram mmoa mpo mama no. Na odiyifoɔ Yeremia ka kyerɛɛ odiyifoɔ Hanania sɛ. Hanania, Tie ɛ! Awurade nsomaa wo, na wo na woama ɔman yi de wɔn ho ato atorɔ soɔ. Ɛno nti, sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, meretu wo afiri asase ani. Afei na wobɛwuo, ɛfiri sɛ woaka atuateɛ atia Awurade. Na odiyifoɔ Hanania wuu afe no ara mu bosome a ɛtɔ so nson no mu. Yeremia ti 29. Nso odiyifoɔ Yeremia twerɛɛ nsɛm yi hyɛɛ nwoma mu de firi Yerusalem manee atukɔfoɔ no mu mpanimfoɔ nkaeɛ ne asɔfoɔ ne adiyifoɔ ne nkurɔfoɔ a Babelhene Nebukadnesar tuu wɔn firii Yerusalem kɔɔ Babel no nyinaa, berɛ a ɔhene Yekonia ne ɔhene ne na ne mpiafoɔ ne Yuda ne Yerusalem mmapɔmma ne adwumfoɔ ne atomfoɔ firii Yerusalem kɔeɛ no, ɔde manee Safan ba Elasa ne Hilkia ba Gemaria a Yudahene Sedekia somaa wɔn maa wɔkɔɔ Babelhene Nebukadnesar nkyɛn Babel no, ɛse. Sei na Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn ka kyerɛɛ atukɔfoɔ a memaa wotuu wɔn firii Yerusalem kɔɔ Babel no nyinaa, Munsisi adan na montena mu. Na monyɛ nturo na munni mu aba. Monwareware yerenom, na monwowo mmabanin ne mmammaa. Na monwareware yerenom mma mo mma, na momfa mo mmammaa mmema ekununom aware, na wɔnwowo mmabanin ne mmammaa, na monnɔɔso ɛhɔnom na moansua. Na monhwehwɛ kuro a memaa wotuu mo kɔɔ hɔ no yiedie, na mommɔ Awurade mpaeɛ mma no, na ne yiedie mu na mubedi yiye. Na sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie. Mommma mo adiyifoɔ a wɔwɔ mo mu no ne mo nkɔnhyɛfoɔ no nsisi mo, na monntie mo daeɛ a mososo no, na atorɔ mu na wɔde me din hyɛ mo nkɔm. Mensomaa wɔn, Awurade asɛm nie. Na sɛ Awurade seɛ nie, Mfirinhyia aduɔson nya duru ma Babel a, mɛba mabɛhwɛ mo, na mama m'asɛmpa no aba mu ama mo, sɛ mede mo bɛsane aba ha yi. Na me deɛ, menim adwene ko a meredwene mo ho, Awurade asɛm nie, asomdwoeɛ adwene, na ɛnyɛ bɔne deɛ, sɛ merema mo awieeɛ pa ne anidasoɔ. Na mobɛfrɛ me, na moakɔ akɔbɔ me mpaeɛ, na matie mo. Na mobɛhwehwɛ me ahu me, ɛfiri sɛ mode mo akoma nyinaa bɛhwehwɛ m'akyiri kwan. Na mɛma moahu me, Awurade asɛm nie. Na mede mo nnommum bɛsane aba, na maboa mo ano afiri amanaman a mapamo mo akɔ hɔ no nyinaa mu, Awurade asɛm nie. Na mede mo bɛsane aba deɛ memaa wotuu mo firi hɔ kɔeɛ no. Esiane sɛ moka sɛ, 'Awurade ama adiyifoɔ so ama yɛn Babel' nti, sei na Awurade ka no ɔhene a ɔte Dawid adwa soɔ no ne ɔman a wɔte kuro yi mu, mo nuanom a wɔne mo amfiri ankɔ tukorɔ no mu no nyinaa ho, sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Hwɛ! Merema afena, ɛkɔm ne owuyadeɛ aba wɔn mu, na mama wɔadane sɛ mmorɔdɔma porɔeɛ a yɛ a ɛnyɛ nti ɔntumi nnie. Na mede afena, ɛkɔm ne owuyadeɛ bɛti wɔn, na mama wɔadwane wɔn ho asase so ahennie nyinaa mu, na wɔadane nnome ne ahodwirideɛ ne fɛdie ne ahohoradeɛ, amanaman a mapam wɔn akɔ hɔ no mu, ɛfiri sɛ wɔantie me nsɛm, Awurade asɛm nie. Sɛ mesomaa me nkoa adiyifoɔ maa wɔbaa wɔn nkyɛn, mituaa nhema mesomaa wɔn, nso moantie, Awurade asɛm nie. Enti muntie Awurade asɛm, mo atukɔfoɔ a mama mo afiri Yerusalem akɔ Babel no nyinaa. Sei na Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn ka no Kolaia ba Ahab ne Maaseia ba Sedekia a wɔde me din hyɛ mo nkɔntorɔ no ho. Hwɛ, mede wɔn merehyɛ Babelhene Nebukadresar nsa, na waku wɔn mo anim. Na wɔmfa wɔn nyɛ nnome, Yuda atukɔfo a wɔwɔ Babel no nyinaa anom sɛ, ' Awurade nyɛ wo sɛ Sedekia ne Ahab a Babelhene de ogya hyee wɔn no. Esiane sɛ wɔadi nkwaseasɛm Israel, na wɔafefa wɔn mfɛfo yerenom, na wɔaka me din mu atorosɛm a menhyɛɛ wɔn. Na me na minim, na mene danseni, Awurade asɛm nie. Na ka kyerɛ Nehelamni Semaia sɛ, 'Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Esiane sɛ wo ara wo din mu wode nwoma amane ɔman a wɔwɔ Yerusalem nyinaa ne Maaseia ba ɔsɔfoɔ Sefania ne asɔfoɔ no nyinaa sɛ, Awurade ahyɛ wo sɔfoɔ asi ɔsɔfoɔ Yehoiada ananmu sɛ ahwɛfoɔ nhwɛ Awurade fie ntia obiara a wabɔ dam na ɔhyɛ nkɔm. na wɔato no dua mu ne ɛdan mu nti, afei adɛn nti na woantwi Anatotni Yeremia a ɔhyɛ mo nkɔm no anim? Ɛfiri sɛ wasoma ama wɔaba yɛn nkyɛn Babel sɛ, 'Ɛbɛkyɛ! Monsisi adan ntena mu. na monnɔ nturo no mu aba. Na ɔsɔfoɔ Sefania kenkan nwoma yi odiyifoɔ Yeremia aso mu. Na Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ. Soma ma wɔnkɔse atukɔfoɔ no nyinaa sɛ, 'Sei na Awurade ka no Nehelamni Semaia ho, Esiane sɛ Semaia ahyɛ mo nkɔm, na mansoma no, na wama mode mo ho ato atorɔ soɔ nti, Sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, mereba mabɛtwe Nehelamni Semaia ne n'asefoɔ aso, ɔrennya ɔbarima a ɔbɛtena ɔman yi mu, na ɔrenhunu papa a merebɛyɛ me man no, Awurade asɛm nie, ɛfiri sɛ waka atuateɛ atia Awurade. Yeremia ti 30. Asɛm a ɛfiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn no se. Sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Twerɛ nsɛm a maka akyerɛ woɔ yi hyɛ nwoma mu fa, na hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie, sɛ mede me man Israel ne Yuda nnommum bɛsane aba, Awurade na ɔseɛ, na mama wɔasane aba asase a mede memaa wɔn agyanom no so na wɔabɛdi so. Na yeinom ne nsɛm a Awurade kaa no Israel ne Yuda ho no, na sei na Awurade seɛ. Yɛate ahopopoɔ nne, ehu aba, na asomdwoeɛ nni hɔ. Mommisa ɛ, na monhwɛ, sɛ ɔbarima bɛko awo anaa? Adɛn nti na mehunu mmarima nyinaa nsa sɛ ɛsisi wɔn asene? Sɛ ɔbaa a ɔrewoɔ deɛ, na animu nyinaa ayɛ fitaa yi. Buee! Ɛda no so a ebi renyɛ sɛ ɛno, na ɛyɛ ahohiahia berɛ ma Yakob, nanso wɔbɛfiri emu hɔ ara agye no nkwa. Na ɛda no, Asafo Awurade asɛm nie, mɛbubu ne kɔnnua afiri wo kɔn mu, na matete wo nkyehoma, na ananafoɔ renni no nya bio, na wɔbɛsom Awurade, wɔn Nyankopɔn, ne wɔn hene Dawid a mɛma no so mama wɔn no. Enti, nsuro, m'akoa Yakob, Awurade asɛm nie, na mma w'akoma nntu, Israel, na hwɛ, meregye wo afiri akyirikyiri, na magye w'asefoɔ afiri wɔn nnommumfa asase so. Na Yakob bɛsane aba abɛhome atena ase dwoodwoo a obiara renyi no hu. Na medi w'akyiri sɛ mɛgye wo nkwa, Awurade asɛm nie, na mɛma amanaman a mabɔ wo apete hɔ no nyinaa awie sa. Nso wo deɛ, meremma wunwie sa, na mɛtwe w'aso atenetene so, na bem deɛ, meremma wunni. Na sɛ Awurade seɛ nie, Wo kuro aporɔ, wo pira nni asayɛ, obiara nni hɔ a odi ma wo a ɔbɛtoto woɔ, nnuro ne ntaresoɔ nni hɔ ma wo. W'adɔfo nyinaa werɛ afiri wo, wɔmmisa w'akyiri kwan, na ɔtamfo pira na mapira woɔ. Otirimuɔdenfoɔ asotwe na mede atwe woɔ. W'amumuyɔ dodoɔ so, ɛnam sɛ wo bɔne mu yɛ den nti. Adɛn na woteam wo kuro ho sɛ wo yea nni asayɛ? W'amumuyɔ dodoɔ, wo bɔne a emu yɛ den nti na mayɛ wo seyie yi. Ɛno nti wɔn a wɔtete wo mu nyinaa, wɔbɛte wɔn mu, na wɔn a wɔhiahia wo ho nyinaa, wɔn nyinaa bɛkɔ nnommum mu, na wɔn a wɔtwa wo dwo no, wɔbɛtwa wɔn dwo, na wɔn a wɔfom wo fa nyinaa, mɛma wɔafom wɔn afa. Na mɛkyekyere wo kuro, na masa w'apirakuro, Awurade asɛm nie, ɛfiri sɛ wɔfrɛ wo deɛ wɔapamo no, Sion a obiara mmisa n'akyiri kwan. Sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, mede Yakob ntomadan mu nnommum meresane aba, na me yam ahyehye me ne tenabea ho, na wɔbɛkyekyere kuro no ne daberɛ. Na aban afɛɛfɛ nso besi deɛ ɛsɛ, na aseda ne agofoɔ nne bɛfiri mu, na mɛma wɔadɔɔso, na wɔrensua, na mɛhyɛ wɔn animuonyam, na wɔrenyɛ ketewa. Na ne mma bɛyɛ sɛ akane no, na n'asafo no agyina m'anim pintinn, na mɛba mabɛtwe wɔn a wɔha no nyinaa aso. Na wɔn hene bɛfiri wɔn ara wɔn mu, na wɔn sodifoɔ nso afiri wɔn mu, na mɛma no atwe apini, na ɔbɛbɛn me, na hwan ne deɛ ɔbɛsi ne bo sɛ ɔbɛbɛn me? Awurade asɛm nie. Na wɔbɛdane me ɔman, na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn. Hwɛ! Awurade ahum ne abufuhyeɛ retu, ahum a ɛdi kyinhyia bɛsi abɔnefoɔ atifi. Awurade abufuhyehyeɛ rensane, gye sɛ ayɔ n'akoma mu nsusuiɛ ama no atim ansa. Nna a edi akyire no mu na mobɛte yei aseɛ. Yeremia ti 31. Ɛberɛ no mu na mɛyɛ Israel mmusua nyinaa Onyankopɔn. Awurade asɛm nie. Na wɔn nso ayɛ me ɔman. Sɛ Awurade seɛ nie, Ɔman a wɔafiri mu afiri afena ano no anya adom ɛserɛ so. Merekɔma Israel ahome. Awurade ama mahu no akyirikyiri, na daa dɔ na mede madɔ woɔ. Enti na matwe wo adɔeɛ soɔ. Mɛsi wo bio, na woasi hɔ. Israel baabunu, wobɛhyehyɛ wo mpintin bio, na woafiri adi, agofoɔ asa mu. Wobɛtɛ bobe nturo Samaria mmepɔ so bio. Atɛfoɔ bɛtɛ, na wobedi so aba nso. Na ɛda bi wɔ hɔ a awɛmfoɔ bɛteɛm Efraim bepɔ so sɛ, 'Monsɔre mma yɛmforo nkɔ Sion, Awurade yɛn Nyankopɔn nkyɛn. Na sɛ Awurade seɛ nie. Monto Yakob ho ahurusie dwom, mommɔ ose mma amanaman tiri no. Momma wɔnte, munyi ayɛ, na monka sɛ, 'Awurade, gye wo man, Israel nkaeɛ no nkwa. Hwɛ, mede wɔn mefiri atifi fam asase so mereba. Na makɔboa wɔn ano afiri asase ano ano tɔnn, wɔn mu anifirafoɔ ne mpakye, apemfoɔ ne mmaatan nyinaa wɔ mu bi. Asafo yuu na wɔbɛsane aba, wɔde esu ne nkotosrɛ bɛba, na mɛgya wɔn de wɔn akɔ asutene ho, ɔkwan tee a wɔrensunti wɔ soɔ, na mayɛ Israel agya, na Efraim ne m'abakan. Muntie Awurade asɛm, amanaman, na monka no akyirikyiri nsuo ano aman so sɛ, Deɛ ɔbɔɔ Israel peteeɛ no reboa wɔn ano, na wahwɛ wɔn sɛdeɛ odwanhwɛfoɔ hwɛ ne kuo. Na Awurade agye Yakob, na wapono no afiri deɛ ɔyɛ den sene no nsam. Na wɔbɛba abɛto ahurisie dwom, Sion sorɔnsorɔnbea ho, na wɔn ani aka Awurade nnepa ho, aduane ne nsã ne ngo ne nnwammaa ne anantwie ho, na wɔn kra ayɛ sɛ turo a anya nsuo pii, na wɔrenkɔ so ntɔ piti bio. Ɛno na mmammaa ani bɛgye asa mu, na mmeranteɛ ne nkwakoraa abom anya anigyeɛ. Na mɛdane wɔn abooboodie ahosan, na makyekyere wɔn werɛ, na mama wɔn ani agye afiri wɔn awerɛhoɔ mu, na mɛma sradeɛ amee asɔfoɔ no kra, na me man adi me nnepa ameemee, Awurade asɛm nie. Sɛ Awurade seɛ nie, Wɔte nne bi Rama, agyaadwotwa ne esu yaaya. Rahel resu ne mma, na ɔmpene ne mma ho awerɛkyekyerɛ, ɛfiri sɛ wɔnni hɔ. Sɛ Awurade seɛ nie. Si wo nne ano, na woansu, ne w'ani nso, na ampore nisuo, na w'adwuma so akatua wɔ hɔ. Awurade asɛm nie. Na ɔbɛsane afiri ɔtamfo asase no so. Na anidasoɔ wɔ hɔ ma w'awieeɛ. Awurade asɛm nie, na mma bɛsane aba wɔn ahyeɛ so. Teɛ na mate mmom sɛ Efraim redi abooboo sɛ, Wɔatwe m'aso, na m'aso atwe nso. Sɛ nantwie ba a wɔnkyerɛkyerɛɛ no, dane me, na madane aba, na wo, Awurade, ne me Nyankopɔn. Na me nsaneakyire yi minu me ho, na manya mahunu me ho yi, mebɔ me srɛ so. M'ani awu na masopa mpo, ɛfiri sɛ meso me mmeranteberɛ mu ahohora. Efraim yɛ me ɔdɔ ba, anaa abotɔyam ba, sɛ dodoɔ ara a mekasa mekyerɛ no yi, nkaeɛ ara na meda so mekae no. Ɛno nti na me nsono mu twitwa me, ɔno ho hyehyeɛ na me yam hyehye me mema no. Awurade asɛm nie. Sisi aboɔ hyɛ ɔkwan no nso fa, sisi kwankyerɛ adum fa. Fa w'akoma si ɔtempɔn, ɔkwan a wofaa soɔ no so. Sane bra, Israel baabunu, sane bra wo nkuro yi mu. Wobɛwɔ ntwɛtwɛdɛ akosi da bɛn, ɔbabaa akyirisanefoɔ? Na Awurade abɔ ade foforɔ asase so, ɔbaa bɛbɔ ɔbarima ho ban. Sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn seɛ nie. Menya mede wɔn nnommum mesane ba a, wɔbɛda so aka asɛm yi Yuda asase so ne ne nkuro mu sɛ, 'Awurade ahyira wo, tenenee tenabea, bepɔ kronkron. Na Yuda ne ne nkuro nyinaa bɛbom atena mu, akuafoɔ ne wɔn a wɔne mmoakuo di atutena. Na mɛma ɔkra a atɔ bera ani so atete no, na mama akra a atɔ piti nyinaa amee. Yei so na menyaneeɛ, na mehwɛe, Na me nna no tee me dɛ. Hwɛ, nna bi reba. Awurade asɛm nie. Sɛ mɛdua Israel fie ne Yuda fie mama nnipa ase ne mmoa ase akyene, na sɛdeɛ m'ani saa wɔn sɛ mɛtutu na mabubu na madwiri na masɛe na mayɛ bɔne no, saa ara na m'ani bɛku wɔn ho sɛ mɛsi na madua. Awurade asɛm nie. Nna no mu no wɔrenka bio sɛ, 'Agyanom adi abuntwerɛ, na mma se afem. Na mmom obiara, ɔno ara n'amumuyɔ nti na obewuo. Onipa biara a ɔtwɛre abunu no na ne se bɛfem. Hwɛ, nna bi reba. Awurade asɛm nie. Sɛ me ne Israel fie ne Yuda fie bɛpam apam foforɔ. Ɛnte sɛ apam a me ne wɔn agyanom pam da a mesosɔɔ wɔn nsa meyii wɔn firii Misraim asase soɔ a wɔn deɛ, wɔbubuu m'apam, berɛ a meyɛ wɔn kunu no. Awurade asɛm nie. Na yei ne apam a nna no akyi me ne Israel fie bɛpam no. Awurade asɛm nie. Mede me mmara bɛhyɛ wɔn yam, na matwerɛ no wɔn akoma mu, na mayɛ wɔn Onyankopɔn, na wɔn nso ayɛ me ɔman. Na obiara renkyerɛ ne yɔnko, na obiara nso renkyerɛ ne nua bio sɛ, 'Hunu Awurade! Na wɔn nyinaa bɛhu me afiri wɔn mu akumaa so akɔsi wɔn mu ɔkɛseɛ so. Awurade asɛm nie. Na mede wɔn amumuyɔ bɛfiri, na wɔn bɔne nso, merenkae bio. Sei na Awurade a ɔma owia hran awia, na ɔhyɛ ɔsrane ne nsoromma ma no hran anadwo, na onu ɛpo mu ma n'asorɔkye huru a ne din de Asafo Awurade no seɛ. Sɛ ahyɛdeɛ ahodoɔ yi sene firi m'ani so a. Awurade asɛm nie. Ɛno ansa na Israel asefoɔ yi nso bɛgyae ɔman yɛ m'anim daa nyinaa. Sɛ Awurade seɛ nie, Sɛ wɔtumi susu soro atifi, na wɔtumi bɔre asase nnyinasoɔ hunu wɔ fam a, ɛno ansa na me nso mɛpo Israel asefoɔ nyinaa. Deɛ wɔayɛ no nyinaa nti, Awurade asɛm nie. Hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie, sɛ wɔbɛkyekyere kuro no ama Awurade afiri Hananel abantentene ho akɔsi ntweaso ponkɛseɛ soɔ, na susuhoma no bɛfiri hɔ ara afa ne ntentensoɔ afiri adi akɔduru Gareb kokoɔ so, na adane akɔ Goa. Na afunu ne nsõ bonhwa no nyinaa ne nsasewa a ɛkɔduru asuo Kidron ho nyinaa kɔsi apɔnkɔ ponkɛseɛ ntweaso apueeɛ no bɛyɛ kronkron ama Awurade. Wɔrentutu na wɔrennwiri da biara da bio. Yeremia ti 32. Asɛm a ɛfiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn Yudahene Sedekia afe a ɛtɔ so du a ɛne Nebukadresar afe a ɛtɔ so dunwɔtwe no soɔ nie. Ɛno mu, na Babelhene dɔm aka Yerusalem ahyɛ mu. Na odiyifoɔ Yeremia da dua mu, Yuda ahemfie awɛmfoɔ abannwa mu. Ná Yuda hene Sedekia ato no dua mu wɔ hɔ sɛ. Adɛn nti na wohyɛ nkɔm sɛ, 'Sei na Awurade seɛ, Hwɛ, mede kurow yi merehyɛ Babel hene nsa, na wafa, na Yuda hene Sedekia rennya kwan mfiri Kaldeafo nsa, na hyɛ na wɔde no bɛhyɛ Babel hene nsa, na ɔne no de ano ne ano akasa, na ɔde n'ani ahunu n'ani, na ɔde Sedekia bɛkɔ Babel, na ɛhɔ na ɔbɛtena akosi sɛ mɛba abɛhwɛ no. Awurade asɛm nie. Sɛ mo ne Kaldeafo ko a, ɛrensi mo yiye. Na Yeremia kaa sɛ. Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Hwɛ, w'agya nua Salum ba Hanamel bɛba wo nkyɛn sɛ, 'Tɔ m'afuo a ɛwɔ Anatot no, na wo na ɛgyeɛ fata wo sɛ wobɛtɔ. Ɛnna m'agya nua ba Hanamel baa me nkyɛn awɛmfoɔ abannwa no mu, sɛ Awurade asɛm no kaeɛ no, bɛka kyerɛɛ me sɛ, 'Tɔ m'afuo a ɛwɔ Anatot, Benyamin asase soɔ no, na wo na adeɛ no die ne ne gyeɛ wɔ woɔ. Tɔ fa! Ɛnna mehunuu sɛ ɛyɛ Awurade asɛm. Na metɔɔ afuo no m'agya nua ba Hanamel a ɔwɔ Anatot no nkyɛn, na mekarii dwetɛ no, dwetɛ nnwetɛbena dunson memaa no. Na metwerɛ hyɛɛ nwoma mu, na mesɔɔ ano. Na mefrɛɛ adansefoɔ, na mede nsania karii dwetɛ no. Na mede ɔtɔ nwoma a wɔasɔ ano no, deɛ wɔadi ano na wɔahyehyɛ no ne deɛ ano da hɔ no, na mede ɔtɔ nwoma no maa Maaseia ba Neria ba Baruk, m'agya nua Hanamel, ne adansefoɔ a wɔde wɔn nsa hyɛɛ ɔtɔ nwoma no aseɛ no, ne Yudafoɔ a wɔtete awɛmfoɔ abannwa mu hɔ no nyinaa anim. Na wɔn anim mehyɛɛ Baruk sɛ, Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Fa nwoma yi, ɔtɔ nwoma a wɔasɔ ano yi ne nwoma a ano da hɔ yi, na fa hyɛ kukuo bi mu na akyɛre nna bebree. Na sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Wɔbɛtɔ adan ne mfuo ne nturo asase yi so bio. Na mede ɔtɔ nwoma no maa Neria ba Baruk no, mebɔɔ Awurade mpaeɛ sɛ, Ao, Awurade Nyankopɔn, hwɛ, wo na wode wo tumi kɛseɛ ne wo basa a atene ayɔ ɔsoro ne asase. Biribiara nyɛ wo nwanwa. Woyɛ nnipa mpempem adɔeɛ, na wotua agyanom amumuyɔ so ka gu wɔn mma a wɔdi wɔn akyire kokom. wo Onyankopɔn kɛseɛ ne otumfoɔ a Asafo Awurade ne ne din no, wo a woso agyinatuo mu, na w'adeyɔ dɔɔso. Wo a w'ani bue hwɛ nnipa mma akwan nyinaa, sɛ wobɛma obiara sɛdeɛ n'akwan ne ne nneyɔe aba teɛ no. Wo a woyɔɔ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ Misraim asase so de besii nnɛ da yi, ne Israel ne nnipa nyinaa mu, na wode gyee din, sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi, na wode nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ ne nsa a ɛyɛ den ne basa a atene ne ahudeɛ kɛseɛ yii wo man Israel firii Misraim asase so, na womaa wɔn asase yi a wokaa ho ntam kyerɛɛ wɔn agyanom sɛ wode bɛma wɔn, asase a ɛsene nufosuo ne ɛwoɔ no. Na wɔba bɛdii soɔ no, wɔantie wo, na wɔanni wo mmara so. Deɛ wohyɛɛ wɔn sɛ wɔnyɔ no nyinaa wɔanyɔ, enti na woama bɔne yi nyinaa abɛto wɔn yi. Hwɛ, epie no reduru kuro no ho sɛ wɔrebɛgyeɛ, na wɔde kuro no bɛhyɛ Kaldeafoɔ a wɔne no reko no nsa, afena ne ɛkɔm ne owuyadeɛ ano. Na nsɛm a wokaeɛ no aba mu, na hwɛ, wohunu. Na wo, Awurade Nyankopɔn ara, woka kyerɛɛ me sɛ, 'Fa dwetɛ tɔ afuo no, na hyɛ ho adansefoɔ. Nso kuro no na wɔde rehyɛ Kaldeafoɔ nsa yi. Ɛnna Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ. Hwɛ, me Awurade ne ɔhonam nyinaa Nyankopɔn, biribiara bɛyɛ me nwanwa anaa? Enti sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, mede kuro yi merehyɛ Kaldeafoɔ nsa, ne Babel hene Nebukadresar nsa sɛ ɔmfa. Na Kaldeafoɔ a wɔne kuro yi reko no bɛba abɛto kuro yi mu gya. na wɔahye ɛno ne adan a wɔahye atifi aduhuam ama Baal na wɔahwie ahwiesa ama anyame foforo, sɛ wɔde rehuru me boɔ no. Na Israelfoɔ ne Yudafoɔ de m'anim bɔne yɛ ara nko firi wɔn mmerantebere mu. Na ohuro nko ara na Israelfoɔ de wɔn nsa ano adwuma huru me boɔ. Awurade asɛm nie. Na abufuo ne abufuhyeɛ nko na kuro yi ahyɛ me firi da a wɔkyekyereeɛ de abɛduru nnɛ da yi, sɛ menyi no mfiri m'anim, Israelfoɔ ne Yudafoɔ bɔne a wɔyɛɛ no sɛ wɔde rehuru me boɔ no nyinaa nti. Wɔn ne wɔn ahemfo, wɔn mmapɔmma, wɔn asɔfoɔ ne wɔn adiyifoɔ ne Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ. Na wɔdanedanee wɔn atikɔ kyerɛɛ me, na ɛnyɛ wɔn anim. Na wɔkyerɛkyerɛ wɔn, tua nhema kyerɛkyerɛ wɔn, na wɔn deɛ, wɔantie sɛ wɔbɛgye nkyerɛkyerɛ. Na wɔsisii wɔn akyiwadeɛ, efie a wɔde me din atoɔ no mu de guu ho fi. Na wɔsisii Baal sorɔnsorɔmmea a ɛwɔ Hinom ba bɔnhwa mu no, sɛ wɔrema wɔn mmabanin ne wɔn mmammaa afa ogya mu ama Molek. Nso menhyɛɛ wɔn ha, ɛmmaa m'akoma mu da sɛ wɔnyɔ saa akyiwadeɛ yi ma Yuda nyɛ bɔne. Na afei, saa nti, Sei na Awurade Israel Nyankopɔn ka no kuro yi a mose afena ne ɛkɔm ne owuyadeɛ nti ɔde ahyɛ Babel hene nsa no ho. Hwɛ, me ara mɛboa wɔn ano afiri nsase a m'abufuo ne m'abufuhyeɛ ne anibereɛ kɛseɛ mu mesunsum wɔn kɔɔ hɔ no nyinaa so, na mede wɔn asane aba ha bio, na mama wɔatena ase dwoodwoo, na wɔayɛ me ɔman, na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn. Na mɛma wɔn akoma korɔ ne ɔkwan korɔ, na wɔasuro me daa nyinaa, na asi wɔn ne wɔn mma a wɔbɛdi wɔn akyire no yie. Na me ne wɔn bɛpam daa apam, na merensane mfiri wɔn akyiri sɛ merenyɛ wɔn yie bio. Na mede me suro bɛhyɛ wɔn akoma mu, na wɔamfiri me nkyɛn. Na me ho bɛsane me wɔn ho sɛ mɛyɛ wɔn yie, na mede wɔn madua asase yi so nokorɛ mu, m'akoma nyinaa mu ne me kra nyinaa mu. Na sɛ Awurade seɛ nie, Sɛdeɛ me bɔne kɛseɛ yi nyinaa aba ɔman yi soɔ no, saa ara na mede yie a mereka no wɔn ho no nyinaa bɛba wɔn soɔ. Na wɔbɛtɔ mfuo, asase yi a moka sɛ ayɛ amamfo a onipa ne aboa nni mu bio a wɔde ahyɛ Kaldeafoɔ nsa no so. Wɔde sika bɛtotɔ mfuo, na wɔatwerɛ agu nwoma mu asosɔ ano ahyehyɛ ho adansefoɔ. Benyamin asase so ne Yerusalem ho ne Yuda nkuro mu ne mmepɔ so nkuro mu ne mmepɔ ase nkuro mu ne anafoɔ fam nkuro mu. Na mede wɔn nnommum bɛsane aba, Awurade asɛm nie. Yeremia ti 33. Na Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn tiaa mprenu, bere a na ɔda so da duam awɛmfoɔ abannwa mu hɔ sɛ. Sei na Awurade a ɔyɔ adeɛ yi, Awurade a ɔsiesie ma no si hɔ no a Awurade ne ne din no seɛ. Frɛ me, na mɛgye wo so, na maka wo nsɛm akɛseɛ ne nnoɔma a ahunta a wonhunuiɛ. Na sei na Awurade Israel Nyankopɔn no ka no kuro yi mu adan ne Yuda ahemfo adan a. epie ne afena nti woburuiɛ no ho. Wɔreba abɛne Kaldeafoɔ ako, na wɔde nnipa a mikum wɔn m'abufuo ne m'abufuhyeɛ mu na wɔn bɔne nyinaa nti mede m'anim ahunta ɔman yi no afunu abɛhyehyɛ hɔ amaama. Hwɛ, me ara mede adeɛ ne nnuro bɛkyekyere ne kuru so, na masa wɔn yadeɛ, na matue asomdwoeɛ ne nokorɛ a ɛboro soɔ ama wɔn, na mede Yuda nnommum ne Israel nnommum bɛsane aba bio, na mede wɔn asi hɔ sɛ akane no. Na mɛte wɔn ho afiri wɔn amumuyɔ a wɔde ayɛ me bɔne no nyinaa mu, na mede wɔn amumuyɔ a wɔde ayɛ me bɔne na wɔde afom me no nyinaa mafiri wɔn. Na kuro yi bɛdane me ahosane din, ayɛyie ne animuonyam, asase so amanaman a wɔbɛte yie a mereyɛ wɔn no nyinaa mu no nyinaa mu, na wɔn akoma bɛtu, na wɔn ho apopo, papa nyinaa ne asomdwoeɛdie nyinaa a mɛyɛ mama no no ho. Sɛ Awurade seɛ nie, Ɛha yi a moka sɛ asɛe a onipa ne aboa nni hɔ bio, Yuda nkuro mu ne Yerusalem mmorɔno a ɛdeda mpan a onipa ne okuroni ne aboa biara nni soɔ no so. Na wɔbɛte ahosane nne ne anigyeɛ nne, ayeforɔkunu nne ne ayeforɔ nne, wɔn a wɔka sɛ, 'Monkamfo Asafo Awurade, na Awurade yɛ, na n'adɔeɛ wɔ hɔ daa' no nne ne wɔn a wɔde aseda ba Awurade fie no nne bio. Na mede asase no nnommum bɛsane aba sɛ akane no, Awurade na ɔseɛ. Sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Ɛha yi a asɛe a onipa ne aboa nni mu no ne ɛso nkuro nyinaa mu na ɛbɛdane nnwanhwɛfoɔ a wɔma wɔn nnwan butubutu hɔ no adidibea bio. Mmepɔ so nkuro, mmepɔ ase nkuro ne anafoɔ fam nkuro mu ne Benyamin asase so ne Yerusalem ho ne Yuda nkuro mu na nnwan bɛfa ɔkanfoɔ nsase atwa mu bio, Awurade na ɔseɛ. Hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie, sɛ mɛma asɛmpa a mekaa no Israel fie ne Yuda fie ho no abam. Nna no mu ne bere no mu na mɛma trenee ban afefɛ ama Dawid, na wabu atɛntrenee ne adetrenee asase so. Nna no mu na wɔbɛgye Yuda, na Yerusalem atena ase dwoodwoo. Na deɛ wɔde bɛfrɛ no nie, Awurade Yɛn Tenenee. Na sɛ Awurade seɛ nie, Ɔbarima a ɔbɛtena Israel fie adwa soɔ remmɔ Dawid da. Na asɔfoɔ, Lewifoɔ no nso, ɔbarima a ɔbɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ na wahye aduane ayɛyɛdeɛ na wabɔ okum afɔdeɛ nna nyinaa remmɔ wɔn m'anim. Na Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ. Sɛ Awurade seɛ nie, Sɛ mubetumi abubu m'awia apam ne m'anadwo apam no, na awia ne anadwo amma ne bere mu a, ɛno ansa na wobebubu me ne m'akoa Dawid apam nso, na wɔannya ɔba a ɔbɛtena n'adwa so adi hene ne me ne Lewifoɔ, asɔfoɔ a wɔyɛ m'asomfo no deɛ no nso. Sɛdeɛ wɔntumi nkan ɔsoro asafo na wɔntumi nsusu mpoano anwea no, saa ara na mɛma m'akoa Dawid asefoɔ ne Lewifoɔ a wɔyɛ m'asomfo no adɔre. Na Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ. Wonhunu deɛ ɔman yi reka sɛ, 'Mmusua mmienu a Awurade yiiɛ no wapo wɔn no anaa? Na wɔbu me man animtia sɛ wɔnyɛ wɔn ani so ɔman bio. Sɛ Awurade seɛ nie, Sɛ manhyɛ me ne awia ne anadwo apam ne ɔsoro ne asase ahyɛdeɛ no a, ɛno ansa na mɛpo Yakob asefoɔ ne m'akoa Dawid nso, na mamfa n'asefoɔ mu nnipa a wɔbɛsi Abraham ne Isak ne Yakob asefoɔ soɔ, na mede wɔn nnommum bɛsane aba, na mahu wɔn mmɔbɔ. Yeremia ti 34. Asɛm a ɛfiri Awurade hɔ baa Yeremia nkyɛn berɛ a Babelhene Nebukadresar ne ne dɔm nyinaa ne asase a ɛwɔ ne tumi aseɛ no so ahennie nyinaa ne aman no nyinaa aba rebɛne Yerusalem ne ne nkuro nyinaa ako no sɛ. Sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Kɔ na ɛne Yudahene Sedekia nkɔkasa, na ka kyerɛ no sɛ, 'Sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, mede kuro yi merehyɛ Babel hene nsa, na ɔde ogya ahye, na wo ara nso, woremfiri ne nsa mfi, na kyerɛ na wɔbɛkye wo de wo ahyɛ ne nsa. Na wode w'ani behunu Babel hene ani, na n'ano ne wo akasa, na woakɔ Babel. Nanso tie Awurade asɛm, Yuda hene Sedekia. Sɛ Awurade ka no wo ho nie, Worenwu afena ano, asomdwoe mu na wobewuo. Na sɛdeɛ wɔhyehyee adeɛ maa w'agyanom, akane ahemfo a wɔdii w'anim no no, saa ara na wɔbɛhye ama woɔ, na wɔatue wo so su sɛ, 'Ao, owura! Na asɛm yi, me na maka, Awurade asɛm nie. Ɛnna odiyifoɔ Yeremia kaa nsɛm yi nyinaa kyerɛɛ Yudahene Sedekia Yerusalem. Nso na Babel hene dɔm ne Yerusalem ne Yuda nkuro a aka a ɛne Lakis ne Aseka no nyinaa reko. Na na ɛnonom ne nkuro a ɛyɛ den a aka, Yuda nkuro mu. Asɛm a edi soɔ yi firi Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn no, na ɔhene Sedekia ne ɔman a ɛwɔ Yerusalem no nyinaa apam sɛ wɔmpae ahofadie mma wɔn, sɛ wɔmma obiara akoa ne obiara afenaa a wɔyɛ Hebrifoɔ mfa wɔn ho nni, na obiara anni ne nua a ɔyɛ Yudani nya. Na mmapɔmma no ne ɔman a wɔkɔɔ apam no mu sɛ wɔn mu biara bɛma n'akoa ne n'afenaa afa wɔn ho adie na obiara anni wɔn nya bio no nyinaa tiei. Wotiei na wogyaagyaa wɔn. Na ɛno akyiri no wɔsanee, na wɔmaa wɔn nkoa ne wɔn mfenaa a wogyaa wɔn maa wɔfaa wɔn ho diiɛ no sane bae, na wɔhyɛɛ wɔn so sɛ wɔnyɛ nkoa ne mfenaa. Ɛnna Awurade asɛm firi Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn sɛ. Sɛ Awurade Israel Nyankopɔn seɛ nie, Me ne mo agyanom pamm da a meyii wɔn firii Misraim asase soɔ, nkoafie mu no sɛ. Mfeɛ nson awieeɛ no, mo mu biara nnyae ne nua Hebrini a wɔatɔn no ama woɔ no, na sɛ ɔsom wo mfeɛ nsia a, gyae no ma no mfiri wo nkyɛn mfa ne ho nkɔdi. Na mo agyanom antie me, na wɔammrɛ wɔn aso ase. Na mo deɛ, nnansa yi modanee, na moyɛɛ deɛ ɛtene wɔ m'ani so, sɛ mopaee ahofadie a obiara bɛma ne yɔnko kwan, na mopam m'anim efie a wɔde me din atoɔ no mu, na moasane akɔgu me din ho fi. Na mo nyinaa mema mo nkoa ne mo mfenaa a mugyaa wɔn kwan maa wɔfaa wɔn ho kodii sɛ wɔn kra pɛ no sane bae, na mohyɛɛ wɔn so sɛ wɔnyɛ mo nkoa ne mfenaa. Saa nti, sɛ Awurade seɛ nie, Mo deɛ, muntiee me, sɛ mobɛpae ahofadi a obiara bɛma ne nua ne ne yɔnko kwan. Hwɛ, me nso merepae ahofadi ama mo, Awurade asɛm nie. Mede mo mama afena ne owuyadeɛ ne ɛkɔm, na mama asase so ahenni nyinaa adwan mo ho. Na mmarima a wɔato m'apam, na wɔamma apam a wɔpam m'anim no nsɛm no antim no, mɛyɛ wɔn sɛ nantwie ba a wɔpaee mu mmienu na wɔfaa n'afaafa no ntam no. Yuda mmapɔmma ne Yerusalem mmapɔmma, mpiafoɔ ne asɔfoɔ no, ne asase no so nkurɔfoɔ a wɔfaa nantwie ba no afaafa no ntam no nyinaa. Na mede wɔn bɛhyɛ wɔn atamfo nsa ne wɔn a wɔrehwehwɛ wɔn aku wɔn no nsa, na wɔn afunu ayeyɛ aduane ama ewiem nnomaa ne asase so mmoa. Na Yudahene Sedekia ne mmapɔmma no, mede wɔn bɛhyɛ wɔn atamfo nsa, ne wɔn a wɔrehwehwɛ wɔn aku wɔn no nsa, ne Babelhene dɔm a wɔafiri mo ho korɔ yi no nsa. Hwɛ, merehyɛ, Awurade asɛm nie, na mama wɔasane aba kuro yi ho abɛne no ako, na wɔagye, na wɔde ogya ahye, na mama Yuda nkuro adane amamfo a obi nte mu. Yeremia ti 35. Asɛm a ɛfiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn, Yudahene Yehoiakim a ɔyɛ Yosia ba berɛ soɔ nie. Kɔ Rekabfoɔ fie na ɛne wɔn nkɔkasa, na fa wɔn bra Awurade fie mpia no biako mu, na ma wɔn nsa nnom. Ɛnna mekɔfaa Habasinia ba Yeremia ba Yaasania ne ne nuanom ne ne mmabarima nyinaa ne Rekabfoɔ fiefoɔ nyinaa. Na mede wɔn baa Awurade fie mekɔɔ Onyankopɔn nipa Yigdalia ba Hanan mma pia a ɛwɔ mmapɔmma pia no ho, ɔpon ano hwɛfoɔ Salum ba Maaseia pia atifi no mu. Na mede nkuruwa a nsã ayeyɛ no amaama, ne nkoraa sisii Rekabfoɔ fie mma no anim, na mesee wɔn sɛ, Monnom nsã. Na wɔse. Yɛrennom nsã, na yɛn agya Rekab ba Yonadab ahyɛ yɛn sɛ, 'Monnnom nsã. Mo ne mo mma nnom bi da biara da, na munnsisi adan, na munnua hwee, na monnyɛ bobeturo biara, na mommfa ebi nso nnyɛ mo deɛ. Na ntomadan mu na montena mo nna nyinaa, na moadi nna pii, asase a moyɛ so ahɔhoɔ no so. Na yɛatie yɛn agya Rekab ba Yonadab deɛ ɔhyɛɛ yɛn no nyinaa mu, na yɛn nna nyinaa mu yɛnnom nsã, yɛn, yɛn yerenom, yɛn mmabanin ne yɛn mmammaa, na yɛnsisi adan ntena mu, na yenni bobeturo ne afuo ne ade a wɔdua biara, na yɛtete ntomadan mu. Na yetie na yɛyɛ sɛdeɛ yɛn agya Yonadab hyɛɛ yɛn no nyinaa. Na Babelhene Nebukadresar tu baa asase yi soɔ no, yɛkaa sɛ, 'Mommra mma yɛnkɔ Yerusalem mfiri Kaldea dɔm no ne Siriafoɔ dɔm no anim.' Na yɛbɛtenaa Yerusalem. Ɛnna Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Kɔ, na kɔka kyerɛ Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ sɛ, 'Morennye nkyerɛkyerɛ sɛ mubetie me nsɛm? Awurade asɛm nie. Wɔama Rekab ba Yonadab nsɛm a ɔhyɛɛ ne mma sɛ wɔnnom nsa no atim, na wɔnnom bi de besi nnɛ da yi, efisɛ wotie wɔn agya ahyɛdeɛ no. Na me deɛ, makasa makyerɛ mo, mitua nhema mekasa mekyerɛ mo, na moantie me. Na masoma me nkoa adiyifoɔ no nyinaa aba mo nkyɛn. Metua nhema mesoma wɔn sɛ. Monsane ɛ, mo nyinaa momfiri mo akwammɔne so, na monyɛ mo nneyɔe yie, na munnni anyame foforo akyi nnsom wɔn, na montena asase a mede memaa mo ne mo agyanom no so. Na moammrɛ mo aso ase, na moantie me. Na Rekab ba Yonadab mma ama wɔn agya ahyɛdeɛ a ɔhyɛɛ wɔn no atim, na ɔman yi deɛ, wɔntie me. Ɛno nti sɛ Awurade, asafo Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Hwɛ, mede bɔne a meka mitiaa Yuda ne Yerusalemfoɔ no nyinaa mereba wɔn so, esiane sɛ makasa akyerɛ wɔn na wɔantie, na mafrɛ wɔn na wɔannye me so nti. Na Rekabfoɔ fie no deɛ, Yeremia ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Esiane sɛ moatie mo agya Yonadab ahyɛdeɛ na moadi ne mmara nsɛm nyinaa so ayɔ sɛdeɛ ɔhyɛɛ mo no nyinaa nti, sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Onipa a ogyina m'anim remmɔ Rekab ba Yonadab da biara da. Yeremia ti 36. Na Yudahene Yehoiakim a ɔyɛ Yosia ba afe a ɛtɔ so nan mu, asɛm yi firii Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn sɛ. Fa nwoma mmobɔeɛ bi kura na twerɛ nsɛm a maka makyerɛ woɔ no nyinaa, Israel ne Yuda ne amanaman no nyinaa ho, firi da a mekasa mekyerɛɛ woɔ, firi Yosia berɛ so de bɛsi nnɛ da yi no hyɛ mu. Ebia Yuda fie bɛtie bɔne a mabɔ me tirim sɛ mɛyɛ wɔn no nyinaa, na wɔasane afiri wɔn akwammɔne so, na mede wɔn amumuyɔ ne wɔn bɔne mafiri wɔn. Ɛnna Yeremia frɛɛ Neria ba Baruk, na Baruk twerɛɛ Awurade nsɛm a ɔka kyerɛɛ Yeremia no nyinaa firii n'anomu de hyɛɛ nwoma mmobɔeɛ no mu. Na Yeremia hyɛɛ Baruk sɛ. Me deɛ, wɔato me mu, mentumi menkɔ Awurade fie. Enti wo deɛ, kɔ na kɔkenkan Awurade nsɛm a woatwerɛ afiri m'anom no mmobɔeɛ no mu gu ɔman no asom, Awurade fie mmuada da no, na kenkan gu Yuda a wɔfiri wɔn nkuro so ba no nyinaa asom nso. Ebia wɔn nkotɔsrɛ bɛduru Awurade anim, na wɔasane afiri wɔn akwammɔne so. Ɛfiri sɛ abufuo ne abufuhyeɛ asɛm a Awurade aka no ɔman yi ho no so kokuroo. Na Neria ba Baruk yɔɔ sɛdeɛ odiyifoɔ Yeremia hyɛɛ no no nyinaa, na ɔkenkan Awurade asɛm a ɛwɔ nwoma no mu Awurade fie. Na Yudahene Yehoiakim a ɔyɛ Yosia ba afe a ɛtɔ so num, bosome a ɛtɔ so nkron no, Yerusalem mu nkurɔfoɔ nyinaa ne nkurɔfoɔ a wɔfiri Yuda nkuro mu baa Yerusalem no paee Awurade anim mmuadadie. Ɛnna Baruk kenkan Yeremia nsɛm a ɛwɔ nwoma no mu no guu ɔman no nyinaa aso mu, Awurade fie, Safan ba ɔtwerɛfoɔ Gemaria pia a ɛwɔ atifi abannwa mu no mu, Awurade fie ponkɛseɛ foforɔ no ano. Na Safan ba Gemaria ba Mikaia tee Awurade nsɛm a ɛwɔ nwoma no mu no nyinaa no, osiane kɔɔ ahemfie kɔɔ ɔtwerɛfoɔ pia mu. Na hwɛ, ɛhɔ na na mmapɔmma no nyinaa, ɔtwerɛfoɔ Elisama ne Semaia ba Delaia ne Akbor ba Elnatan ne Safan ba Gemaria ne Hanania ba Sedekia ne mmapɔmma no nyinaa teteɛ. Na Mikaia kaa nsɛm a Baruk rekenkan nwoma no agu ɔman no aso mu no ɔteeɛ no nyinaa kyerɛɛ wɔn. Ɛnna mmapɔmma no nyinaa somaa Kusi ba Selemia ba Netania ba Yehudi kɔɔ Baruk nkyɛn sɛ. Mmobɔe a wokenkan guu ɔman no asom no, fa kura wo nsam bra. Na Neria ba Baruk faa mmobɔe no kuraa ne nsam de baa wɔn nkyɛn. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ. Tena ase ɛ, na kenkan gu yɛn asom. Ɛnna Baruk kenkan guu wɔn asom. Na wɔtee nsɛm no nyinaa no, wɔde ahodwirie hwehwɛɛ wɔn anim, na wɔka kyerɛɛ Baruk sɛ. Yɛbɛka nsɛm yi nyinaa akyerɛ ɔhene. Na wobisaa Baruk sɛ. Ka kyerɛ yɛn, wotwerɛɛ nsɛm yi nyinaa firii n'anom sɛn? Na Baruk ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Ɔde n'ano na ɛkaa nsɛm yi nyinaa kyerɛɛ me, na me nso mede adubiri twerɛ hyɛɛ nwoma mu. Na mmapɔmma no ka kyerɛɛ Baruk sɛ. Kɔ na kɔhunta, wo ne Yeremia, na obiara anhunu deɛ mowɔ. Na wɔkɔɔ ɔhene no nkyɛn abannwa no mu. Na wɔde mmobɔeɛ no siee ɔtwerɛfoɔ Elisama pia mu, na wɔkɔkaa nsɛm no nyinaa guu ɔhene aso mu. Na ɔhene somaa Yehudi sɛ ɔnkɔfa mmobɔeɛ no mmra, na ɔkɔfa firii ɔtwerɛfoɔ Elisama pia no mu bae. Na Yehudi kenkanee, ɔhene ne mmapɔmma a wɔgyinagyina ɔhene ho no nyinaa aso mu. Na ɔhene te awɔberɛ dan mu, bosome a ɛtɔ so nkron no mu, na adeɛ mu gya a ɛredɛre no si n'anim. Na ɛbaa sɛ Yehudi kenkan nkrataa mmiɛnsa anaa nnan no, ɔde ɔtwerɛfoɔ sekan sunsuanee, na ɔde guu ogya a ɛwɔ adeɛ mu no mu, kɔsii sɛ mmobɔeɛ no nyinaa hyeeɛ, ogya a ɛwɔ adeɛ mu no mu. Na wɔn akoma antu, na ɔhene ne ne nkoa a wɔtee nsɛm yi nyinaa no nyinaa ansunsuane wɔn ntaadeɛ mu. Nanso Elnatan ne Delaia ne Gemaria paa ɔhene kyɛw sɛ ɔnhye mmobɔeɛ no, nanso wɔantie wɔn. Na ɔhene no hyɛɛ ɔhene ba Yeremeel ne Asriel ba Seraia ba Abdeel ba Selemia sɛ wɔnkɔfa ɔtwerɛfoɔ Baruk ne odiyifoɔ Yeremia mmra, nanso Awurade koraa wɔn. Na ɔhene hyee mmobɔeɛ ne nsɛm a Baruk twerɛ firii Yeremia anomu no akyiri no, Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ. Sane fa mmobɔeɛ foforɔ, na twerɛ akane nsɛm a ɛwɔ kane mmobɔeɛ no mu a Yudahene Yehoiakim hyeeɛ no nyinaa hyɛ mu, na Yudahene Yehoiakim ho na ka no sɛ. Sɛ Awurade seɛ nie, Wo deɛ, woahye mmobɔeɛ yi aka sɛ, 'Adɛn nti na wotwerɛɛ mu sɛ, Babelhene bɛba abɛsɛe asase yi na wahye ɛso nnipa ne mmoa ase? Ɛno nti sɛ Awurade ka no Yudahene Yehoiakim ho nie, Ɔrennya obiara a ɔbɛtena Dawid adwa soɔ, na ne funu nso, ɔbɛto atwene, na ahuhuro afa so awia, na awɔ afa so anadwo. Na ɔno ne n'asefoɔ ne ne nkoa amumuyɔ no, mɛba mabetua wɔn so ka, na wɔn ne Yerusalemfoɔ ne Yuda mmarima so na mede bɔne a meka tiaa wɔn na wɔantie no nyinaa bɛba. Ɛnna Yeremia faa mmobɔe foforɔ de maa Neria ba ɔtwerɛfoɔ Baruk, na ɔtwerɛɛ nwoma a Yudahene Yehoiakim de ogya hyeeɛ no mu nsɛm no nyinaa firi Yeremia anom hyɛɛ mu, na ɔde nsɛm pii a ɛte sɛ ɛno nso kaa ho. Yeremia ti 37. Na ɔhene Sedekia a ɔyɛ Yosia ba bedii hene sii Konia a ɔyɛ Yehoiakim ba a Babelhene Nebukadresar sii no Yuda asase so hene no ananmu. Na ɔno ne ne nkoa ne asase no so nkurɔfoɔ antie Awurade asɛm a ɔnam odiyifoɔ Yeremia so kaeɛ no. Na ɔhene Sedekia somaa Selemia ba Yehukal ne Maaseia ba ɔsɔfoɔ Sefania baa odiyifoɔ Yeremia nkyɛn sɛ. Bɔ Awurade wo Nyankopɔn mpaeɛ ma yɛn. Nso na Yeremia di ɔman no mu ahyɛmfire, na na wɔmfaa no ntoo nneduafoɔ dan mu. Ná Farao dɔm afiri Misraim reba, na Kaldeafoɔ a wɔaka Yerusalem ahyɛ mu no tee wɔn nka no, wɔtu firii Yerusalem ho kɔe. Ɛnna Awurade asɛm baa odiyifoɔ Yeremia nkyɛn sɛ. Sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, sɛ monka nkyerɛ Yuda hene a ɔsomaa mo me nkyɛn maa mobebisaa me hɔ adeɛ no nie, Hwɛ, Farao dɔm a wɔafiri rebɛboa mo no, wɔbɛsane akɔ Misraim wɔn asase so, na Kaldeafoɔ no bɛsane aba abɛne kuro yi ako. na wɔagye, na wɔde ogya ahye. Sɛ Awurade seɛ nie, Monnnaadaa mo ho sɛ, 'Kaldeafoɔ afiri yɛn so kɔ,' ɛfiri sɛ wɔrenkɔ. Na sɛ mukum Kaldeafoɔ a wɔne mo reko no dɔm nyinaa ma no ka wɔn mu apirafoɔ mpo a, wɔbɛsɔresɔre wɔn ntomadan mu mmiako mmiako de ogya abɛhye kuro yi. Na Kaldeafoɔ dɔm tu firii Yerusalem ho Farao dɔm anim kɔeɛ no, Yeremia firii adi firii Yerusalem sɛ ɔrekɔ Benyamin asase so sɛ ɔrekɔgye ne kyɛfa nkurɔfoɔ no mu. Na ɔduruu Benyamin ponkɛseɛ mu no, na awɛmfoɔ so panin bi wɔ hɔ a ne din de Hanania ba Selemia ba Yiria, na ɔsɔɔ odiyifoɔ Yeremia mu kaa sɛ, Kaldeafoɔ no nkyɛn na woawae rekorɔ. Na Yeremia se, Ɛyɛ atorɔ! Menyɛ deɛ wawae rekɔ Kaldeafoɔ nkyɛn. Na Yiria antie no, na ɔsɔɔ Yeremia mu de no kɔɔ mmapɔmma no nkyɛn. Na mmapɔmma no bo fu tiaa Yeremia, na wɔhwee no, na wɔde no kɔtoo mpokyerɛfoɔ dan mu, ɔtwerɛfoɔ Yonatan fie, ɛfiri sɛ ɛno na na wɔde ayɛ nneduafoɔ dan. Ɛnna Yeremia kɔɔ amena dan no mu ne ntokuro no mu, na Yeremia tenaa hɔ nna pii. Na ɔhene Sedekia soma maa wɔkɔfaa no bae, na ɔhene no bisaa no kokoam ne fie sɛ, Awurade asɛm bi wɔ wo hɔ anaa? Na Yeremia se, Ebi wɔ hɔ. Na ɔse, Wɔde wo bɛhyɛ Babel hene nsa. Na Yeremia ka kyerɛɛ ɔhene Sedekia sɛ, Ɛdeɛn bɔne na mayɛ woɔ ne wo nkoa ne ɔman yi na mode me ato nneduafoɔ dan mu yi? Na ɛhefa na mo adiyifoɔ a wɔhyɛɛ mo nkɔm sɛ, 'Babel hene remma mo so ne asase yi so' no wɔ? Na afei tie ɛ, me wura ɔhene, ma me nkotosrɛ nhwe w'anim, na ma wɔmmfa me nsan nnkɔ ɔtwerɛfoɔ Yonatan fie, na mankowu hɔ. Ɛnna ɔhene Sedekia hyɛ maa wɔhwɛɛ Yeremia so awɛmfoɔ abannwa mu, na da koro wɔma no paanoo mua firi paanootofoɔ borɔno mu kɔsii sɛ paanoo nyinaa saa kuro no mu. Na Yeremia tenaa awɛmfoɔ abannwa mu ara. Yeremia ti 38. Na Matan ba Sefatia ne Pashur ba Gedalia ne Selemia ba Yukal ne Malkia ba Pashur tee nsɛm a na Yeremia reka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ. Sɛ Awurade seɛ nie, Deɛ ɔbɛtena kuro yi mu no bɛwu afena ne ɛkɔm ne owuyadeɛ ano, na deɛ ɔfiri adi kɔ Kaldeafoɔ nkyɛn no bɛnya nkwa, na ne kra bɛyɛ no sɛ asadeɛ, na ɔbɛtena ase. Sɛ Awurade seɛ nie, Yie na wɔbɛyi kuro yi ahyɛ Babel hene dɔm no nsa, na wɔafa. Ɛnna mmapɔmma no kɔka kyerɛɛ ɔhene sɛ. Wɔnkum ɔbarima yi ɛ, ɛfiri sɛ ɔde sei rema akofofo a wɔaka kuro yi mu ne ɔman no nyinaa nsam agogo, sɛ ɔka saa nsɛm yi kyerɛ wɔn. Na ɔbarima yi nyɛ deɛ ɔhwehwɛ asomdwoeɛ de ma ɔman yi. na mmom bɔne. Na ɔhene Sedekia kaa sɛ. Hwɛ, ɔwɔ mo nsam, na ɔhene rentumi nyɔ biribiara ntia mo. Ɛnna wɔfaa Yeremia too no twenee ɔhene ba Malkia abura a ɛwɔ awɛmfoɔ abannwa mu no mu, na wɔde ntampehoma gyaagyaa no too mu. Nso na abura no mu nni nsuo, sɛ atɛkyɛ nko. Na Yeremia kɔhyɛɛ atɛkyɛ no mu. Na Etiopiani Ebed-Melek, opiani a ɔwɔ ahemfie no tee sɛ wɔde Yeremia ato abura no mu. Nso na ɔhene no te Benyamin ponkɛseɛ mu. Ɛnna Ebed-Melek firii ahemfie ne ɔhene kɔkasaa sɛ. Me wura ɔhene, deɛ mmarima yi de ayɛ odiyifoɔ Yeremia no nyinaa, wɔayɛ no bɔne. Sɛ wɔato no atwene amena mu sɛ ɛkɔm nku no deɛ ɔwɔ hɔ, ɛfiri sɛ aduane biara nni kurom bio. Ɛnna ɔhene hyɛɛ Etiopiani Ebed-Melek sɛ. Fa mmarima 30 firi ha ka wo ho, na kɔyi odiyifoɔ Yeremia abura no mu ansa na wawu. Na Ebed-Melek faa mmarima no kaa ne ho, na osiim kɔɔ ahemfie adekorabea ase kɔtasee ntomago a asusuo na asunsuane. Na wɔde ntampehoma kyekyere to maa Yeremia abura no mu. Na Etiopiani Ebed-Melek ka kyerɛɛ Yeremia sɛ, Fa ntomago a asusuo na asunsuan no hyehyɛ wo mmɔtoam ntampehoma no ase. Na Yeremia yɔɔ saa. Na wɔde ntampehoma no twee Yeremia de yii no firii abura no mu. Na Yeremia tenaa awɛmfoɔ abannwa mu hɔ. Na ɔhene Sedekia soma maa wɔkɔfaa odiyifoɔ Yeremia baa ne nkyɛn, Awurade fie aboboɔ a ɛtɔ so mmiɛnsa no ano. Na ɔhene ka kyerɛɛ Yeremia sɛ. Merebɛbisa wo asɛm bi, nsi me biribiara so. Na Yeremia ka kyerɛɛ Sedekia sɛ. Sɛ meka kyerɛ wo a, ɛnyɛ kum na wobɛku me? Nanso sɛ mitu wo fo a, Worentie me. Na ɔhene Sedekia kaa Yeremia ntam kokoam sɛ. Sɛ Awurade a ɔyɛɛ ɔkra yi maa yɛn no te ase yi, merenku wo, na meremfa wo nhyɛ mmarima a wɔrehwehwɛ wo akum wo no nsa. Ɛnna Yeremia ka kyerɛɛ Sedekia sɛ. Sɛ Awurade, asafo Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Sɛ wofiri adi kɔ Babel hene mmapɔmma no nkyɛn a, wo kra benya nkwa, na wɔremfa ogya nhye kuro yi, na wo ne wo fie benya nkwa. Na sɛ woamfiri adi ankɔ Babel hene no mmapɔmma no nkyɛn a, ɛnneɛ wɔde kuro yi bɛhyɛ Kaldeafoɔ no nsa, na wɔde ogya ahye, na wo nso, woremfiri wɔn nsam mfi. Na ɔhene Sedekia ka kyerɛɛ Yeremia sɛ. Me deɛ, mesuro Yudafoɔ a wɔawae akɔ Kaldeafoɔ no nkyɛn no, sɛ ebia wɔde me bɛhyɛ wɔn nsa, na wɔagoro me ho. Na Yeremia se. Wɔrenyi wo mma. Tie Awurade ɛ, sɛdeɛ mereka makyerɛ wo yi na asi wo yie, na wo kra anya nkwa. Na sɛ woampene amfiri adi deɛ a, yei ne asɛm a Awurade ayi akyerɛ me, Hwɛ, mma a wɔaka Yuda ahemfie no nyinaa, wɔbɛfa wɔn afiri adi akɔ Babel hene mmapɔmma no nkyɛn, na wɔbɛka sɛ, 'Wo nnamfo adaadaa wo afa wo so. Afei a wo nan hyehyɛ atɛkyɛ mu yi, wɔasane wɔn akyi. Na wo yerenom nyinaa ne wo mma nso, wɔde wɔn bɛfiri adi akɔ Kaldeafoɔ nkyɛn, na wo nso, Woremfiri wɔn nsa mfi, na Babel hene nsa bɛsɔ wo mu, na wɔde ogya bɛhye kuro yi. Ɛnna Sedekia ka kyerɛɛ Yeremia sɛ, Mma obiara nte nsɛm yi, na worenwu. Na sɛ mmapɔmma no te sɛ me ne wo akasa na wɔba wo nkyɛn bɛka kyerɛ wo sɛ, 'Ka deɛ woka kyerɛɛ ɔhene no kyerɛ yɛn, nsi yɛn biribiara so na yɛanku wo, na asɛm bɛn nso na ɔhene ka kyerɛɛ wo a, ɛnneɛ ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Mede me nkotosrɛ mehwee ɔhene anim, sɛ ɔmma wɔmmfa me nnkɔ Yonatan fie bio, na mankowu wɔ hɔ. Na asafohene no nyinaa baa Yeremia nkyɛn bebisaa no, na ɔkaa nsɛm a ɔhene hyɛɛ no nyinaa kyerɛɛ wɔn. Ɛnna wɔne no gyaee kasa, ɛfiri sɛ na obiara ntee asɛm no. Na Yeremia tenaa awɛmfoɔ abannwa mu kosii da a wɔfaa Yerusalem no. Yeremia ti 39. Na wɔfaa Yerusalem no, Yuda hene Sedekia afe a ɛtɔ so nkron no, bosome a ɛtɔ so du no so na Babel hene Nebukadresar ne ne dɔm nyinaa baa Yerusalem bɛkaa no hyɛɛ mu. Sedekia afe a ɛtɔ so 11 no, bosome a ɛtɔ so nan, da a ɛtɔ so nkron mu na woburii kuro no. Na Babel hene mmapɔmma nyinaa ba bɛtenaa mfimfini ponkɛseɛ no mu, Nergal-Sareser, Samgar-Nebo, Sar-Sekim a ɔyɛ Rab-Saris, Nergal-Sareser a ɔyɛ Rab-Mag, ne Babel hene mmapɔmma a aka no nyinaa. Na Yuda hene Sedekia ne mmarima akofoɔ no nyinaa hunuu wɔn no, wɔdwanedwanee, na wɔfirii kuro no mu anadwo ɔhene turo mu kwan so faa ɔponkɛseɛ mu, afasuo mmienu no ntam, na ɔfirii adi faa mpaperɛ mu kwan so kɔe. Na Kaldeafoɔ dɔm no tii wɔn. Na wɔkɔtoo Sedekia Yeriko mpaperɛ mu, na wɔfaa no de no foro kɔɔ Babelhene Nebukadresar nkyɛn Ribla a ɛwɔ Hamat asase soɔ, na ɔbuu no atɛn wɔ hɔ. Na Babelhene kunkum Sedekia mma no anim Ribla, na Yuda adehyeɛ nyinaa nso, Babelhene kunkum wɔn. Na ɔbɔɔ Sedekia ani, na ɔmaa wɔde kɔbere mpokyerɛ guu no, sɛ wɔmfa no nkɔ Babel. Na ahemfie ne ɔmanfoɔ no afie deɛ, Kaldeafoɔ no de ogya hyee, na wɔburiburii Yerusalem afasuo no. Na ɔman no nkaeɛ a wɔkaa kuro no mu, ne awaefoɔ a wɔwae baa ne nkyɛn, ne ɔman no nkaeɛ a wɔkaeɛ no, abrafohene Nebusaradan tuu wɔn kɔɔ Babel. Nanso ankɔbeahene Nebusaradan gyaa ɔman no mu ahiafoɔ a wɔnni biribiara no mu bi wɔ Yuda asase no so, na ɔde bobe nturo ne mfofowa memaa wɔn da no. Na Babelhene Nebukadresar hyɛɛ ankɔbeahene Nebusaradan Yeremia ho sɛ, Fa no ma w'ani nku ne ho, na nyɛ no bɔne biara, na sɛdeɛ ɔbɛka akyerɛ woɔ no, saa ara na yɔ ma no. Ɛnna ankɔbeahene Nebusaradan ne Nebusasban, Rabsaris ne Nergal-Sareser, Rabmag, ne Babel hene atitire no nyinaa soma maa wɔkɔfaa Yeremia firii awɛmfoɔ abannwa mu baeɛ, na wɔde no maa Safan ba Ahikam ba Gedalia sɛ ɔmfa no mfiri hɔ nkɔ fie, na ɔkɔtenaa nkurɔfoɔ no mu. Na Yeremia da so da duam, awɛmfoɔ abannwa no mu no, Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ. Kɔ na kɔka kyerɛ Etiopiani Ebed-Melek sɛ, 'Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie. Hwɛ, merema me nsɛm no aba mu kuro yi so, na asi wɔn bɔne, na ansi wɔn yie. W'anim na ɛbɛba mu da no, nanso ɛda no mɛyi wo, Awurade asɛm nie. Na wɔremfa wo nhyɛ mmarima a wusuro wɔn anim no nsa, na fire na mɛma woafiri mu afire, na worentɔ afena ano. Na wo kra bɛdane wo asadeɛ, ɛfiri sɛ wode wo ho too me so, Awurade asɛm nie. Yeremia ti 40. Asɛm a ɛfiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn berɛ a ankɔbeahene Nebusaradan agyaa no Rama no nie. Ɔkɔfaa no baeɛ no, na wagu no nkɔnsɔnkɔnsɔn, Yerusalem ne Yuda atukɔfoɔ a wɔretu wɔn akɔ Babel no mu. Na ankɔbeahene no maa wɔkɔfaa Yeremia bae, na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Awurade wo Nyankopɔn no aka bɔne yi nyinaa atia ha yi, nanso wama no aba mu. Awurade ayɔ sɛdeɛ ɔkaeɛ no, ɛfiri sɛ moyɛɛ bɔne tiaa Awurade, na moantie no ama asɛm yi aba mo so. Na afei ɛnnɛ mayi wo afiri nkɔnsɔnkɔnsɔn a ɛgu wo nsa no mu. Sɛ wopɛ sɛ wo ne me kɔ Babel a, bra na mɛma m'ani aku wo ho, na sɛ wompɛ sɛ wo ne me kɔ Babel a, ɛnneɛ ma no nka. Hwɛ, asase no nyinaa na ɛda w'anim yi. Faako a wunim sɛ ɛyɛ na wopɛ sɛ wokorɔ no, kɔ. Na onnya nsaneeɛ no, ɔkaa sɛ. Sane kɔ Safan ba Ahikam ba Gedalia a Babel hene de no asi Yuda nkurow so panyin no nkyɛn, na wo ne no ntena ɔman no mu, anaasɛ baabiara a wopɛ sɛ wokorɔ no, kɔ. Na ankɔbeahene no maa no akwansoduane ne ayɛyɛdeɛ, na ogyaa no kwan. Na Yeremia kɔɔ Ahikam ba Gedalia nkyɛn Mispa, na ɔne no tenaa nkurɔfoɔ a wogyaa wɔn asase no soɔ no mu. Na ɛdɔm asafohene a wɔwɔ wiram no nyinaa, wɔne wɔn mmarima tee sɛ Babel hene de Ahikam ba Gedalia asi asase no so panin, ne sɛ ɔde mmarima ne mmaa ne mmɔfra ne asase no so ahiafo a wɔantu wɔn ankɔ Babel no mu bi ahyɛ n'ase no. Wɔbaa Gedalia nkyɛn Mispa, wɔne Netania ba Ismael ne Yohanan ne Yonatan a wɔyɛ Karea mma ne Tanhumet ba Seraia ne Netofani Efai mma ne Maakani ba Yesania, wɔne wɔn mmarima. Na Safan ba Ahikam ba Gedalia kaa wɔn ne wɔn mmarima no ntam sɛ, Munnsuro sɛ mobɛsom Kaldeafoɔ no. Montena asase no so na monsom Babel hene. na ensi mo yie. Na me deɛ, hwɛ, mete Mispa, sɛ mɛgyina Kaldeafoɔ a wɔba yɛn nkyɛn no anim, na mo deɛ, monkɔboaboa nsa ne nnuaba ne ngo ano ngu mo nneɛma mu, na montena mo nkuro a moafa no mu. Saa nso na Yudafoɔ a wɔwɔ Moab ne Amonfoɔ mu ne Edom ne wɔn a wɔwɔ nsase no nyinaa soɔ no nyinaa tee sɛ Babel hene agya nkaeɛ bi ama Yuda ne sɛ ɔde Safan ba Ahikam ba Gedalia asi wɔn so panin no, Yudafoɔ no nyinaa sane firii deɛ wɔbobɔɔ wɔn peteeɛ hɔ baa Yuda asase so Gedalia nkyɛn Mispa, na wɔbɛboaboaa nsa ne nnuaba pii pa ano. Na Karea ba Yohanan ne dɔm asafohene a wɔwɔ wiram no nyinaa baa Gedalia nkyɛn Mispa bɛka kyerɛɛ no sɛ, Wunim sɛ Amonfoɔ hene Baalis asoma Netania ba Ismael sɛ ɔmmra mmeku wo. Na Ahikam ba Gedalia annye wɔn anni. Na Karea ba Yohanan ka kyerɛɛ Gedalia kokoam Mispa sɛ. Ma menkɔ minkokum Netania ba Ismael na obiara ante. Adɛn nti na ommeku woɔ na Yuda a wɔaboa wɔn ano aba wo nkyɛn no nyinaa mmɔ mpete, na Yuda nkaeɛ no nyera? Na Ahikam ba Gedalia ka kyerɛɛ Karea ba Yohanan sɛ. Nni saa asɛm yi, na atorɔsɛm na woreka no Ismael ho yi. Yeremia ti 41. Na bosome a ɛtɔ so nson no, Elisama ba Netania ba Ismael a ofiri ɔhene asefoɔ ne ɔhene atitire mu no ne mmarima du a wɔka ne ho baa Ahikam ba Gedalia nkyɛn Mispa, na wɔbɔɔ mu didii Mispa hɔ. Ɛnna Netania ba Ismael ne mmarima du a wɔka ne ho no sɔre de nkrantɛ bobɔɔ Safan ba Ahikam ba Gedalia a Babelhene de no asi asase no so panin no kum no. Na Yudafoɔ a wɔne ɔno Gedalia te Mispa no nyinaa ne Kaldeafoɔ a wɔhunuu wɔn hɔ a wɔyɛ akofoɔ no nso, Ismael kunkum wɔn. Na Gedalia kum akyiri nnanu a obiara nteeɛ no, mmarima bi firi Sekem ne Silo ne Samaria bae, wɔyɛ aduɔwɔtwe, na wɔayiyi wɔn bɔgyesɛ asunsuane wɔn ntadeɛ mu abobɔ wɔn ho akam. Na wɔkura aduane afɔdeɛ ne aduhwam sɛ wɔde reba Awurade fie. Na Netania ba Ismael firi Mispa kɔhyiaa wɔn. Ɔrekorɔ no, na ɔresu, na oduruu wɔn nkyɛn no, ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mommra Ahikam ba Gedalia nkyɛn. Na woduruu kuro no mu no, Netania ba Ismael ne mmarima a wɔka ne ho no kunkum wɔn guu abura no mu. Nanso wɔn mu mmarima du wɔ hɔ a wɔka kyerɛɛ Ismael sɛ, Nku yɛn, na yɛwɔ akoradeɛ wɔ wuram, ayuo ne atokoɔ ne ngo ne ɛwoɔ. Ɛnna ogyaeɛ, na wɔanku wɔn ampae wɔn nuanom no so. Nso abura a Ismael totoo mmarima a okunkum wɔn kaa Gedalia ho no afunu guu mu no, ne deɛ Israel hene Baasa nti ɔhene Asa tuiɛ no, ɛno na Netania ba Ismael de atɔfoɔ no hyɛɛ no ma. Ɛnna Ismael faa ɔman no nkaeɛ a wɔwɔ Mispa no nyinaa nnommum. Ɔhene mmammaa ne nkurɔfoɔ a wɔkaa Mispa a ankɔbeahene Nebusaradan de wɔn hyɛɛ Ahikam ba Gedalia nsa no nyinaa, Netania ba Ismael faa wɔn nnommum kɔe sɛ ɔrekotwam akɔ Amonfoɔ nkyɛn. Na Karea ba Yohanan ne dɔm asafohene a wɔne no wɔ hɔ no nyinaa tee bɔne a Netania ba Ismael ayɛ no, wɔfaa mmarima no nyinaa kɔɔ sɛ wɔne Netania ba Ismael rekɔko, na wɔkɔtoo no asukɛseɛ a ɛwɔ Gibeon no ho. Na nkurɔfoɔ a wɔka Ismael ho no nyinaa hunuu Karea ba Yohanan ne dɔm asafohene a wɔka ne ho no nyinaa no, wɔn ani gyee. Na ɔman a Ismael faa wɔn nnommum firii Mispa no danedanee wɔn ho sanee wɔn akyiri baa Karea ba Yohanan nkyɛn. Na Netania ba Ismael ne mmarima baawɔtwe firii mu firii Yohanan anim, na osiim kɔɔ Amonfoɔ nkyɛn. Ɛnna Karea ba Yohanan ne dɔm asafohene a wɔka ne ho no nyinaa faa ɔman no nkae a ɔde wɔn sane firii Netania ba Ismael a okum Ahikam ba Gedalia no nkyɛn Mispa. Na wɔfaa mmarima akofoɔ ne mmaa ne mmɔfra ne mpiafoɔ a ɔde wɔn sane firii Gibeon no, na wosiim kɔtenaa Kimham asoɛe a ɛwɔ Betlehem nkyɛn mu. Sɛ wɔde rehwe so akɔ Misraim afiri Kaldeafoɔ no anim, ɛfiri sɛ na wɔsuro wɔn anim, sɛ Netania ba Ismael akum Ahikam ba Gedalia a Babelhene de no asi asase no so panin no. Yeremia ti 42. Na dɔm asafohene no nyinaa ne Karea ba Yohanan ne Hosaia ba Yesania ne ɔmanfoɔ no nyinaa ɛfiri akumaa so kɔsi ɔkɛseɛ soɔ, twe pinii bɛka kyerɛɛ odiyifoɔ Yeremia sɛ. Ma yɛn nkotosrɛ mmra w'anim ɛ, na bɔ Awurade wo Nyankopɔn mpaeɛ ma yɛn ne nkaeɛ yi nyinaa, ɛfiri sɛ yɛn kakraa bi a yɛaka nnipa bebree mu, sɛdeɛ wuhu yɛn yi. Na Awurade wo Nyankopɔn nkyerɛ yɛn ɔkwan a yɛnnante soɔ ne adekodeɛ a yɛnyɔ nso. Na odiyifoɔ Yeremia ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Mate. Hwɛ, merebɛbɔ Awurade mo Nyankopɔn mpaeɛ sɛdeɛ mokaeɛ no, na asɛm biara a Awurade bɛbua mo no, mɛka makyerɛ mo. Meremfa asɛm biara mensie mo. Na wɔn nso ka kyerɛɛ Yeremia sɛ. Awurade nyɛ yɛn nokorɛ danseni pintinn sɛ Awurade wo Nyankopɔn asɛm biara a ɔde bɛsoma wo yɛn nkyɛn no, sɛ ɛnyɛ saa na yɛbɛyɔ a, yɛka. Sɛ papa oo, bɔne oo, Awurade yɛn Nyankopɔn a yɛresoma wo ne nkyɛn no nne na yebetie, na asi yɛn yiye sɛ yetie Awurade yɛn Nyankopɔn nti. Na dadu akyiri no, Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn, na ɔfrɛɛ Karea ba Yohanan ne dɔm asafohene a wɔka ne ho no nyinaa ne ɔman no nyinaa, ɛfiri akumaa so kɔsi ɔkɛseɛ so bae, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn a mosomaa me ne nkyɛn sɛ memma mo nkotosrɛ nnuru n'anim no seɛ nie, 'Sɛ mobɛtena asase yi so a, ɛnneɛ mɛsi mo, na merennwiri, na mɛdua mo, na merentutu mo, ɛfiri sɛ manu me ho bɔne a meyɛɛ mo no ho. Monnsuro Babel hene a musuro n'anim yi anim. Monnsuro no, Awurade asɛm nie. Na me na medi mo akyiri sɛ mɛgye mo nkwa na mayi mo afiri ne nsam. Na mɛdom na mama wahu mo mmɔbɔ, na wama moasane aba mo asase so. Na sɛ moka sɛ, Yɛrentena asase yi so, na moantie Awurade mo Nyankopɔn nne, ka sɛ, Dabi, na yɛbɛkɔ Misraim asase so a yɛrenhunu dɔm na yɛrente totorobɛntohyɛne na aduanekɔm renne yɛn, na yɛakɔtena hɔ a, ɛnneɛ afei montie Awurade asɛm, mo Yuda nkaeɛ a aka yi. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Sɛ mode mo ani to so sɛ mobɛkɔ Misraim akɔyɛ hɔ ahɔhoɔ a, ɛnneɛ ɛbɛba sɛ afena a musuro no ara bɛto mo wɔ hɔ, Misraim asase no so, na ɛkɔm a mo akoma tu ho no bedi mo akyi Misraim hɔ, na ɛhɔ ara na mubewuwuo. Na mmarima a wɔde wɔn ani to so sɛ wobɛkɔ Misraim akɔyɛ hɔ ahɔhoɔ no nyinaa bewuwu afena ne ɛkɔm ne owuyadeɛ ano, na wɔn mu biara renka, anaasɛ ɔremfiri bɔne a mede bɛba wɔn soɔ no mu. Na sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie: Sɛdeɛ m'abufuo ne m'abufuhyeɛ hwie guu Yerusalemfoɔ soɔ no, saa ara na mokɔ Misraim a, m'abufuhyeɛ bɛhwie agu mo soɔ, na moadane ntankadeɛ ne ahodwirideɛ ne nnome ne nsopa, na morenhunu ha yi bio. Awurade aka akyerɛ mo, Yuda nkaeɛ, sɛ monnkɔ Misraim. Na monhunu pefee sɛ madi mo adanseɛ nnɛ. Na moatwa mo ara mo kra nkontompo, ɛfiri sɛ mo ara na mosomaa me Awurade mo Nyankopɔn nkyɛn sɛ, 'Bɔ Awurade yɛn Nyankopɔn mpaeɛ ma yɛn, na sɛdeɛ Awurade yɛn Nyankopɔn bɛka nyinaa no, saa na ka kyerɛ yɛn na yɛnyɔ. Na maka makyerɛ mo nnɛ, nso moantie Awurade mo Nyankopɔn ne deɛ ɔde somaa me mo nkyɛn no nyinaa. Na afei, monhunu pefee sɛ afena ne ɛkɔm ne owuyadeɛ ano na mobɛwuwuo, deɛ mo ani gyina sɛ morekɔ akɔyɛ hɔ ahɔhoɔ no. Yeremia ti 43. Na Yeremia kaa Awurade wɔn Nyankopɔn nsɛm a Awurade wɔn Nyankopɔn de somaa no wɔn nkyɛn no nyinaa kyerɛɛ ɔman no nyinaa wieeɛ no, Hosaia ba Asaria ne Karea ba Yohanan ne mmarima ahokyerɛfoɔ no nyinaa ka kyerɛɛ Yeremia sɛ. Atorosɛm na woreka yi! Awurade yɛn Nyankopɔn nsomaa wo sɛ ka sɛ, 'Monnkɔ Misraim nkɔyɛ hɔ ahɔhoɔ. Na Neria ba Baruk na opiapia wo tia yɛn, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɔde yɛn ahyɛ Kaldeafoɔ nsa na wɔaku yɛn na wɔatu yɛn akɔ Babel. Na Karea ba Yohanan ne dɔm asafohene no nyinaa ne ɔman no nyinaa antie Awurade antena Yuda asase so. Na Karea ba Yohanan ne dɔm asafohene no nyinaa faa Yuda nkaeɛ a wɔsane firii amanaman nyinaa a wɔpansam wɔn kɔɔ hɔ no nyinaa baa sɛ wɔrebɛsoɛ Yudafoɔ asase soɔ. Mmarima ne mmaa ne mmɔfra ne ɔhene mmammaa ne nnipa a ankɔbeahene Nebusaradan gyaa wɔn Safan ba Ahikam ba Gedalia nkyɛn no nyinaa ne odiyifoɔ Yeremia ne Neria ba Baruk, na wɔde wɔn kɔɔ Misraim asase so, ɛfiri sɛ wɔantie Awurade. Na wɔbaa Tahpanhes. Ɛnna Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn Tahpanhes sɛ. Tase abo akɛseɛ, na fa hyehyɛ dɔteɛ mu, ntayaa fononoo a ɛwɔ Farao fie pono ano no mu, Tapanhes Yudafoɔ mmarima no anim, na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Hwɛ, meresoma ama wɔakɔfa m'akoa Babelhene Nebukadnessar, na mede n'adwa mabɛsi aboɔ yi a mede makora yi so, na watrɛ n'akatamansoɔ mu wɔ hɔ. Na ɔbɛba abɛbɔ Misraim asase, deɛ ɔsɛ wuo no bɛwu, na deɛ ɔsɛ dommum fa no, ɔbɛfa no dommum, na deɛ ɔsɛ afena no, afena bɛka no. Na mɛto Misraim anyame afie mu gya, na wɔahye wɔn asoa wɔn nnommum, na wɔafira Misraim asase, sɛdeɛ odwanhwɛfoɔ fira ne ntoma, na wɔafiri hɔ asomdwoeɛ mu akɔ. Na wɔbɛbubu Bet-Semes adum a ɛwɔ Misraim asase soɔ no, Na wɔde ogya ahye Misraim anyame afie no. Yeremia ti 44. Asɛm a ɛbaa Yeremia nkyɛn a ɛfa Yudafoɔ a wɔte Misraim asase soɔ, wɔn a wɔtete Migdol ne Tapanhes ne Nof ne Patros asase soɔ no nyinaa ho nie. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Mo ara moahunu bɔne a mede maba Yerusalem ne Yuda nkuro nyinaa soɔ no nyinaa. Na hwɛ, ayɛ amamfõ nnɛ, na obiara nni hɔ a ɔte soɔ. Ɛfiri wɔn bɔne a wɔyɛ de huruu me boɔ, sɛ wɔkɔ kɔhyee aduhwam de som anyame foforɔ a wɔne mo ne mo agyanom nnim wɔn no nti. Na mesomaa me nkoa adiyifoɔ no nyinaa maa wɔbaa mo nkyɛn. Metuaa nhema mesoma sɛ, 'Monnyɛ akyiwadeɛ a ɛyɛ me tan yi bi. Nanso wɔantie, na wɔammrɛ wɔn aso ase sɛ wɔbɛsane afiri wɔn bɔne ho na wɔrenhye aduhwam mma anyame foforɔ. Ɛnna m'anibereɛ ne m'abufuhyeɛ hwie guiɛ, na ɛdɛree Yuda nkuro mu ne Yerusalem mmorɔno so maa no danedanee asasefo ne amamfo sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Na afei, sɛ Awurade, asafo Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Adɛn nti na mo nso moyeyɛ bɔne kɛseɛ tia mo ara mo kra yi, sɛ wɔntwitwa mo mu ɔbarima ne ɔbaa, abɔfra ne akokoaa mfiri Yuda, na wɔannya mo nkaeɛ biara, sɛ mode mo nsa ano nnwuma rehuru me boɔ, na moahye aduhwam ama anyame foforɔ, Misraim asase a moaba soɔ abɛyɛ hɔ ahɔhoɔ yi so, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na mo ase bɛhyeɛ, na moayɛ nnome ne nsopa, asase so amanaman nyinaa mu? Mo werɛ afiri mo agyanom nnebɔne ne Yuda ahemfo nnebɔne ne wɔn yerenom nnebɔne ne mo ara mo nnebɔne ne mo yerenom nnebɔne a wɔyɛɛ no Yuda asase soɔ ne Yerusalem mmorɔno soɔ no? Ɛnna wɔmmrɛɛ wɔn ho ase de besi nnɛ da yi, nanso wonsuro, na wɔnnante me mmara ne m'ahyɛdeɛ a mede mesisii mo ne mo agyanom anim no soɔ. Enti sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Hwɛ, mede m'anim asa mo na asi mo bɔne, na Yuda nyinaa ase ahye. Na mafa Yuda nkaeɛ a wɔde wɔn ani ato so sɛ wɔbɛba Misraim asase so abɛyɛ hɔ ahɔhoɔ no mama wɔn nyinaa asa. Misraim asase so na wɔbɛtotɔ, afena ne ɛkɔm nti wɔbɛwie sa, afiri akumaa so akɔsi ɔkɛseɛ so. Afena ne ɛkɔm ano na wɔbɛwuwuo, na wɔadanedane ntankadeɛ ne ahodwirideɛ ne nnome ne nsopa. Na mɛtwe wɔn a wɔtete Misraim asase soɔ no aso, sɛdeɛ mede afena, ɛkɔm ne owuyadeɛ bɛtwee Yerusalem aso no. Na Yuda nkaeɛ a wɔakɔ Misraim akɔyɛ hɔ ahɔhoɔ no mu biara remfiri mu anaasɛ ɔrenka na wasane aba Yuda asase a ɔpɛ sɛ ɔsane kɔ hɔ no so kɔtena hɔ no, ɛfiri sɛ obiara biara rensane mma, gye adwanefoɔ. Ɛnna mmarima a wɔnim sɛ wɔn yerenom hyehyee aduhwam maa anyame foforɔ no nyinaa ne mmaa a wɔgyinagyina hɔ no nyinaa, asafo kɛseɛ ne ɔman a wɔte Patros, Misraim asase soɔ no nyinaa buaa Yeremia sɛ. Asɛm a woreka akyerɛ yɛn Awurade din mu yi, yɛrentie wo, na mmom yɛbɛyɛ biribiara a ɛfiri yɛn anom, sɛ yɛbɛhye aduhwam ama ɔsoro hemmaa no, na yɛahwie ahwiesa ama no sɛdeɛ yɛne yɛn agyanom, yɛn ahemfo ne yɛn asafohene yɔeɛ, Yuda nkuro ne Yerusalem mmorɔno so a aduane meemee yɛn na yedii yiye na yɛanhunu bɔne biara no. Na ɛfiri bere a yegyaee ɔsoro hemmaa no aduhuamhyeɛ ne ahwiesa hwie no, ade nyinaa abɔ yɛn, ɛnna afena ne ɛkɔm awie yɛn yɔ yi. Na sɛ yɛhye aduhwam ma ɔsoro hemmaa, na yehwie ahwiesa ma no a, na yɛkwati yɛn kununom na yɛyɛ ɔtaterɛ de sisi hɔ ma no, na yehwie ahwiesa no anaa? Ɛnna Yeremia ka kyerɛɛ ɔman no nyinaa, mmarima ne mmaa, ne nkurɔfoɔ a wɔbuaa no no nyinaa sɛ. Aduhwam a mo ne mo agyanom, mo ahemfo ne mo mmapɔmma, ne asase no so nkurɔfoɔ no hyee no Yuda nkuro mu ne Yerusalem mmorɔno soɔ no, Ɛnyɛ ɛnonom na Awurade akae na aforo ahyɛne n'akomam, ɛfiri sɛ na Awurade ntumi nsoa mo nneyɔe bɔne ne akyiwadeɛ a moyɔeɛ no bio. Na mo asase adane amamfo ne ahodwirideɛ ne nnome a obiara ntena hɔ sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Esiane sɛ mohyehyee aduhwam yɛɛ Awurade bɔne, na moantie Awurade, na moanni ne mmara ne n'ahyɛdeɛ ne n'adansesɛm no soɔ nti na asiane bɔne yi abɛsiane mo sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Na Yeremia ka kyerɛɛ ɔman no nyinaa ne mmaa no nyinaa sɛ. Yudafoɔ a mowɔ Misraim asase soɔ nyinaa, montie Awurade asɛm. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Mo ne mo yerenom, Mode mo ano ka, na mode mo nsa ma no ba mu sɛ, 'Ma ara na yɛbɛma yɛn aboadeɛ a yɛhyɛɛ ho bɔ no, sɛ yɛbɛhye aduhwam ama ɔsoro hemmaa, na yɛahwie ahwiesa ama no. Tim ara na mobɛma mo bɔhyɛ no atim, na ma nso na mobɛma mo aboadeɛ no. Saa nti, montie Awurade asɛm, Yudafoɔ a mote Misraim asase soɔ nyinaa. Hwɛ, maka me din kɛseɛ no sɛ, Awurade asɛm nie. Wɔremmɔ me din Yudani biara anom wɔ Misraim asase nyinaa so sɛ, 'Sɛ Awurade Nyankopɔn te aseɛ yi! Hwɛ, mewɔ wɔn ho ani, bɔne ho, na ɛnyɛ papa ho. Na Yudafoɔ a wɔwɔ Misraim asase soɔ no nyinaa bɛdwerɛ afena ne ɛkɔm ano akɔsi sɛ wɔbɛwie sa. Na nnipa kakraa bi a wɔbɛfiri afena ano afire no bɛsane afiri Misraim asase so aba Yuda asase so. Na Yuda nkaeɛ a wɔbaa Misraim asase so bɛyɛɛ hɔ ahɔhoɔ no nyinaa bɛhunu onii a n'asɛm bɛgyina, me deɛ oo, wɔn deɛ oo. Na yei bɛyɛ nsɛnkyerɛnne ama mo, Awurade asɛm nie, sɛ mɛtwe mo aso ɛha yi, na moahunu sɛ mo ho na me nsɛm no bɛba mu ayɛ mo bɔne. Sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, mede Misraimhene Farao Hofra merehyɛ n'atamfo ne wɔn a wɔrepɛ no aku no no nsa, sɛdeɛ mede Yuda hene Sedekia mehyɛɛ Babel hene Nebukadresar a ɔtane no pɛ no aku no no nsa no. Yeremia ti 45. Asɛm a odiyifoɔ Yeremia ka kyerɛɛ Neria ba Baruk bere a ɔtwerɛɛ nsɛm yi firii Yeremia anomu hyɛɛ nwoma mu, Yudahene Yehoiakim a ɔyɛ Yosia ba afe a ɛtɔ so nan mu no sɛ. Sɛ Awurade Israel Nyankopɔn ka no wo, Baruk ho nie, Woka sɛ, 'Minnue! Sɛ Awurade de awerɛhoɔ ka me yea ho. Mabrɛ ne apinisie, na minnya home biara. Sei na ka kyerɛ no, 'Sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, deɛ mesiiɛ no, meredwiri, na deɛ meduaeɛ no, meretutu. Na yei bɛba asase no nyinaa so. Na wo na worehwehwɛ ade kɛse afa? Nhwehwɛ, na hwɛ, mede bɔne mereba honam nyinaa so, Awurade asɛm nie, na mede wo kra bɛma wo sɛ asadeɛ, baabiara a wobɛkorɔ. Yeremia ti 46. Awurade asɛm a ɛbaa odiyifoɔ Yeremia nkyɛn amanaman ho nie. Misraim deɛ, Misraimhene Farao Neko dɔm a ɛwɔ Asubɔntene Eufrate ano wɔ Karkemis a Babelhene Nebukadresar kum wɔn, Yudahene Yehoiakim a ɔyɛ Yosia ba afe a ɛtɔ so nan mu no ho. Munsiesie akyɛmmoa ne ɛkyɛm, na muntu sa. Momfa apɔnkɔ nsesa nteaseɛnam ho, montenatena so. Apɔnkɔsotefoɔ, monhyɛ dadeɛ kyɛ nnyinagyina hɔ. Mompɔ mpea ho na monhyehyɛ dadeɛ nkataboɔ. Ɛnam deɛn so na mehu wɔn sɛdeɛ wɔn akoma atuo na wɔadane wɔn akyire, na wɔn nnɔmmarima no, wɔabobɔ wɔn aguo, na dwane ara na wɔredwane na wɔnhwɛ wɔn akyiri yi? Ehu wɔ afa nyinaa, Awurade asɛm nie. Ɔhoɔharefoɔ nnya adwaneyɛ. Na dɔmmarima mfiri mu mfi atifi fam. Asuo Eufrate no ho na wɔasuntisunti na wɔahwehwe aseɛ. Hwan na ɔreba sɛ Nil, na n'asorɔkyeɛ rebɔ sɛ asukɛseɛ deɛ yi? Misraim atu reba sɛ Nil, n'asorɔkyeɛ rebɔ sɛ asuo akɛseɛ deɛ, na ɛse, Mɛyiri makata asase so masɛe nkuro ne emufoɔ no. Montenatena apɔnkɔ so, nteaseɛnam ntu yirididi na nnɔmmarima no mfiri adi, Etiopia ne Put. Akyɛmkurafoɔ no ne Lidiafoɔ a wɔkura tadua pono mu no. Nso da no yɛ Awurade, Asafo Awurade deɛ, aweretɔ da a ɔbɛtɔ n'atamfo so werɛ. Na afena bɛdidi amee, na wɔn mogya ama no abo. Na Awurade, Asafo Awurade wɔ okum afɔdeɛ, atifi fam asase so, asuo Eufrate ho. O ababaa, Misraim babaa, foro kɔ Gilead kɔgye aduro. Kɔ ara kwa na woma nnuro dɔɔso. Ayaresa biara nni hɔ ma wo. Amanaman ate wo ahohora, na wo nteamu ayɛ asase ma tɔ. Na dɔmmarima abɔ dɔmmarima so ma wɔn baanu abom ahwehwe ase. Asɛm a Awurade ka kyerɛɛ odiyifoɔ Yeremia sɛ Babelhene Nebukadresar bɛba abɛsɛe Misraim asase no. Monka no Misraim, na mompae mu nka no Migdol, na mompae mu nka no Nof ne Tapanhes hɔ, monka sɛ. Gyina hɔ, na tim hɔ pintinn, ɛfiri sɛ afena redidi atwa wo ho ahyia. Ɛnam deɛn so na woapra w'akunini kuro yi? Obiara annyina, na Awurade apam wɔn. Wama pii ahwehwe ase, baako atɔ da ne yɔnko so mpo. Ɛnna wɔse, Sɔre ma yɛnsane nkɔ yɛn nkurɔfoɔ nkyɛn ne yɛn awoɔ asase so mfiri afena a ɛyɛ hu no anim. Wɔteam hɔ sɛ, 'Misraimhene Farao asɛe, wama berɛ a ɛsɛ no atwam. Sɛ mete aseɛ yi, Ɔhene a Asafo Awurade ne ne din no asɛm nie, sɛdeɛ Tabor si mmepɔ no ntam na Karmel si ɛpo mu no, saa na ɔbɛba. Yɔ atukorɔ ho adeɛ fa, Misraim babaa a wote hɔ no, na Nof bɛdane amamfõ, na ahye a obiara rentena mu bio. Misraim yɛ nantwie ba bedeɛ a ne ho yɛ fɛ. Ɔsɛeɛ firi atifi fam reba, ɛreba. N'apaafoɔ a wɔwɔ mu no nso te sɛ anantwie mma nyɛmmoa, na wɔn nso wɔdane wɔn ho bom dwanedwane. Wɔnnyina, ɛfiri sɛ wɔn sɛeɛ da adu, wɔn asotwe berɛ aba wɔn so. Ne nne gyegye kɔ sɛ ɔwɔ deɛ, na wɔde dɔm nam so reba, na wɔde mmonnua reba ne so sɛ nnuabufoɔ. Wobu ne kwaeɛ, Awurade asɛm nie, na wɔnnya mu ahwehwɛeɛ, na wɔdɔɔso sene ntutummɛ, na wɔn dodoɔ nni ano. Wɔama Misraim babaa ani awu, wɔde no ahyɛ atifi fam man no nsa. Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn se, Hwɛ, mereba mabɛtwe Amon a ɔwɔ No no aso, ne Farao ne Misraim ne ɛso anyame ne ɛso ahemfo ne Farao ne wɔn a wɔde wɔn ho to ne soɔ no. Na mede wɔn mahyɛ wɔn a wɔpɛ wɔn kra no nsa, ne Babelhene Nebukadresar ne ne nkoa nsa, na ɛno akyi na wɔbɛtena so sɛ tete nna no, Awurade asɛm nie. Na wo, m'akoa Yakob, nsuro, na ma w'akoma ntu, Israel. Na hwɛ, meregye wo afiri akyirikyiri ne w'asefoɔ nso afiri wɔn nnommumfa asase no so. Na Yakob asane aba abɛhome atena ase dwoodwoo, na obiara nni hɔ a obeyi no hu. Wo, m'akoa Yakob, nsuro. Awurade asɛm nie. Na medi w'akyi, na mɛma amanaman a mebɔɔ mo pete kɔɔ hɔ no nyinaa awie sa, na wo deɛ, merenwie wo, na mɛtea wo sɛdeɛ ɛfata, na bem deɛ, Meremma wonni. Yeremia ti 47. Awurade asɛm a ɛbaa odiyifoɔ Yeremia nkyɛn Filistifoɔ ho, ansa na Farao reba abɛkunkum Gasa nie. Sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, nsuo rema ne ho so afiri atifi fam, na ayɛ asuo a ɛreyiri asram asase ne ne mayɛ, nkuro ne wɔn a wɔte mu no soɔ. Na nnipa bɛteateam, na asase no sofoɔ abɔ abubuo. Wɔn apɔnkɔ akunini ntɔte a esisi fam timtim no kitikitiyɛ ne wɔn nteaseɛnam a ɛyɛ twɛtwɛrɛdɛdɛ ne ne nan huuyɛ nti, agyanom nnane wɔn ani nhwɛ wɔn mma. Wɔn nsagoɔ no nti, ɛda a ɛreba abɛsɛe Filistifoɔ nyinaa atwitwa Tiro ne Sidon aboafoɔ a aka no nyinaa nti, na Awurade rebɛsɛe Filistifoɔ, Kaftor supɔ mu nkaeɛ no. Atipa aba Gasa so, Askelon ne wɔn bɔnhwa mu nkaeɛ asɛe pasaa. Wobɛbɔ wo ho akam akosi da bɛn, Ao Awurade afena? Enkosi da bɛn ansa na woayɛ komm? Sane kɔhyɛ wo bɔha mu. Home na yɛ dinn ɛ! Ɛbɛyɛ dɛn na ayɛ komm, bere a Awurade ahyɛ no yi? Askelon ne mpoano hɔ na wahyɛ sɛ ɛmmra. Yeremia ti 48. Moab deɛ, sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn seɛ nie, Nebo nnue, ɛfiri sɛ asɛe! Kiriataim ani awu, wɔagye. Abandenden no ani awu na wɔadwiri agu. Moab ayɛyie biara nni hɔ bio. Watu ne ho agyina bɔne, Hesbon hɔ sɛ, 'Mommra ma yɛntwa no! na anyɛ ɔman bio. Wo Madmen nso, woayɛ kranana, afena di w'akyi. Esu nne firi Horonaim, ɔsɛeɛ ne abuo kɛseɛ. Wɔabubu Moab, emu nnipa nkumaa ma wɔte nteamu. Na Luhit aforoeɛ hɔ, wɔde esu ara nko foro kɔ soro. Na Horonaim asianeeɛ hɔ ahohiahiafoɔ tee agyaadwo gyegyeegyeyɛ. Monnwanedwane mma mo kra mfiri mu mfi, na monyɛ sɛ ɛserɛ so dua a ɛso ayɛ pataa. Na esiane sɛ wode w'ani ato wo nnwuma ne w'akoradeɛ soɔ nti, wo nso wɔbɛfa wo, na Kemos, n'asɔfoɔ ne n'asafohene abɔ mu afiri adi akɔ tukorɔ mu. Na ɔsɛefoɔ bɛba nkuro nyinaa so, na kuro biara remfiri mu mfi, na mmonhwa ayera, na asaseta nso asɛe, sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Momma Moab ntaban, na ɔntu nkɔ, na ne nkuro bɛyɛ amamfõ a obiara nte mu. Nnome nka deɛ ɔyɛ Awurade adwuma biarabiara, na nnome nka deɛ ɔsianka n'afena firi mogya mu. Moab atena ase dwoodwoo firi ne mmɔfraase, na wada ne puo so, na wɔnhwiee no mfirii adeɛ mu nguu adeɛ mu, na ɔnkɔɔ tukorɔ mu da. Enti na ne da aka ne mu, na ne ho hwam nsakyeraeɛ. Enti hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie, sɛ mɛsoma atuefoɔ aba ne so a wɔbɛtue wɔn, na wɔahwiehwie deɛ ɛwɔ n'adeɛ mu agu, na wɔabobɔ ne mpɔre nso. Na Moab ani bɛwu Kemos ho, sɛdeɛ Israel fie ani wuu Betel a wɔde wɔn ho too soɔ no ho no. Ɛyɛ dɛn na moka sɛ, 'Yɛyɛ nnɔmmarima ne akofofo a wɔfata ɔko'? Wɔasɛe Moab, na wɔaforo kɔ ɛso nkuro mu, na ne mmeranteɛ a wɔayi wɔn no asiane kɔ okum mu. Ɔhene a Asafo Awurade ne ne din no asɛm nie. Moab sɛeɛ repempɛn so ba, na ne mmusuo reyɛ ntɛm ba. Monnyam no, mo a motete ne ho nyinaa ne mo a munim ne din nyinaa. Monka sɛ, 'Ɛyɛɛ dɛn na dua a ɛyɛ den, poma fɛfɛ no abuo yi? Siane firi w'animuonyam mu na tena sukɔm asase so, Dibon babaa a wote hɔ no. Na Moab sɛefoɔ atu reba wo so. Ɔrebɛsɛe w'aban a ɛyɛ den no. Kogyina kwan ho sra Aroer mutefoɔ. Bisa odwanefoɔ ne deɛ wafiri mu afire sɛ, 'Ɛdeɛn na woayɔ? Moab ani awu na wadwiri agu. Muntwa agyaadwo na monteɛ mu. Monka no Arnon sɛ wɔasɛe Moab. Na atemmuo aba asaseta no so, aba Holon ne Yahsa ne Mefaat ne Dibon ne Nebo ne Bet-Diblataim ne Kiriataim ne Bet-Gamul ne Bet-Meon ne Keriot ne Bosra ne Moab asase so nkuro a ɛwɔ akyirikyiri ne deɛ ɛbɛn nyinaa so. Wɔatwa Moab abɛn, na ne basa abu, Awurade asɛm nie. Momma no mmɔ, ɛfiri sɛ wadi Awurade so akokurokosɛm. Na momma Moab nnya ntam ne feɛ mu, na ɔno nso nnane asereseredeɛ. Israel anyɛ wo aseredeɛ sɛ wohunuu no akorɔmfoɔ mu? Na da biara a woka ne ho asɛm no wowosowoso wo ti. Moabfoɔ, monnya mo nkuro hɔ nkɔtena abotan mu, na monyɛ sɛ abuburo a ɔyɛ ne buo abodan ano nkyɛn mu. Yɛate Moab huhuro a wahuhuru dodoɔ no, n'ahantan ne dwɛ ne n'ahokyerɛ ne n'akoma mmasoɔ. Me ara, Awurade asɛm nie. Minim n'aniɛden, n'ahohoahoa ne ne nneyɔe yɛ atorɔ. Enti metwa Moab ho adwo, na mitwa Moab nyinaa ho agyaadwo, na wodi Kir-Heres mmarima ho abooboo. Mede Yaser su no bi misuu Sibma obobe. Wo nhoma atra ɛpo, akoduru Yaser po ano. Wo nnuabateɛ ne wo bobe abateɛ so na ɔsɛefoɔ aba abeguo, na wɔahwam anigyeɛ ne ahurisideɛ afiri mfu pa ne Moab asase so. Na matwa nsa to afiri nsakyi-amena mu. Wɔrenyɛ nsa mmɔ nnyeso, wɔbɛbɔ agye so a ɛnyɛ mmɔgyesoɔ dwom. Wɔma wɔn nne so firi Hesbon nteam no mu kɔsi Eleale ne Yahas, ɛfiri Soar kɔsi Horonaim, sɛ mfeɛ mmiɛnsa nantwibereɛ. Na Nimrim nsuo mpo adane nkyɛkyerɛ. Na mɛtwa Moab mu, Awurade asɛm nie, deɛ ɔbɔ ɛhyeɛ afɔdeɛ sorɔnsorɔnbea ne deɛ ɔhye aduhwam ma n'anyame no. Ɛno nti m'akoma gyegye ma Moab sɛ atɛntɛbɛn, na m'akoma gyegye sɛ atɛntɛbɛn ma Kir-Heres mmarima, ɛfiri sɛ adeɛ a wɔanya a wɔde asie no ayera, na etire nyinaa so apepa, na bɔdwesɛ nyinaa kuku, nsa nyinaa ho ayɛ nkamaa, na ayitoma miamia asene. Esu tue ara nko na ɛwɔ Moab adan nyinaa atifi ne ne mmorɔno soɔ. Na mabɔ Moab sɛ kukuo bi a wɔmpɛ, Awurade asɛm nie. Sɛdeɛ wɔasi adwiri no, sɛdeɛ wɔsi twa agyaadwoɔ, sɛdeɛ Moab si de aniwuo dane n'atikɔ, na Moab adane aseredeɛ ne ahodwirideɛ ama wɔn a wɔtete ne ho nyinaa. Na sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ! Ɔretu sɛ ɔkɔdeɛ, na ɔtrɛ ne ntaban mu ba Moab so. Wafa Keriot, na wagye nkuro a ɛyɛ den no. Na ɛda no, Moab nnɔmmarima akoma bɛyɛ sɛ ɔbaa a ɔda ahohiahia mu akoma. Na wɔbɛsɛe Moab na ɛrenyɛ ɔman bio, ɛfiri sɛ wadi Awurade so akokurokosɛm. Ehu ne eku ne kantankoraa da wo da, wo a wote Moab no, Awurade asɛm nie. Deɛ ɔdwane firi ehu ano no kɔ eku mu, na deɛ waforo afiri eku mu no, wɔde kantankoraa yi no. Na mede Moab asotwe afe bɛba wɔn so, Awurade asɛm nie. Hesbon nwunu mu na adwanefoɔ a ahoɔden abɔ wɔn gyinagyina, na ogya afiri Hesbon, na ogyaframa afiri Sihon mu, na abɛhye Moab abɔgyeɛ ne hooyɛ mma no mpampam. Moab, due! Kemos man ayera, na wɔafa wo mmabanin nnommum, na wo mmammaa kɔ nnommumfa mu. Nso mede Moab nnommum bɛsane aba, nna a edi akyire no mu, Awurade asɛm nie. Deɛ Moab atemmuo no aso ne ha. Yeremia ti 49. Amon mma deɛ, sɛ Awurade seɛ nie, Israel nni mmabanin, anaasɛ ɔnni ɔdedini? Ɛnam deɛn so na Malkam di adeɛ Gad, na ne manfoɔ tete ne nkuro mu? Ɛno nti, hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie, sɛ mɛma Amon mma kuro Raba no ate ɔko mu osebɔ, na adane nkunkumaboɔ kuo, na wɔde ogya ahye ɛho nkurowa, na Israel adi n'adedifoɔ adeɛ, Awurade na ɔseɛ. Hesbon, twa agyaadwo, na wɔasɛe Ai. Raba mmammaa, monteam, momfira ayitoma ntwa adwo, na monkyenkyini afasuo no ntam. Na Malkam rekɔ tukorɔ mu, n'asɔfoɔ ne ne mmapɔmma bom kɔ. Adɛn na wohyehyɛ wo ho mmonhwa no ho? Wo bɔnhwa no sene kɔ, ɔbabaa okyirisanni a wode wo ho too w'akoradeɛ so kaa sɛ, 'Hwan na ɔbɛba me soɔ? no. Hwɛ, mede ehu bɛfiri wɔn a wɔatwa wo ho ahyia nyinaa nkyɛn aba wo so, Awurade, asafo Awurade asɛm nie, na wɔasunsum mo mmaako mmaako atwene a obiara biara remmoa adwanefoɔ ano. Na ɛno akyiri no, mede Amon mma nnommum bɛsane aba bio, Awurade asɛm nie. Edom deɛ, sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Nyansa biara nni Teman bio, afotuo abɔ nhunumufoɔ, wɔahwie wɔn nyansa agu. Monnwane, monnane mo akyi, monkɔtena deɛ emu dɔ hɔ. Dedanfoɔ na mede Esau sɛeɛ bɛba ne so, berɛ a mɛba mabɛtwe n'aso no. Sɛ bobe abatefoɔ ba wo so a, wɔrennya wo mpɛpɛ, sɛ anadwo akorɔmfoɔ ba a, wɔbɛsɛe deɛ ɛbɛso wɔn. Na me deɛ, Mama Esau ho ada hɔ, mayi n'ahuntadeɛ adi, na ɔrentumi nkora ne ho. Wɔasɛe n'asefoɔ ne ne nuanom ne n'afipamfo, na ɔnni hɔ bio. Gya wo nwisiaa hɔ, me na mɛgye wɔn nkwa, na w'akunafoɔ nso, ma wɔmfa wɔn ho nto me so. Na sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, wɔn a ɛmfata wɔn sɛ wɔbɛnom kuruwa no, nom ara na wɔnom, na wo deɛ, wobɛfa wo ho sɔnn adi? Woremfa wo ho sɔnn nni, na mmom nom ara na wobɛnom. Na maka me ho ntam, Awurade asɛm nie, sɛ Bosra bɛdane ahodwirideɛ, nsopa, amamfõ ne nnome, na ne nkuro nyinaa ayeyɛ daa amamfõ. Mate Awurade anom nsɛm, na wasoma ɔbɔfoɔ ma wakɔ amanaman mu sɛ, Mommoaboa mo ano mmra ne so na monsɔre mmɛko. Na hwɛ, mayɛ wo amanaman mu ketewa ma wɔabu wo animtia nnipa mu. W'ahideɛ ne w'akoma ahantan adaadaa wo, wo a wote ɔbotan ntokuro mu, wo a wote nkokoɔ a ɛkorɔn soɔ. Sɛ woyɛ wo buo sorosoro sɛ ɔkɔdeɛ mpo a, ɛhɔ ara na mɛyi wo afiri asi fam, Awurade asɛm nie. Na Edom bɛdane amamfõ, obiara a ɔbɛtwam ho no, ne bɔ no nyinaa nti ne ho bɛdwiri no, na wabɔ hwerɛma hweehwee. Sɛdeɛ Sodom ne Gomora ne ɛho nkuro butuiɛ no, Awurade asɛm nie, obiara rentena hɔ, na onipa ba biara renyɛ hɔ hɔhoɔ. Hwɛ! Ɔforo sɛ gyata firi Yordan kwaeɛ no mu reba tenabea a ɛwɔ hɔ daa no so, na mɛma wɔde dwane afiri hɔ amonom. Na deɛ wɔayi no no, ɔno na mede no bɛsi soɔ. Na hwan na ɔte sɛ me, na hwan na ɔbɛhyia me? Na hwan ne odwanhwɛfoɔ a ɔbɛtumi agyina m'anim? Enti montie Awurade agyina a watu no Edom ho ne ne tirimupɔ a wabɔ no Temanfoɔ ho no. Ampa ara, wɔbɛtwe wɔn sɛ nnwan mu nkumaa akɔ. Ampa ara, wɔn ho bɛyɛ wɔn tenabea ahodwiri. Wɔn ahweaseɛ gyegyeegye nti asase woso. Agyaadwo a wotwa no, wɔte nka Ɛpo Kɔkɔɔ ano tɔnn. Hwɛ! Ɔforo sɛ ɔkɔdeɛ retu aba, na ɔtrɛ ne ntaban mu Bosra so. Na ɛda no, Edom nnɔmmarima akoma bɛyɛ sɛ ɔbaa a ɔda ahohiahia mu akoma. Damasko deɛ, wɔakum Hamat ne Arpad aniwuo, ɛfiri sɛ wɔate asɛmmɔne bi. Wɔn akoma atu, ɛpo mu ahuru, ɛntumi nyɛ komm. Damasko ahodwo, adane ne ho rebɛdwane. Nketenkete akye no, ahohiahia ne yea akuta no sɛ ɔbaa wofoɔ. Ayɛyie kuro, m'ahosɛpɛ kuro no, sɛdeɛ wɔasi agya no afa! Enti emu mmeranteɛ bɛtotɔ mmorɔno so, na ɛda no ara wɔatwitwa n'akofofoɔ nyinaa agu, Asafo Awurade asɛm nie. Na mɛsɔ Damasko fasuo mu gya, na ahye Ben-Hadad aban afɛfɛ no. Kedar ne Hasor ahennie a Babelhene Nebukadresar sɛee no deɛ nie. Sɛ Awurade seɛ nie, Monsɔre ntu Kedar so sa, na monsɛe apueeɛfoɔ. Wɔn ntomadan ne wɔn nnwan, wɔbɛfa. Wɔn nkuntu ne wɔn nnoɔma nnoɔma ne wɔn yoma, wɔbɛtase akɔ. Na wɔateam aka akyerɛ wɔn sɛ, Ehu wɔ afã nyinaa! Munnwane! Muntu mmirikaden! Monkɔtena deɛ emu dɔ hɔ, mo a mote Hasor! Awurade asɛm nie. Na Babelhene Nebukadresar atu mo tiri so agyina, na wapam mo ho apam. Monsɔre ntu ɔman a wɔn ho dwo a wɔte hɔ dwoodwoo no so sa, Awurade asɛm nie. Wɔnni apono ne akyire adaban, wɔn nko ara na wɔte hɔ. Na wɔn yoma bɛyɛ fomfa adeɛ, na wɔn mmoakuo dodoɔ ayɛ asadeɛ. Na mɛbɔ wɔn a wɔayi wɔn bɔgyesɛ putuo apete mframa nyinaa mu, na mede wɔn sɛeɛ afiri afa nyinaa aba wɔn so, Awurade asɛm nie. Na Hasor bɛdane habɔdɔm tenabea ne daa amamfõ. Obiara biara rentena hɔ, na onipa ba biara renyɛ mu hɔhoɔ. Awurade asɛm baa odiyifoɔ Yeremia nkyɛn, Elam ho, Yudahene Sedekia ahennie mfitiaseɛ sɛ. Sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Hwɛ, merebubu Elam tadua, wɔn mmaninyɛ, ade titire mu, na mede mframa nan bɛfiri ɔsoro afanan aba Elam so, na mabɔ wɔn apete mframa yi nyinaa mu. Na ɔman biara nni hɔ a Elam adamfikyi remma hɔ. Na mɛma Elam akoma atu, wɔn atamfo ne wɔn a wɔrepɛ wɔn aku wɔn no anim, na mede mmusuo a ɛyɛ m'abufuo mu gya bɛba wɔn so, Awurade asɛm nie. Na mama afena ati wɔn akosi sɛ mewie wɔn yɔ. Na mede m'adwa besi Elam, na mama ɔhene ne mmapɔmma ayera hɔ, Awurade asɛm nie. Nanso nna a edi akyiri no mu no, mede Elam nnommum bɛsan aba, Awurade asɛm nie. Yeremia ti 50. Asɛm a Awurade nam odiyifoɔ Yeremia so ka tiaa Babel ne Kaldeafoɔ asase no nie. Monka no amanaman mu, momma wɔnte na munsi frankaa. Momma wɔnte, na munnsi so. Monka sɛ, 'Wɔafa Babel! Wɔakum Bel aniwuo! Wɔayɛ Merodak pasaa! Wɔakum n'ahoni aniwuo! Wɔayɛ n'abosom pasaa! Na ɔman bi firi atifi fam retu ne so sa. Wɔn na wɔbɛyɛ n'asase no amamfõ a obiara rentena soɔ. Nnipa ne mmoa nyinaa bɛtu akɔ. Nna no mu ne berɛ no mu no, Awurade asɛm nie, Israel mma bɛba, wɔne Yuda mma bɛbom aba. Wɔde ɔnantesu bɛhwehwɛ Awurade wɔn Nyankopɔn. Wɔbɛbisa Sion akyiri kwan, ɛhɔ na wɔn ani kyerɛ. Mommra mma yɛnkɔfam Awurade ho, daa apam a werɛ remfire mu. Me man adane nnwan a wɔayera. Wɔn ahwɛfoɔ ama wɔafomfom kwan adanedane kɔ mmepɔ so. Wɔafiri bepɔ so kɔ kokoɔ so. Wɔn werɛ afiri wɔn daberɛ. Wɔn a wɔto wɔn nyinaa tete wɔn mu, na wɔn ahohiahiafoɔ ka sɛ, 'Yɛnnii so, esiane sɛ wɔayɛ Awurade bɔne, tenenee tenabea ne wɔn agyanom anidasoɔ Awurade no. Munnwane mfiri Babel, na mumfiri Kaldeafo asase so nkɔ, na monyɛ sɛ mpapo a wɔdi nnwan anim. Na hwɛ, me na mɛnyane amanaman akɛseɛ asafo ama wɔafiri atifi fam asase so atu Babel so sa, na wɔatwa ne ho mpasua. Ɛhɔ na wɔbɛfiri afa no. Wɔn agyan yɛ sɛ dɔmmarima a waben, ɔnsane n'akyiri kwa. Na Kaldeafoɔ bɛdane asadeɛ, wɔn a wɔbɛfom no afa nyinaa bɛmeemee, Awurade asɛm nie. Ɛfiri sɛ mo ani gyee, na modii ahurisie, mo a mofom m'agyapadeɛ no, na modua abo sɛ nantwiburuwa ɛserɛ mono mu, na mosuu sɛ apɔnkɔ akunini. Mo na ani awu pa ara, Mo wofoɔ anim agu ase. Hwɛ, ɔbɛyɛ amanaman mu kyirikafoɔ, ɛserɛ nkyɛkyerɛ ne ɛserɛ pradaa. Awurade abufuhyeɛ nti obiara rentena hɔ, na ne nyinaa bɛdane amamfõ koraa. Obiara a ɔtwam Babel ho no ho bɛdwiri no, na wabɔ n'amanehunu no nyinaa ho hwerɛma hweehwee. Mommae mu ntwa nhyia Babel ho, mo a mokuntunu tadua mu nyinaa. Montoto no, Monnodo agyan ho, ɛfiri sɛ wayɛ Awurade bɔne. Mommɔ ne so ose nhyia. Ɔde ne ho ama, ne nnyinasoɔ ahwehwe ase, n'afasuo adwiri, na Awurade awerɛtɔ ne no. Montɔ mo werɛ ne so, monyɛ no sɛdeɛ ɔyɔeɛ no. Montwa ogufoɔ mfiri Babel, ne deɛ ɔsɔ kantankrankyi mu twaberɛ mu no. Atirimuɔden afena no anim na wɔbɛdanedane akɔ wɔn manfoɔ mu, na wɔadwanedwane akɔ wɔn asase so. Israel yɛ odwanten a wayera a agyata apam no korɔ. Akane no, Asiria hene na ɔtetee ne mu, na akyire yi ne nnompe mpo Babel hene Nebukadresar abubu mu. Enti sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Hwɛ! Mereba mabɛtwe Babel hene ne n'asase aso, sɛdeɛ meba bɛtwee Asiria hene no aso no, na mede Israel asane aba ne yɛmmea, na wabɛdidi Karmel ne Basan. Na ne kra amee, Efraim bepɔ so ne Gilead. Nna no mu ne berɛ no mu, Awurade asɛm nie, na wɔbɛtwe Israel amumuyɔ, nso na ɛnni hɔ, ne Yuda bɔne, na wɔrenhunu, na mede bɛfiri wɔn a memaa wɔkaeɛ no. Tu Merataim, aseɛ ne atuateɛ mmɔho asase no, ne Pekod, aseɛ ne asotwe nkurɔfoɔ no so sa. Sɛe wɔn, na hye di wɔn akyi, Awurade asɛm nie. Na yɔ sɛdeɛ mehyɛɛ woɔ no nyinaa. Akodie gyegyeegye ne ɔsɛeɛ kɛseɛ wɔ asase no so. Sɛdeɛ wɔasi atwitwa na wɔabubu asase nyinaa asaeɛ, sɛdeɛ Babel asi adane amamfõ amanaman mu. Masum wo fidie na wɔayi wo nso, Babel, na wo deɛ, woanhunu. Wɔato wo akye wo nso. Ɛfiri sɛ wo ne Awurade na adi aperepereɛ. Awurade ahini n'akoradeɛ dan, na wayi n'abufuhyeɛ akodeɛ, ɛfiri sɛ Awurade, Asafo Awurade wɔ adwuma bi yɔ wɔ Kaldeafoɔ asase so. Momfiri ano nohoa mmra ne so. Monhini n'asan. Monsesa ngu hɔ sɛ ayuo akuakuo, na monsɛe no pasapasa. Momma biribiara nnka mma no. Monkunkum n'anantwinini nyinaa. Momma wɔnsiane nkɔ okum mu. Wonnue, ɛfiri sɛ wɔn da, wɔn asotwe berɛ adu. Wɔte adwanefoɔ ne wɔn a wɔafiri mu afiri Babel asase soɔ nne. Na wɔbɛka Awurade yɛn Nyankopɔn awerɛtɔ, n'asɔrefie ho awerɛtɔ, Sion hɔ. Momfrɛ agyantofoɔ nkɔtoa Babel, wɔn a wɔkuntunu tadua nyinaa. Monkyere ne ho nsraban nhyia, momma obiara mmfiri mu mmfi. Monsusu ne nneyɔeɛ so nsi no ananmu. Sɛdeɛ ɔyɔeɛ no nyinaa, monyɛ no saa ara, ɛfiri sɛ wadi Awurade, Israel Kronkronni no so ahantansɛm. Enti ne mmeranteɛ bɛtotɔ ne mmorɔno so, na n'akofofoɔ nyinaa bɛdwerɛ ɛda no, Awurade asɛm nie. Ɔhantanni, hwɛ, me ne wo na anya, Awurade, Asafo Awurade asɛm nie, ɛfiri sɛ wo da, w'asotwe berɛ adu. Na ahantanni no besunti ahwe ase, na obiara nni hɔ a ɔbɛma no soɔ, na masɔ ne nkuro mu gya, na ahye atwa ne ho nyinaa ahyia. Sɛ Asafo Awurade seɛ nie. Wɔhom Israel mma ne Yuda mma nyinaa so, na wokurakuraa wɔn a wɔafa wɔn nnommum nyinaa mu. Wɔmpɛ sɛ ogyaa wɔn. Wɔn pomfoɔ no nso ho yɛ den, Asafo Awurade ne ne din. Die na ɔne wɔn ho asɛmpɛfoɔ no bedie, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wama asase no ahome, na wahyɛ Babelfoɔ ahometeɛ. Afena wɔ Kaldeafoɔ so, Awurade asɛm nie, ne Babelfoɔ so, ne wɔn mmapɔmma ne wɔn anyansafoɔ so. Afena wɔ akɔmfoɔ atorofoɔ no so, na wɔadanedane nkwapae. Afena wɔ wɔn nnɔmmarima so, na wɔn akoma atu. Afena wɔ wɔn apɔnkɔ ne wɔn nteaseɛnam ne asraafoɔ afrafrafoɔ a wɔwɔ kuro no mu no nyinaa so, na wɔadanedane mmaa. Afena wɔ n'akoradeɛ so, na wɔafom afa. Ɛwea wɔ ne nsuo so, na awewe. Ɛfiri sɛ ɛyɛ ahoni asase, na wɔbobɔ abosom a ɛyɛ hu ho dam. Ɛno nti ɛserɛ so mmoa na nkuntumpaa bɛtena hɔ, na nsohori bɛtena mu, na nnipa rentena mu da biara da. Awoɔ ntoatoasoɔ a ɛdidi soɔ mu biara renkyekyere bio sɛ Sodom ne Gomora ne ɛho nkuro a Onyankopɔn butuiɛ no. Awurade asɛm nie. Obiara biara rentena hɔ, na onipa ba biara renyɛ mu hɔhoɔ. Hwɛ, ɔman bi firi atifi fam reba, na ɔman kɛseɛ bi ne ahemfo bebree akanyan wɔn ho firi asase ano tɔnn. Wɔkurakura tadua ne pɛmɛ, wɔn ho yɛ den, na wɔnhunu mmɔbɔ. Wɔn nne yɛ huu sɛ ɛpo, na wɔtete apɔnkɔ so asiesie wɔn ho sɛ akofofoɔ, atu wo, Babel babaa so sa. Babel hene te wɔn nka, na ne nsam ago. Ahohiahia akye no. Ne yea sɛ ɔbaa wofoɔ. Hwɛ! Ɔforo sɛ gyata a ofiri Yordan kwaeɛ no mu reba tenabea a ɛwɔ hɔ daa no so, na mɛma wɔde dwane afiri hɔ amonom. Na deɛ wɔayi no no, ɔno na mede no bɛsi soɔ. Na hwan na ɔte sɛ me, na hwan na ɔbɛhyia me? Na hwan ne odwanhwɛfo a obetumi agyina m'anim? Enti muntie Awurade agyina a watu no Babel ho, ne ne tirimupɔw a wabɔ no Kaldeafo asase ho no. Ampa ara, wɔbɛtwe wɔn sɛ nnwan mu nkumaa no akɔ. Ampa ara, wɔn ho bɛyɛ wɔn tenabea ahodwiri. Ɛnne a ɛse, Wɔafa Babel! no gyegyeegye nti asase woso, wɔte agyaadwotwirɛ amanaman mu. Yeremia ti 51. Sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, merehanyan mframa a ɛsɛe adeɛ atia Babel ne wɔn a wɔtete nnipa a wɔne me anya no mu, na masoma nhusofoɔ akɔ Babel, na wɔahu no so, na wɔama n'asase ada mpan, ɛfiri sɛ wɔbɛtwa ne ho ahyia, ɛda bɔne no so. Deɛ ɔkuntunu ne tadua no, Ma tadua kuntumfoɔ nkuntunu ne tadua ntia no, ne deɛ ɔma ne ho soɔ, ne dadeɛ nkataboɔ mu no. Na monnodo ne mmeranteɛ ho, monsɛe ne dɔm nyinaa pasapasa. Na atɔfoɔ abɛgugu Kaldeafoɔ asase so, na wɔn a wɔahwire wɔn mu agugu ne mmorɔno so. Na Israel ne Yuda Nyankopɔn, Asafo Awurade no, annya wɔn sɛ okunafoɔ, na wɔn deɛ, wɔn asase no, Israel Kronkronni no ho asodie ahyɛ so ma. Munnwane mfiri Babel mu, na mommema mo kra mfiri mu mfi, na monnwerɛ wɔ n'amumuyɔ mu, na Awurade awerɛtɔ bere nie, ɔretua no ne nneyɔe so ka. Babel yɛ Awurade nsam sika kuruwa a ɛma asase nyinaa borɔ. Amanaman anom ne nsa no bi. Enti na amanaman no abobɔ adam. Mpofirim na Babel ahwe aseɛ na wɔabubu no. Muntwa ne ho agyaadwo. Momfa ne yea ano aneneduro mmra. Ebia wɔsa a, ɛbɛyɛ yie. Anka yɛresa Babel yadeɛ, na ansa. Munnya no mma yɛnkɔ yɛn nsase so, na n'atemmuo akɔduru ɔsoro, na wama so de akɔduru wiem tɔnn. Awurade ayi yɛn tenenee adi. Mommra ma yɛmmɛka Awurade yɛn Nyankopɔn nneyɔe wɔ Sion. Monse agyan, monsɔ akyɛm mu. Awurade akanyan Media ahemfo honhom, na wabɔ Babel ho tirimpɔ sɛ ɔbɛsɛe no. Na Awurade awerɛtɔ, n'asɔrefie awerɛtɔ ne no. Munsi frankaa ntia Babel afasuo. Momma ɔwɛn mu nyɛ den. Momfa awɛmfoɔ nsisi hɔ. Munsiesie atɛfoɔ. Na Awurade dwene ne tirim, nso ɔreyɛ deɛ waka no Babelfoɔ ho no. Wo a wote nsuo bebree so a w'akoradeɛ dɔɔso no, w'awieeɛ aba, deɛ wɔasusu a wɔbɛtwa no wo soɔ no aduru so. Asafo Awurade aka ne ho ntam sɛ, Mede nnipa bɛhyɛ wo ma sɛ mmɛbɛ, na wɔabɔ wo so se. Ɔno na ɔde ne tumi yɔɔ asase de ne nyansa maa wiase tim hɔ, na ɔde ne nhunumu de ɔsoro trɛɛ hɔ. Ɔprannaa bɔ mu a, ɔma nsu dodoɔ ba ɔsoro, na ɔma nsu wisie tu firi asase ano nohoa. Ɔyɛ anyinam ka osuo ho. Otu mframa firi n'adekorabea hɔnom. Nnipa nyinaa yɛ mmoa a ɛnni nimdeɛ. Sikadwumfoɔ nyinaa ani wuwu ahoni ho, ɛfiri sɛ wɔn agudeɛ yɛ atorɔ, na ahome nni wɔn mu. Wɔyɛ ahuhudeɛ nko, ahwammɔdwuma, wɔn asotwe berɛ mu no wɔbɛyera. Yakob kyɛfa nte sɛ yeinom, na ade nyinaa Yɔfoɔ ne no, na Israel ne n'agyapadeɛ abusuakuo, Asafo Awurade ne ne din. Woyɛ me asaeɛ ne akodeɛ, na mede wo mebobɔ amanaman, na mede wo mesɛesɛe ahennie, na mede wo mebobɔ ɔpɔnkɔ ne ne sotefoɔ, na mede wo mebobɔ teaseɛnam ne mu tefoɔ, na mede wo mebobɔ ɔbarima ne ɔbaa, na mede wo mebobɔ akwakoraa ne abofra, na mede wo mebobɔ aberanteɛ ne ababaa. Na mede wo mebobɔ odwanhwɛfoɔ ne ne nnwankuo, na mede wo mebobɔ okuafoɔ ne n'anantwie mpamho, na mede wo mebobɔ amradofoɔ ne ɔman mpanimfoɔ. Na mɛtua Babel ne Kaldeafoɔ nyinaa ne bɔne a ɔde ayɛ Sion no nyinaa so ka, mo ani so, Awurade asɛm nie. Hwɛ, me ne wo anya, bepɔ sɛefoɔ. Awurade asɛm nie. Wo a wosɛe asase nyinaa. Wo so na mɛtene me nsa, na mɛmunimuni wo afiri ɔbotan so, na mayɛ wo bepɔ a ahyeɛ. Na wɔremfa wo mu ɔboɔ a wɔde bɛto ntweasoɔ ne ɔboɔ a wɔde bɛto fapem, na mmom wobɛdane daa amamfõ. Awurade asɛm nie. Munsi asase no so frankaa, monhyɛne ntotorobɛnto amanaman mu. Munsiesie amanaman nkyere ne so sa. Munhyia Ararat, Mini ne Askenas ahenni ntia no. Munsi sahene ntia no. Momfa apɔnkɔ mmra sɛ mmɛbɛ boro sraa. Munsiesie amanaman nkyere ne so sa. Media ahemfo, wɔn amradofoɔ ne wɔn amanpanin ne wɔn ahenni asase nyinaa. Na asase no woso na ɛpopo, ɛfiri sɛ Awurade tirimpɔ bɔ no ba mu, Babel ho, sɛ ɔrebɛyɛ Babel asase amamfõ a obiara nte mu. Babel nnɔmmarima agyae ko tete aban mu. Wɔn mmaninyɛ to atwa. Wɔadanedane mmaa, wɔato wɔn afie mu gya, wɔabubu akyire adaban. Mmirikatuni tu mmirika hyia mmirikatuni. Ɔbɔfoɔ nam hyia ɔbɔfoɔ kɔbɔ Babel hene kaseɛ sɛ wafa ne kuro tia ne tia, na wagye asuo atwaeɛ. Na ɔde ogya ahye mmɛwa tadeɛ no, na akofofoɔ no ani atan. Na sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Babel babaa te sɛ ayuporebea, berɛ a wɔtiatia soɔ no, aka kakraa bi na twaberɛ aduru ama no. Babel hene Nebukadresar atete yɛn, wayam yɛn, ɔde yɛn asi hɔ sɛ adeɛ a hwee nni mu. Wamene yɛn sɛ asuo mu bɔpɔn bi, ɔde me nnɔkɔnnɔkɔwadeɛ ahyɛ ne yafunu ma. Wɔasunsum yɛn kɔ. Atirimuɔden a wɔbɔɔ me ne me honam no, wɔmfa mmisa Babel. Deɛ ɔte Sion no na ɔka saa, na me mogya ngu Kaldeafoɔ so, Yerusalem na ɔka saa. Enti sɛ Awurade seɛ nie, Hwɛ, meredi w'asɛm mama wo, na matɔ wo werɛ mama wo, na mama ne po no mu awo, na n'asubura awe. Na Babel ayɛ akuakuo ne habɔdɔm tenabea, ahodwirideɛ ne fɛdie, na obiara rentena hɔ. Wɔn nyinaa bobom sɛ agyata, wɔpopɔ so sɛ agyata mma. Sɛ wɔn ho yɛ wɔn hye a, mɛto wɔn nsa pono, na mama wɔabobo na wɔn ho asɛpɛ wɔn, na wɔada daa nna, na wɔannyane, Awurade asɛm nie. Mɛtwe wɔn asiane sɛ nnwammaa akɔ okum mu, sɛ adwennini ne mpapo nyinaa. Sɛdeɛ wɔasi afa Sesak a ɛne Babel agye asase nyinaa ayɛyie no, sɛdeɛ Babel ayi adane amanaman mu ahodwirideɛ. Ɛpo asra Babel so, n'asorɔkye ahuuyɛ akata so. Ne nkuro adanedane amamfõ, asase pɛsɛɛ ne nkyɛkyerɛ asase a obiara nte soɔ na onipa ba biara mfa soɔ. Na mɛba mabɛtwe Bel aso, Babel hɔ, na mayi deɛ wamene no afiri n'anom, na amanaman rensene nkɔ ne nkyɛn bio, Babel afasuo nso ahwe ase. Me man, momfiri adi mfiri ne mu, na monnyegye mo kra mfiri Awurade abufuo mu gya no ano. Nso mommma mo akoma nntu, na monnsuro akwansosɛm a ɔbɛte no asase soɔ no ho. Na akwansosɛm bɛba afe bi so, na ɛno akyi afe no akwansosɛm bɛba. Na nhyɛsoɔ wɔ asase no so, deɛ ɔdi tumi sɔre tia deɛ ɔdi tumi. Ɛno nti hwɛ, nna bi reba a mɛba mabɛbu Babel ahoni no atɛn. na n'asase nyinaa ani awu, na n'atɔfoɔ nyinaa ahwehwe ase wɔ so. Na ɔsoro ne asase ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa bɛto Babel so ahurisie dwom, na asɛefoɔ bɛfiri atifi fam aba ne so, Awurade asɛm nie. Babel nso, sɛdeɛ wɔmaa Israel atɔfoɔ hwehwee aseɛ no, saa ara na Babel nso asase nyinaa so atɔfoɔ bɛhwehwe aseɛ. Mo a moafiri mu afiri afena ano no, monnante nkɔ, monnyina. Momfiri akyirikyiri nkae Awurade. Yerusalem nso mmra mo akomam. Yɛn ani awuwu, na yɛate nsopa, ahohora akata yɛn anim, ɛfiri sɛ ananafoɔ aba Awurade fie akronkronneɛ so. Ɛno nti, hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie, sɛ mɛba mabɛbu n'ahoni no atɛn, na atɔfoɔ bɛpenepene n'asase nyinaa so. Sɛ Babel foro kɔ ɔsoro mpo, na sɛ ɔhyɛ n'aban a ɛkorɔn mu den sɛn ara a, me nkyɛn ara na asɛefoɔ bɛfiri aba ne soɔ, Awurade asɛm nie. Wɔte nteamu firi Babel ne agyaadwo kɛseɛ firi Kaldeafoɔ asase so. Na Awurade resɛe Babel, na wama gyegyeegye kɛseɛ no ayera wɔ mu. Na wɔn asorɔkyeɛ yɛ huu sɛ nsuo bebree, wɔn nne hooyɛ gyegye. Na ɔsɛefoɔ ba ɔno Babel so, na wɔkyekyere ne nnɔmmarima, wɔbubu wɔn tadua mu, ɛfiri sɛ ananmuhyɛ Nyankopɔn ne Awurade, tua nso na ɔtua ka. Na mɛma ne mmapɔmma ne n'anyansafoɔ ne n'amradofoɔ ne ne man mpanimfoɔ ne ne nnɔmmarima abobo, na wɔadeda daa nna a wɔrennyane, Ɔhene a ne din ne Asafo Awurade no asɛm nie. Sɛ Asafo Awurade seɛ nie, Babel afasuo a atrɛ tɛtrɛɛ no, Wɔbɛdwiridwiri ama aseɛ ada hɔ petee, na kuro ano apono a ɛkorɔn no, wɔde ogya bɛhye, na aman adwuma a wɔyɔeɛ no ayɛ hunu, na ogya ahye deɛ nkurɔfoɔ dodoɔ abrɛ ho no. Asɛm a odiyifoɔ Yeremia de hyɛɛ Maaseia ba Neria ba Seraia, ɛberɛ a ɔne Yudahene Sedekia kɔɔ Babel, afe a ɛtɔ so nan no mu. Nso na Seraia di apiafoɔ hene. Na Yeremia twerɛɛ mmusuo a ɛbɛba Babel soɔ no hyɛɛ nwoma biako mu, nsɛm a wɔatwerɛ no Babel ho yi nyinaa. Na Yeremia ka kyerɛɛ Seraia sɛ, Sɛ wuduru Babel a, hwɛ na kenkan nsɛm yi nyinaa, na ka sɛ, 'Awurade, wo na woakasa atia ha yi sɛ wubetutu a obiara rentena mu, efiri nnipa so kosi afieboa so. na mmom adane daa amamfo ara nko. Na sɛ wuwie nwoma yi kenkan a, wode ɔboɔ akyekyere ho na woato atwene Eufrate mu aka sɛ, 'Saa ara na Babel bɛmem a ɛrensɔre bio. Mmusua a mede mereba soɔ no nyinaa nti na wawie sa. Ɛha na Yeremia nsɛm no aso. Yeremia ti 52. Sedekia dii mfeɛ 21 na ɔbɛdii hene, na ɔdii hene mfeɛ 11 Yerusalem. Na ne na din de Hamutal a ɔyɛ Yeremia ba a ɔfiri Libna. Na ɔyɛɛ Awurade ani so bɔne sɛdeɛ Yehoiakim yɔeɛ no nyinaa. Na Awurade abufuo nti na ɛbaa saa, Yerusalem ne Yuda, de kɔsii sɛ ɔtoo wɔn firii n'anim guiɛ. Na Sedekia tee Babel hene anim atua. Na n'ahenni afe a ɛtɔ so nkron, bosome a ɛtɔ so du, da a ɛtɔ so du no, Babel hene Nebukadresar, ɔno ne ne dɔm nyinaa baa Yerusalem so bɛkyeree so nsraban, na wɔtotoo ho epie hyiae. Na kuro no dii ka mu kosii ɔhene Sedekia afe a ɛtɔ so 11 no mu, bosome a ɛtɔ so nan. Da a ɛtɔ so nkron no, ɛkɔm no mu yɛɛ den kuro no mu. Na aduane biara nni hɔ ma asase no so nkurɔfoɔ no. Ɛnna wɔtuu kuro no mu hyɛnee mu. Na mmarima akofoɔ no nyinaa dwane firii kuro no mu anadwo faa ɔponkɛseɛ mu, afasuo mmienu a ɛwɔ ɔhene turo ho no ntam kɔe. Nso na Kaldeafoɔ atwa kuro no ho ahyia, na wɔfaa mpaperɛ kwan so kɔe. Na Kaldeafoɔ dɔm tii ɔhene no, na wɔkɔtoo no Yeriko mpaperɛ mu, na ne dɔm nyinaa firi ne ho petee. Na wɔkyeree ɔhene no de no kɔmaa Babel hene wɔ Ribla a ɛwɔ Hamat asase soɔ, na ɔbuaa no atɛn. Na Babel hene kum Sedekia mmabarima n'anim, na ɔkunkum Yuda mmapɔmma nyinaa nso wɔ Ribla. Na ɔbɔɔ Sedekia ani, na ɔmaa woguu no kɔbere nkɔnsɔnkɔnsɔn mmienu. Na Babel hene de no kɔɔ Babel, na ɔde no hyɛɛ awɛmfoɔ dan mu kɔsii ne wuda. Na bosome a ɛtɔ so num, da a ɛtɔ so du a ɛne Babel hene Nebukadresar afe a ɛtɔ so dunkron no mu na Ankɔbeahene Nebusaradan a ogyina Babel hene anim no baa Yerusalem, na ɔbɛhyee Awurade fie ne ɔhene fie ne Yerusalem afie nyinaa. Afie akɛseɛ nyinaa, ɔde ogya hyee. Na Kaldeafoɔ dɔm a wɔne ankɔbeahene baeɛ no nyinaa burii Yerusalem afasuo no nyinaa hyiae. Na ɔman no mu ahiafoɔ no mu bi ne nkurɔfoɔ no nkaeɛ a wɔkaa kuro no mu ne awaefoɔ a wɔwae kɔɔ Babel hene nkyɛn no, nkurɔfoɔ yuu no mu nkaeɛ no, ankɔbeahene Nebusaradan tuu wɔn kɔɔe. Nanso ankɔbeahene Nebusaradan gyaa asase no so ahiafoɔ no bi sɛ wɔnyɛ bobeyɛfoɔ ne akuafoɔ. Na kɔbere adum a ɛwowɔ Awurade fie ne nsugyeɛ nnaka ne kɔbere po a ɛwɔ Awurade fie no, Kaldeafoɔ no bubuu mu, na wɔsoaa kɔbere no nyinaa kɔɔ Babel. Na nsenaa ne sesa adeɛ ne adumgya ne nkoraa ne nyowaa ne kɔbere nneɛma a wɔde yɔ ɔsom adwuma no nyinaa wɔfae. Na nyaawa ne nso kukuwa ne nkoraa ne nsenaa ne kanea nnua ne nyowaa ne nkuruwa no, deɛ ɛyɛ sika no sika, ne deɛ ɛyɛ dwetɛ no dwetɛ, ankɔbeahene no fa kɔe. Adum mmienu no, ɛpo biako no, kɔbere anantwie 12 a ɛwɔ aseɛ no, Nsugyeɛ nnaka a Ɔhene Salomo yɔ maa Awurade fie no, nneɛma yi nyinaa, kɔbere no, wɔantumi ankari. Adum no, biako korɔn yɛ basafa 18, na basafa 11 homa twa ho hyia, na emu pipiripie yɛ nsateaa anan, na ɔkwan da mu, na ɛso duntire nso yɛ kɔbere, na oduntire no korɔn yɛ basafa num, na ntentan ne atoaa aba wowɔ oduntire no ho hyia. Ne nyinaa yɛ kɔbere. Na odum a etia mmienu no ho wɔ ɛno ara bi ne atoaa aba. Na atoaa aba a ɛsensɛne mframa ano yɛ 96, na atoaa aba a ɛwowɔ ntentan no ho hyia no nyinaa yɛ 100. Na ankɔbeahene no faa ɔsɔfoɔ titire Seraia ne ɔsɔfoɔ a ɔdi soɔ Sefania ne apono ano ahwɛfoɔ baasa. Na kuro no mu nso ɔfaa opiani baako a wɔde no asi akofoɔ no soɔ, ne wɔn a wɔne ɔhene tu agyina no mu mmarima baason a wɔhunuu wɔn kuro no mu ne ɔsahene a ɔpɔn asase no so nkurɔfoɔ kɔ ɔsa no twerɛfoɔ, ne asase no so nkurɔfoɔ mu mmarima 60 a wɔhunuu wɔn kuro no mu no. Na ankɔbeahene Nebusaradan faa wɔn de wɔn kɔɔ Babelhene nkyɛn wɔ Ribla. Na Babel hene no bobɔɔ wɔn kunkum wɔn Ribla a ɛwɔ Hamat asase soɔ. Saa na wɔtuu Yuda firii n'asase so kɔeɛ. Yei ne ɔman a Nebukadresar tuu wɔn kɔeɛ no, afe a ɛtɔ so nson no mu no, Yudafoɔ 323. Nebukadresar afe a ɛtɔ so 18 no mu no, Yerusalem nnipa 832. Nebukadresar afe a ɛtɔ so 23 no mu no, Ankɔbeahene Nebusaradan tuu Yudafoɔ 745 kɔe. Nnipa no nyinaa yɛ 4,600. Na Yudahene Yehoiakin tukorɔ so afe a ɛtɔ so 37 mu, bosome a ɛtɔ so 12, da a ɛtɔ so 25 no, Babelhene Ewil-Merodak, afe a obedii mu hene no, Ɔmaa Yuda hene Yehoiakin tiri so, na oyii no firii nneduafoɔ dan mu, na ɔne no kasaa kasa pa. Na ɔmaa n'adwa kyɛnee ahemfo a wɔne no wɔ Babel no adwa, na ɔmaa no yii ne duamda ntadeɛ no, na odidii wɔ n'anim daa daa ne nkwa nna nyinaa. Na deɛ wɔde ato hɔ sɛ wɔmma no daa no, na ɛfiri ɔhene nkyɛn na wɔde ma no, ɛda biara ne ne deɛ, ne nkwa nna nyinaa, de kɔsii ne wuda.